Yesaya Twi Akan. Amos ba Yesaya ani suade a ohunu no Yuda ne Yerusalem ho. Yuda ahemfo Uzia ne Yotam ne Ahas ne Hesekia nanomu. Osoro muntie na asase ye aso na Awurade rekasa. Mayane mema ama wanyini na mama won so na won die wabo me soko na ntwe nim ni wura na efumu nim ni wura dididaka na Israel die wonim me man ni ntiase. Au omane bonyefo omana won asodie yeduru amumoyofo asefo mma wapro waja Awurade wabu Israel kronkroni no animtia wasane won achi adentina wo momoara semorekoso asane achire yi etimunu nyina yare na akomamunu nyina hojo efinan asikosi atifi amudie biara ni ho epirakro ne nsoasoaye ne akuru mu no womian na onkyekere na onfa anwonwo joy masase adampan munkro wode ogya ahye mumfuo ananafo redim na asese de ananafo abutuno na Sion baba akase bobetrum sese se efretrum homebia se kura watuya se asafo Awurade enya yen nkaye kakra bia ankaya yese Sodom na yadane se Gomora. Muntie Awurade asem Sodom atitire monya asoma yen Nyankopon mra Gomora man mafode dodo ye medien Awurade na ose adwenini hye afode ne nyemwa srade afonome na anantwie ni nwama ne mpapon moja ensomani semoreba abepue manimu a hwan na ose orehwehwe se mubetietia mabenwa so monkoso mfa ayede hunumma aduhwam ye me achiwade osane foforo ne homeda ne edwa mobono mintumi nhwe amumuyo ne nhyiam kronkron masra ne foforo ne mo afahye no mekra achi eyeme ohaw emukura aprume na semotre mo nsem a meyi manima huntamo nso semo mampai bodoso a medie merintie moja ayemo nsamama munware munwura mo ho munyi mo ne yewe mu bone mfiri mani so munyae boneye munsua papaye monhwe atentenene montenetene omimfo munima awisia na momprenye okunafo momra mayenie Awurade na ose se mo bone ti se damramo a ebeho ase sukyerema se ebre se enkrawo a ebeyesi wudwan nyini se mo pena mutie a bubedi asase no so nipa na se mampene na motie atua a afuna bese mu na Awurade ano na aka aden na kru no kwafo adane odwamanfo yi anka atemuo ayenoma tenene nso timu na afei de awudifo nko wodwete adane fi wonsapa wode nsuo aframu womanso hwefo ye manso twefo ne awifo namfo won nyina pe adamude na wodi akatuya achi woni manwisia na akunafo asem enu wonanim enti Awurade asafo Awurade Israel tumfo no asem nie ao meyi mabufuhye makire mahuhihiafo na meto me were matamfo so na medane me nsa abawo so na mede do menane wo mayi wo mufi na mayi wo sumpi mfrafraye nyina akọ na medane watemufo mama wo se kane no ne wafutufo se mfitiase no eno ansa na obefre wo tenene man no kurekuru wode atemu obegye Sion na wode tenene agene ma wosane ba na obedware mratofo ne nebonyefo preko na wona a wagya Awurade no behye na mani bewu nupona mani gye ho no ho na mafere ntura muyiye no ho na mobeda ne se dupona na hahan apo na mayese tura nsuo nimu na ohodenfo beyese asawa futuro na nadwuma ayese ogya intruturuye na ne mienu nyina ahye a obiara biara renum. Yesaya Twi Asemu a Amos ba Yesaya hunu no Yuda ne Yerusalem hunie na nna edi akyire no mu no
Awurade fie bepɔ no betim hɔ ataa mepɔ atifi, na wama so asene nkoko nyinaa, na amanaman nyinaa asene yu aba ho, na aman pii bɛkɔ akɔka sɛ, Mommra ma yɛnkɔ Awurade bepɔ so, nkɔ Yakob Nyankopɔn fie, na ɔnkyerɛ yɛn n'akwan, na yɛnante n'atempɔn so. Na Sion na mmara befiri, na Awurade asɛm afiri Yerusalem, na obebu amanaman no ntɛm atɛn, na ɔbɛka aman bebree anim, na wɔde wɔn krantɛ abobɔ nsɔ, ne wɔn pea ayɔ aderɛ. Ɔman bi remma afena so ntia ɔman bi, na wɔrensua akodie bio. Yakob fie, mommra ma yɛnkɔ, na yɛnkɔ nante Awurade han mu. Na wagya wo man, Yakob fie, ɛfiri sɛ apueɛ ntafoɔyifoɔ ayɛ wɔn amaama, ɛne nkɔmhyɛfoɔ sɛ Filistifoɔ, na wɔne ananafoɔ mma di nsawosoɔ. Dwetɛ ne sika ayɛ wɔn asase so ma, na wɔn akoradeɛ nni ano. Apɔnkɔ ahyɛ wɔn asase so ma, na wɔn teaseɛ nam nni ano. Abosonhuhuo nso ahyɛ wɔn asase so ma, wɔn nsa no adwuma na wɔsom. Ade a wɔn nsa tea ayɔ, enti wɔbrɛ nipa ase, na wɔde mmarima hwe fam, mfa mfiri wɔn. Awurade huhu ne ne kɛseyɛ animuonyam nti hyɛ ne ɔbotan mu, na fa wo ho kora mfuturo mu. Nipa ahantan ani bɛbrɛ ase, na mmarima ahomasoɔ ahwe fam, na wama Awurade nko so ɛda no. Na asafo Awurade da bi wɔ hɔ a, ɛbɛba deɛ ɛkorɔn, na ɛyɛ soronsoron nyinaa ne deɛ wama soɔ nyinaa so, na abrɛ ase. Na ɛbɛba Lebanon ntweneduro a ɛwareɛ na ɛkorɔn nyinaa ne Basan nupɔn nyinaa so, ne mmepɔ atentene nyinaa ne nkoko a wama soɔ nyinaa so, ne abantenten a ɛkorɔn nyinaa ne afasu a ɛyɛ den nyinaa so, ne Tarsis ahyɛn nyinaa ne ahwɛdeɛ a ɛyɛ fɛ nyinaa so. Na wɔbɛbrɛ onipa ahantan ase, na mmarima ahokyerɛ aba fam, na wama Awurade nko so ɛda no. Na abosonhuhuo no betu ayera koraa, na wɔbɛhyɛ ne abotan ntokuro ne fam amena mu, afiri Awurade huhu anim ne ne kɛseyɛ animuonyam no ho. Da a ɔbɛsɔre abɛwo so asase no, ɛda no onipa bɛto ne dwetɛ abosonhuhuo ne ne sika abosonhuhuo a wɔyɔ maa no a ɔresom no atwene ama nkusie ne mpan, na wahyɛ ne abotan ntokuro ne aboɔ mpaapaayi mu, afiri Awurade huhu anim ne ne kɛseyɛ animuonyam no ho. Da a ɔbɛsɔre abɛwo so asase no, montwe mo ho mfiri onipa a ahome wɔ ne hwene mu no ho, na wobu no deɛ no koraa. Yesaia timiɛnsa. Na hwɛ, Awurade, asafo Awurade betutu dua a wɔde wa ne akyidua nyinaa afiri Yerusalem ne Yuda, aduane dua nyinaa ne nsuo dua nyinaa, dɔmmarima ne ɔkofoni, ɔtemmufoɔ ne odiyifoɔ, nkɔmhyɛfoɔ ne ɔpanin, aduonum so asafohene ne onimuonyamfoɔ ne dwasemni, ne adwumfoɔ mu nyansafoɔ ne deɛ onim ntafoayie. Na mede mmerantewaa mayɛ wɔn asafohene, na motafoɔ adi wɔn so, na nkurɔfoɔ no bɛha wɔn ho. Oyi ne oyi, onipa ne ne yɔnko, aberantewaa bɛkyerɛ ne ho ɔteteni so, na apapahwekwaa nso onimuonyamfoɔ so. Sɛ obi sɔ ne nua a ɔwɔ n'agya fie mu sɛ, wowɔ atadeɛ, bɛyɛ yɛn mpani, na dwiriɛ yi mmra wɔn nsa ase a, ɔbɛma ne so da no sɛ, merenyɛ ekukyikyifoɔ, na me fie nso aduane ni hɔ na atadeɛ ni hɔ. Munnsi me ɔman panyin. Na Yerusalem adwiri, na Yuda ahwe ase, ɛfiri sɛ wɔn tɛkyerɛma ne wɔn nneyɔeɛ ne Awurade di asie, sɛ wɔbɛte n'animuonyam anim atua. Wɔn anim su di wɔn adanseɛ, na wɔka wɔn bɔne sɛ Sodomfoɔ, wɔnsi so. Wɔn kra nnue, na wɔde bɔne yɛ wɔn ho. Monka no ɔteneneeni ho sɛ ebesi no yie, na wobedi wɔn nneyɔeɛ so aba. Ao, ɔbɔnefoɔ nnue, na ebewie no musuo, na ne nneyɔeɛ so adeɛ na wɔde bɛma no. Me man deɛ, mmɔfra na ɛhyɛ no soɔ, na mmaa di ne so. Me man, wakwankyerɛfoɔ yɛ naadaafoɔ, na wɔsɛe wakwantempɔn no. Awurade asɔre redi asɛm, na wabegyina hɔ rebu aman atɛn. Awurade reba abebu ne man mpanimfoɔ ne n'asafohene atɛn. Ɛfiri sɛ, mo na moadi bobeturo no,
Mobroni asade wo mo afie. Muhunu die na mopɛkyɛ me man na modwere mobrofo anim. Awurade asafo Awurade asɛmnie. Na Awurade aka sɛ, Esiane sɛ Sion mama yɛ ahantan, na wɔtoto abamkɔn deda wɔn ani akyi nante, wɔde anammɔn tietia ne nam ma wɔn nan ase nkaa gyigye nti. Awurade bɛma tirimkuro agu Sion mama mpampam, na Awurade bɛyi wɔn adagya so. Ɛda no, Awurade bɛyi afɛɛfɛdeɛ no, nan ase nkaa ne ntomaban ne asranefa, asomunwuniɛ ne nkapo ne animkata ntentan, abotire ne nan ntam ntweaban ne abɔsoɔ ne ohwam ntoa ne mansere, mpɛtea ne hwenenwiniɛ, ntadeɛ nsakyera ho ne ntadeɛ yuu ne ngusoɔ ne nkotokuo, nhwehwɛ ne nwurapa ne motire ne nkataanimu. Na ohwam anan mu na kankan besie, na ntampehoma asi abɔsoɔ anan mu, na atipa asi mɛsa anan mu, na ayituma asi atadeɛ anan mu, na nhyehyɛe twa asi ahoɔfɛ anan mu. Wo nipa bɛtotɔ nkrantɛ ano, ne wo nnɔmmarima ɔsa mu, na n'aboboɔ bedi abooboo na atwaadwo, na ɔbɛda mpan na watena fam. Yesaia 9. Na mmaa baason bɛsosɔ ɔbarima koro mu da no aka sɛ, Yebedi yɛn ara yɛn aduane, na yɛahyɛ yɛn ara yɛn ataadeɛ. Ma wɔmfa wo din nto yɛn so, na yi yɛn aniwuo firi yɛn so. Ɛda no na Awurade ban no bɛyɛ fɛɛfɛ nyamnyam, na asase so aba bɛyɛ ahoahoadeɛ ne ahyehyɛdeɛ ama Israel nkae a wanya nkwa no. Na deɛ wagya no Sion ne deɛ waka Yerusalem no, wɔbɛfrɛ no kronkron. Wɔn a wɔatwerɛ wɔn din afra ateasefoɔ mu, Yerusalem nyinaa. Da a Awurade de atemmuo honhom ne ɛhyeɛ honhom bɛhohoro Sion mama ho fi, na wayi Yerusalem mogya so afiri mu no. Na Awurade bɛyɛ mununkum ne wisie awia, ne ogyaframa hyerɛn anadwo. Akata Sion bepɔ so tenabea nyinaa ne nkurɔfo a wɔahyia hɔ so. Na akatamanso akata animuonyam no nyinaa so. Na ɛbɛyɛ ntomadan a aseɛ wɔ nwunu awia, ahuhuro mu, ɛne dwanekɔbea ne huntabea, aprannaa ne nsuturo mu. Yesaia 10. Ma mento me dɔfo ho dwom, me dɔfo dwom a ɛfa ne bo beturo ho. Me dɔfo wɔ bobeturo bi, asase bereɛ kukuo bi so, na ofuntum mu tutuu mu aboɔ, na ɔtetɛɛ mu bobipa, na ɔtoo abantentene sii mu, na otuu mu nsakyiyamena nso, na ɔtwɛne sɛ ɛbɛso bobe aba, ɛna ɛsoo abuntwerɛ. Na afei, Yerusalem ne Yuda mmarima, mumu me ne me bobeturo ntam atɛn. Ɛdeɛn na anka ɛsɛ sɛ meyɔ me bobeturo bio a menyɔɔɛ? Ɛdeɛn nti na metwɛnee sɛ ɛbɛso bobe aba na aso abuntwerɛ yi? Na afei merema mo ahu deɛ merebɛyɔ me bobeturo no. Meyi ɛho ban, na mmoa adi. Mebubu ne fasuo, na watiatia so. Mɛma no atɔ mpan, wɔrentwitwa ho, na wɔrennomu. Na ɛfonkasɛɛ ne nɛnkyɛmsen aranko, na mɛhyɛ osuo sɛ ɛntɔngu so. Na asafo Awurade bobeturo ne Israel fie, na Yuda mmarima ne n'afuo a n'ani gye ho. Na ɔhwehwɛɛ atemmuo, na hwɛ, nhyɛsoa, ɔhwehwɛɛ tenenee, na hwɛ, nteɛmua. Wonnue, wɔn a wɔde ɛdan toa ɛdan soɔ, wɔn a wɔde afuo ka afuo ho kosi sɛ ɛkwan biara ni hɔ bio. Na monko motena asase no soɔ. Asafo Awurade aka agu maso mu sɛ, Ampa ara, adan pii bɛdane amanfo, adan a ɛsoso na ɛyɛ renya obi ntena mu. Na bobeturo a anka nantwie mpamho yɔ emu adwuma no, bɛma bobisɛ twahine biako pɛ, na ɔpɔɔdɔ biako a wadua bɛma susukuduo biako pɛ. Wonnue, wɔn a ɔsɔre anɔpatutu di nsakyire, wɔn a osiri pɛma nsa bo wɔn, na sankutene ne bɛnta ne mpintin ne tɛntɛbɛn ne nsa wɔ wɔn apontoɔ aseɛ, na Awurade ne yɔɛ deɛ wɔnhwɛ, na ne nsa no adwuma nso wɔnhunu.
enti wɔrebetumi man akɔ nimdeɛ a woni enti, na ɛkɔm bekum n'animuonyamfoɔ, na sukɔm ade ne nipa dodoɔ, enti asamando atrɛ n'akɔnnɔ mu, na aha n'anumu bayaa, na kuro no animuonyamfoɔ ne nipa dodoɔ ne nipadɔm ne wɔn a wɔn ani ka mu no asane akɔ hɔ. Na wabrɛ nipa ase, na wɔde mmarima ahwe fam, na wabrɛ ahantamfoɔ aniwa ase. Na asafo Awurade bɛma ne ho so atemmuo mu, na Onyankopɔn kronkron ate ne ho tenenee mu. Na nnwammaa bedidi sɛ wɔn adidibea, na ananafoɔ adidi taamudifoɔ amanfo so. Wonnue, wɔn a wɔde ahuhusɛm homa twe amumuyɔ, na wɔde teaseɛnam ntampe homa twe bɔne. Wɔn a wɔka sɛ, ma no nya ne hare, enyo na adwuma ntɛm na yenhunu. Na ma Israel kronkronni no agyina mmɛn na ɛmmra ma yenhunu. Wonnue, wɔn a wɔfrɛ bɔne sɛ papa, ne papa sɛ bɔne. Wɔn a wɔde sum yɛ han, na wɔde han yɛ sum. Wɔde nwononwono yɛ frɛmfrɛm, na wɔde frɛmfrɛm yɛ nwononwono. Wonnue, wɔn a wɔyɛ wɔn ara ani so anyansafoɔ, na wɔyɛ wɔn ani so nhunumufoɔ no. Wonnue, nsanom mu mmarima ne nsafra mu ahoɔdenfoɔ, wɔn a wobu ɔbɔnefoɔ bem gye adanmudeɛ, na wɔmfa deɛ odi bem no bem mma no. Enti, sɛdeɛ ogyaframa di nkyɛnkyɛma na ogya framfram hye wura adwaneɛ no, saa ara nso na wɔn nhini bɛporɔ, na wɔn hwiren betu akɔ sɛ tutuo, ɛfiri sɛ wapa asafo Awurade mmara, na wabu Israel kronkronni no asɛm animtia. Yei nti, Awurade bo afu ne man, na ɔtene ne nsa tia wɔn, na ɔbobɔ wɔn, na ɛma mepɔ ho him, na wɔn afunu yɛ sɛ mmorɔno so wura dodoɔ. Yei nyinaa mu no, n'abufuo no nyae, na ne nsa mu atene ara. Na obesi frankaa ama amanaman a ɛwɔ akyirikyiri, na wabɔ hwɛmma afrɛ ɔman bi afiri asase ano. Na hwɛ, wɔreba ɛhrɛ so ntɛm. Deɛ ɔbrɛ ne deɛ osunti nnimu. Wɔrentɔ nko, na wɔn ani renkum. Wɔn asene mu abɔsɔ rensane, na wɔn mpaboa homa rente. Wɔn agyana no yɛ hwerɛmhwerɛm, na wɔn tadua nyinaa kuntunu. Wɔn apɔnkɔ te sɛ twerɛboɔ, na wɔn teaseɛ nam nan te sɛ kyinhyia mframa. Wɔn mu bomu te sɛ gyatadeɛ, na wɔbobom sɛ agyataburuwa. Wɔpɔ so kyere wɔn hanam de kɔ a ɔgyefo biara ni hɔ. Na wɔbɛworo atia wɔn da no sɛdeɛ ɛpo worɔ. Na wɔhwɛ asase a, na hwɛ, ahohiahia ne sum nie, na han reduru wɔn so sum. Yesaia 9. Afe a ɔhene Usia wuiɛ no, mihunu Awurade sɛ ɔte adwa a ɛkorɔ no a wama soɔsoɔ. Na n'ataadeɛ mu ano ayɛ asɔrefie ma. Serafim gyinagyina ne so, wɔwɔ ntaban 6. Wɔde mmienu katakata wɔn anim, na wɔde mmienu katakata wɔn nan ho, na wɔde mmienu nso tu. Na oyi team kyerɛ oyi sɛ, Kronkron, kronkron, kronkron ne asafo Awurade, n'animuonyam ahyɛ asase nyinaa ma. Na apono ase wosoe, deɛ na ɔrekasa no ne nti, na wisie yɛ ɛdan no ma. Ɛna mekaa sɛ, menue na mayera, na meyɛ onipa ama no ho nteɛ, na mete ɔman a wɔn ano ho nteɛ mu, ɛfiri sɛ, ɔhene asafo Awurade na m'ani ahunu yi. Ɛna serafim no mu baako tu baa me nkyɛn, na okura nsrama a ɔde daban kɔfaa no afɔrebɔkyia no soɔ, na ɔde kama no kaa sɛ, Hwɛ, yei aka w'ano, na wayi w'amumuyɔ kɔ, na wakata wo bɔne so. Na mete Awurade ne sɛ ɔse, Hwan na mensoma no, na hwan na wɔbɛkɔ ama yɛn? Na me se, mini, soma me, na ɔse, Kɔ na kɔka kyerɛ wo man yi sɛ, tie ara na monteɛ, na monte aseɛ, na hu ara na monhunu, na monhunu mu. Ma wo man yi akoma mpirim, na wɔn asom nyɛ duru, na ka wɔn ani femfam so, na wɔamfa wɔn ani anhunu, na wɔamfa wɔn aso ante, na wɔn akoma anhunu mu, na wɔansakora, na wɔansa wɔn yadeɛ. Na me se, O Awurade, enkosi da bɛn, na ɔse, Enkosi sɛ nkuro bɛdane akurɔfo a obi nti mu, na afie atɔ mpan a onipa ni mu, na asase no asɛe ayɛ fon koraa.
na Awurade aka nipa akɔ akyirikyiri, na amanfo adɔɔso wɔ asase no so. Na sɛ ɛka abupan du mu biako wɔ mu mpo a, wɔbɛsane ahye wɔn, sɛ dupɔn ne odum a wato ahwe fam, na esini si hɔ, na asefoɔ kronkron ne ne dunsini no. Yesaia 9. Na ɛbaa sɛ Usia ba Yotam ba Ahas a ɔyɛ Yuda hene brɛ so no, Siria hene Resin ne Israel hene Peka a ɔyɛ Remalia ba baa Yerusalem, sɛ wɔne no rebɛko, na wɔantumi no, na wɔbɛka kyerɛɛ David fie sɛ, Siria bɛbɔ Efraim so. ɛna n'akoma ne ne man akoma wosoeɛ, sɛdeɛ kwaeɛ mu nnua wosoɔ mframa anim. Na Awurade ka kyerɛɛ Yesaia sɛ, Firi kɔhyia Ahas, wo ne wo ba Seria so, atifi tadeɛ suka no ano a, ɛkyerɛ ntomasifo afuotin pɔn soɔ no. Na ka kyerɛ no sɛ, hwɛ yie na yɛ komm, nsuro na ma wakoma ntu, nyɛ ntia mmienu a ɛfiri wisie yi nti. Resin ne Siria ne Remalia ba n'abufuhyia no nti. Esiane sɛ Siria ne Efraim ne Remalia ba n'apam wotiri so apammɔ ne sɛ, momma yɛnkɔ Yuda so na yɛnkɔ ha no, na yɛmubu mu mfa, na yɛnsi Tabel ba no hene wɔ mu nti. Sɛ na Awurade seɛ, ɛrennyina na ɛremma, na Siria tiri ne Damasko, na Damasko tiri ne Resin, na ɛha mfirinhyia 65 no, wobebu Efraim na anyɛ ɔman bio. Efraim tiri ne Samaria, na Samaria tiri ne Remalia ba no. Sɛ morennyini a, morennyina. Na Awurade toaa so ka kyerɛɛ Ahas sɛ, bisa Awurade wo Nyankopɔn hɔ sɛnkyerɛnneɛ fa, esiane kɔ asam adoo, ɛkorɔn kɔ soro. Na Ahas se, Meremmisa, na merensɔ Awurade menhwɛ. ɛna ɔse, David fie, muntie. Ha mo ha nipa yi, ɛnɔɔso maa mo, sɛ mobɛha me Nyankopɔn nso. Enti Awurade no ara bɛma mo nsɛnkyerɛnneɛ. Hwɛ, ababaa no benyinsɛn awɔ ɔbabanin, na wato ne din Immanuel, aseɛ ne Onyankopɔn ne yɛ no wɔ hɔ. Nufusuo ani sradeɛ ne ɛwɔ na obedie, bere a ohunu bɔne kyire ne papa fa no. Na abarimaa no nya nhunu bɔne kyire ne papa fa no, obegya asase a wosuro n'ahemfo baanu anim no. Awurade de nna bi bɛba wo ne wo man ne wagya fie so, nna a ɛmaa da firi bere a Efraim te firi Yuda ho no, ɛne Asiria hene. Na ɛda no, Awurade bɛbɔ hwɛma afrɛ nwansena a ɔwɔ Misraim asuasu awieɛ no, ne wɔwɔ a ɔwɔ Asiria asase soɔ no. Na wɔn nyinaa aba abesisi monhwɛ a esiane kronkron ne abotan mpaapae mu, ne nkasɛɛ nyinaa so, ne ɛsere nyinaa so. Ɛda no ara na Awurade yi wan a wabɔ no paa asuogya hɔnom a, ɛne Asiria hene no beyi etire ne nan ho nwi, na ayi bɔdwesɛ nso. Na ɛda no, obi bɛyɛ ne nantwiburuwa ne nnwan mmienu bi, na nufusuo a obenya no dodoɔ nti, obedi nufusuo ani sradeɛ. Na nufusuo ani sradeɛ ne ɛwɔ ara na wɔn a wɔbɛka asase no so nyinaa bedie. Na ɛda no, baabiara a bobe apem a edi nnwetɛbena apem kane wɔ no, bɛda ne nkasɛɛ ne nnɛnkyɛmsen ara nko. Agya ne tadua na ɔde bɛba hɔ, ɛfiri sɛ asase no nyinaa ayɛ nkasɛɛ ne nnɛnkyɛmsen ara nko. Na mmepɔ a anka wɔde asɔ dɔsoɔ nyinaa no, nnwerɛ ne nkasɛɛ huhu nti wɔrenkɔ hɔ bio, na wobegyaa anantwie akɔ so, na nnwan atiatia so. Yesaia 10. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, fa twerɛ pono kɛseɛ, na fa ɔdesani kra mmɛn twerɛ so sɛ, ntɛm so asadeɛ, ɛherɛ so fom, na mɛma adansefoɔ anokwafoɔ, ɔsɔfoɔ Uria, ne Yeberekia ba Sakaria adimi adanseɛ. Na mekɔ odiyifoɔ baa no ho, na onyinsɛnee, na ɔwɔ ɔbabanin. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, frɛ ne din sɛ, ntɛm so asadeɛ, ɛherɛ so fom, na abarimaa no nya nhunu agya anaa ɛna frɛ no. Ɔbɛsoa Damasko ahoɔden ne Samaria asadeɛ adi Asiria hene anim akɔ.
Na Awurade toaa so ka kyerɛɛ me bio sɛ, Esiane sɛ ɔman yi bu Silo a nsuo a ɛsene brɛɛ animtia na wɔn ho sane wɔn Reksin ne Remalia ba no ho nti, hwɛ, Awurade de asubɔnten no mu nsuo a ano yɛ den na ɛdɔɔso no reba wɔn so. Asiria hene ne n'animuonyam nyinaa, na ɛbɛba abɛforo ne suka nyinaa, na ayiri akata ne nsunoa nyinaa, na ɛbɛsene afa Yuda mu ayiri akoduru kɔn mu, na ne ntaban mu hann aduru w'asase tere so. O Emmanuel, aman, munye hoo, na munyere ara, asase a ɛwɔ akyirikyiri sofoɔ nyinaa, munye aso, mumia na munyere, mumia na munyere, muntu agyina na ɛbɛyɛ ɔkwa, monka asɛm na ɛrenyina, na Onyankopɔn ne yɛn wɔ hɔ. Na sɛɛ na Awurade de nsa denden ka kyerɛɛ me, na ɔde teaa me sɛ menante ɔman yi kwan so sɛ, Momfrɛ adeɛ a ɔman no frɛ no etirisopam no nyinaa sɛ etirisopam, na wɔn nsuro nso monsuro, na mo akoma ntu, Asafo Awurade no, ɔno na monyɛ no kronkron, na ɔno na ɔnyɛ mo suro ne mo akomakyio, na ɔbɛyɛ kronkronbea. Enso ɔbɛyɛ suntibuo ne watiri botan ama Israel fie mmienu no nyinaa, na wɔayɛ kantankora ne fidie ama wɔn a wɔte Yerusalem no, na wɔn mu bebree bɛwatiri, na wɔahwehwe ase, na wɔbubu, na wɔatotɔ mfidie mu, na wɔayiyi wɔn. Kyekyere adanseɛ no, sɔ nkyerɛkyerɛ no ano m'asuafoɔ mu. Na metwɛn Awurade a oyi n'ani hunta Yakob fie no, na m'ani da ne so. Hwɛ, me ne me mma a Awurade ama me sɛ yɛnyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ wɔ Israel mu mfiri Asafo Awurade a ɔte Sion bepɔ soɔ no. Na sɛ wɔka kyerɛ mo sɛ, mummisa asamanfrɛfoɔ ne adunsifoɔ a wɔde nnomaa su ne asutuo kasa no a, ɛnyɛ ɔman no Nyankopɔn na ɛsɛ sɛ wobisa no hɔ adeɛ. Awufoɔ hɔ na wommisa adeɛ ma ateasefoɔ. Wonni mmara ne adanseɛ no akyi. Sɛ wanka no sɛdeɛ asɛm yi te a, ɛneɛ adeɛ renkye wɔn. Na wɔbɛfa asase no mu akɔ, na aden wɔn, na ɛkɔm ade wɔn. Na ɛberɛ a ɛkɔm rede wɔn no, wɔn ho bɛyera wɔn, na wadome wɔn hene ne wɔn Nyankopɔn, na wadanedane wɔn ani akyerɛ soro, na wahwɛ fam nso. Nanso hwɛ, ahohiahia ne sumnie, ahodwan kusuuyɛ, na wasum wɔn agu sum kabii mu. Yesaia 10:9. Nanso kusuuyɛ no rentena deɛ ahodwan no wɔ no. Aka ne brɛ no, wɔamu Sebulon asase ne Naftali asase no. Nanso akyire yi no, ɔbɛhyɛ no animonyam, ɛpokwan, Yordan agya, amanaman Galilea no. Ɔman a ɔnam sum mu hunu hann kɛseɛ, wɔn a ɔte sum kabii asase soɔ no, hann ahyerɛ wɔn so. Woma ɔman no dɔ, woma n'anigyeɛ so, wɔn anigye w'anim sɛ twaberɛ mu anigyeɛ, sɛdeɛ odi asadeɛ kyɛ mu ahurusie. Na wɔn adeso adua ne wɔn akyiri abaa ne wɔn kafoɔ poma no, wabubu mu sɛ Midian da no, na ɔko kitikitiyɛ mu amiafoɔ amiadeɛ nyinaa ne ntoma a wɔde afɔrefɔre mogya no. Ɔbɛhye no sɛ ade a wɔde so gya, na wawo akɔkoaa ama yɛn, wama yɛn ɔbabanin, na n'ahenni bɛda ne mmatiri so. Na wafrɛ ne din sɛ Nwanwa, Ofutufoɔ, Onyankopɔn Tumfoɔ, Daa Agya, Asomdwoe Hene, na n'ahenni mu bɛtrɛ, na asomdwoe a ɛni awieeɛ aba, Dawid ahengua so ne n'ahenni so, na ɔde atemmuo ne tenenee awowa no atim no firi sɛsɛɛ de akosi daa. Asafo Awurade mmɔdemmɔ na ɛbɛyɛ yei. Awurade de asɛm bi akra Yakob, na aduru Israel so, sɛ ɔmanmu no nyinaa nhunu. Efraim ne Samariafoɔ a wɔde ahanta ne ahomasoɔ kase. Ntayaa agu fam, na yɛde abo a watwa bɛto. Wabubu akyee, na yɛde ntweneduro besi anan mu. Na Awurade bɛma Resin ahohiahiafoɔ so atia no, na wahanyan n'atamfo. Siriafoɔ wɔ animu, na Filistifoɔ wɔ akyire, na wɔbɛtrɛ wɔn anum amene Israel. Yɛn nyinaa mu no, n'abufuo nyae, na ne nsa atene ara. Na ɔman no nsa ne mmaa deɛ ɔhwɛɛ wɔn no nkyɛn.
na asafo Awurade akyiri kwan so wɔnhwehwɛe. Enti Awurade betwa Israel mu etire ne dua, papa ne nkyɛnkyɛma dakoro, ɔpani ne nimonyamfoɔ ne etire, na odiyifoɔ ɛtorɔkyerɛfoɔ ne dua, na ɔman yi akwankyerɛfoɔ ma wɔfom, na wɔn a wɔkyerɛ wɔn kwan no, wɔamene wɔn. Enti Awurade rennya wɔn mmeranteɛ ho anigyeɛ, na ne yam renhyehye no wɔn nwisiaa ne wɔn akunafoɔ ho. Na wɔn nyinaa yɛ nkɔnkɔnsafoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ, na ano nyinaa ka agyegyenkyisɛm. Yɛn nyinaa mu no, n'abufuw nyae, na ne nsa atene ara. Na abɔnefosɛm dɛre sɛ ogya, ɛhye nnɛnkyɛmse ne nkasɛɛ. Na ɛsɔ kwaeɛ mu adɔtɔ mu ma no firi wusie kumɔɔforo kɔ soro. Asafo Awurade abufuhye nti na asase no ahye tum, na ɔman no ayɛ sɛ ade a wɔde so gya. Obi nkura ne nua, na wohwim di nifa so, nanso ɛkɔm de wɔn, na wodidi benkum so, nanso wɔmmen. Wɔwewe wɔn ara wɔn nsa ho nam. Manase we Efraim, na Efraim we Manase, na wɔn baanu nyinaa sɔre tia Yuda. Yɛn nyinaa mu no, n'abufuw nyae, na ne nsa atene ara. Yesaia Tidu. Wonue, wɔn a wɔhyehyɛ ahyɛdeɛ huhuo ne atwerɛfoɔ a wɔtwerɛ musuo, sɛ wɔbɛdane ahiafoɔ afiri atɛntenene ho, na wɔakyea me man mu mmɔborɔfoɔ atemmuo, na akunafoɔ adane wɔn asadeɛ, na wɔafom nwisiaa afa. Na mobɛyɛ dɛn asotwe da no ne ɔsɛe a efiri akyirikyiri reba no mu? Hwan nkyɛn na mubedwane akɔgye mmoa? Na ɛhe na mubegya mo animuonyam no? Ɛnka ahwee sɛ wɔbɛbrɛ wɔn ho ase afra neduafoɔ mu, na ɔne atɔfoɔ atotɔ afra. Yɛn nyinaa mu no, n'abufuw nyae, na ne nsa atene ara. Due, Asiria, m'abufuw aba a wo nsɛm poma yɛ m'abufuhyeɛ. Ɔman nkɔnkɔnsafoɔ mu na mɛsoma no akoro. Na m'abufuw man no so na mɛhyɛ no sɛ ɔnkɔ nkɔfa asadeɛ na ɔnkɔfom mfa, na ontiatia wɔn so sɛ mmorɔno so dɔteɛ. Nso ɔno deɛ, ɛnyɛ saa na ɔdwene, na n'akoma nsusu no sa. Na ɛwɔ n'akoma mu sɛ ɔbɛsɛe na watutu amanaman pii, ɛfiri sɛ ɔka sɛ, Masafohene nyɛ ahemfo nko ara. Kano nte sɛ Kakimis, na Hamat nte sɛ Apad, na Samaria nte sɛ Damasko. Sɛdeɛ me nsa kaa ahenni a wɔn abusum huhuo no ahoni sene Yerusalem ne Samaria deɛ no, ɛnyɛ sɛdeɛ meyɛɛ Samaria ne ɛhɔ abusum huhuo no na mɛyɛ Yerusalem ne ɛhɔ ahoni no nso. Na sɛ Awurade nya yɔ n'ade a ɔbɛyɔ, Sion bepɔ so ne Yerusalem wie a, mɛba ma betua Asiria hene akoma prim ne n'ani a atra ne ntɔn no so ka, ɛfiri sɛ ɔse, me nsɛm ahoɔden ne me nyansa na mede mayɔ, ɛfiri sɛ mewɔ nhunumu, na matwe aman no ahyeɛ, na mafom wɔn akoradeɛ, na masunsum wɔn a wɔtete adwa soɔ agu sɛ ɔbrane, na me nsa aka aman no ahonyadeɛ sɛ pirebuo, na sɛdeɛ wɔtase nkosua a wɔagya no, sɛdeɛ me nso mɛtase asase nyinaa ne no. Na obiara ni hɔ a ɔkeka ntaban anaasɛ ɔtrɛ n'anumu anaasɛ osuu tweetwee. Akuma hoahoa ne ho wɔ deɛ ɔde no twa adeɛ no so, anaasɛ ɛwan ma ne ho so wɔ deɛ ɔtwe no no so. Sɛ dabere dua tumi him deɛ ɔma soɔ no, anaasɛ poma tumi ma deɛ ɔnyɛ dua no so. Enti Awurade, Asafo Awurade no bɛma ɛfɔn aba n'abrane mu, na wasɔ n'animonyam ase gya sɛ ogya a ɛdɛreɛ. Na Israel ha no bɛdane ogya, na ne kronkronni no adane gyaframa. Na wadare ahye ne nwerɛ ne ne nkasɛɛ dakoro, na ne kwaeɛ ne ne mfuo animonyam no, obɛfiri ɔkra so akosi honam so asɛe no. Na ayɛ sɛ ɔyarefo a yadeɛ rewie no kum, na ne kwaeɛ mu nnua nkaeɛ no beso a abɔfra mpo betumi atwerɛ ne dodoɔ. Na da no, Israel nkaeɛ ne Yakob fie adwanefoɔ no rentwere deɛ ɔhwee wɔn no bio. Na wɔbɛtwere Awurade, Israel kronkronni no, nokorɛ mu. Nkaeɛ no bɛsan aba, Yakob nkaeɛ bɛba Onyankopɔn tumfoɔ no nkyɛn. Na sɛ wo man Israel dodoɔ te sɛ mpoano anwea a,
nkae bi nko na ebesane aba. Wahyɛ sɛe a ɛde tenene a ɛboro soɔ bɛba. Na sɛe pasa a wahyɛ no pintin no na Awurade, Asafo Awurade de reba asase mu no nyinaa soɔ. Ne saa nti, sɛdeɛ Awurade, Asafo Awurade sie nie. Memman a wɔte Sion, munsuro Asiria. Abaa na wɔde bɛhwe woɔ, na ne poma na wɔbɛma so wɔ soɔ, sɛ Misraim deɛ no. Nanso aka ketewa sɛɛ na abufuhyeɛ no to atwa, na m'abufuo adane akɔdwerɛ wɔn. Na Asafo Awurade behim impire atia no, sɛdeɛ okum Midian, Oreb botan soɔ no, na n'abaa bɛkyerɛ po no so, na wama so sɛ Misraim deɛ no. Na da no, n'ade so abeyi afiri wo matiri so, na ne konua afiri wo kɔn so. Na sradeɛ nti konua no bɛpae. Waba Ayat afa Migron, de ne nesoa agya Mikmas. Wakɔfa mpɔtamu hɔ. Wakɔsoɛ Geba anadwo no. Rama ho repopo. Gibeasal redwane. Ma ɔne so team, Galim babaa. Laisa, TWII Anatot, woyɛ mmɔbɔ. Madmena redwane. Gibimfoɔ retu. Ɛna ara, obegyina Nob. Ɔwɔ so ne nsa gu Sion babaa bepɔ, Yerusalem kokoɔ no so. Hwɛ, Awurade, Asafo Awurade de tumi a ɛyɛ hu resɔ adua ma nkusu no. Na nutan a ɛwowareɛ no, obetwa agu, na deɛ ɛkron no abrɛ ase, na ɔde dadeɛ behu kwaeɛ mu adɔtɔ, na Lebanon ne ne nnua akɛseɛ no ahwe ase. Yesaia tidu baako. Na dufuro bi befifiri afiri Yesaia dunsini no mu, na duban afiri ne nhini mu aso aba. Na Awurade honhom besi ne so, nyansa ne nhunumu honhom, afutuo ne maninyɛ honhom, nimdeɛ ne Awurade suro honhom, na Awurade suro bɛyɛ no hwam. Na ɛnyɛ deɛ n'ani hunu so na obebu atɛn, na ɛnyɛ deɛ n'aso teɛ so na obedi asɛm. Na tenenee na ɔde bebu atɛn ama mmɔborɔni, na ɔde asɛntenenee adi ama asase so ama ne hunufoɔ. Na ɔde n'anum abaa bɛbɔ asase, na ɔde n'anum honhom akum ɔbɔnefoɔ, na tenenee bɛyɛ n'asene mu abɔsoɔ. Na gyidie ayɛ n'akwaa mu abɔw mu. Ɛna habɔdɔm ne odwanten ba bɛtena, na ɔsebɔ ne apapoa ada, na nantwie ba ne gyata ba ne nantwie a wadɔre bɛtena faako, na abɔfra ketewa aka wɔn. Nantwibereɛ ne sisire bɛbom adidi, na wɔn mma ada faako, na gyata awewura sɛ nantwie. Akokoa bɛgoro ahurutia amena no, na deɛ watwa nufoɔ atene ne nsa aka ɔkyere bene bɔn. Wɔrenyɛ bɔne na wɔrensɛe adeɛ bio. Me bepɔ kronkron no nyinaa so, na Awurade ho nimdeɛ bɛyɛ asase ma, sɛ nsuo kata po soɔ no. Na da no, Yesaia nhini mu duforo a esi hɔ sɛ frankaa ma aman no. N'akyiri kwan na amanaman bɛhwehwɛ, na ne homebea bɛyɛ animuonyam. Na da no, Awurade bɛtene ne nsa ne mprenu so de agye ne man nkae a waka afiri Asiria, ne Misraim, ne Patros, ne Etiopia, ne Elam, ne Senia, ne Hamat ne po mu nsupɔn mu. Na wama frankaa so ama amanaman, na wapɔm Israel asesabɔfoɔ aboa no, na wama Yuda nipa a wahweteɛ no afiri asase mfatorɔ nanso abehyia. Na Efraim anibere befiri akɔ, na Yuda ahohiahiafoɔ ase ahye. Efraim ani remmere Yuda bio, na Yuda nso renhiahia Efraim ho bio. Na obetu akosi Filistifoɔ matu so atɔyɛ fam, obɛbom afom apueɛ ma afa. Edom ne Moab bɛka wɔn nsa, na Amon mma atie wɔn. Na Awurade bɛwe Misraim po mu nsuo korakora, na ɔde ne mframa a ɛhyehyeɛ bɛwo so ne nsa akyerɛ asuo Eufrate so. Na wabɔ no ama no adane nsuwansuwa nso a wɔde mpaboa mpo bɛfa mu. Na tempɔn bɛda hɔ afiri Asiria ama ne man nkae a waka no, sɛdeɛ ɛdaa hɔ maa Israel, ɛda a ofiri Misraim asase so reba no. Yesaia tidu mienu. Ɛda no na wobɛka sɛ, Meda wase, Awurade. Sɛ wo bo fu me mpo a, w'abufuo no asa me, na woakyekyere me werɛ. Hwɛ,
me nkwagye Nyankopɔn nie. Mete hɔ dwoodwoo na mensuro. Na mahoɔden ne me dwom ne ya Awurade. Na wadane me nkwagye. Na mode anika bɛsa nsuo afiri nkwagye nsuo aniwa no mu. Na da no mobɛka sɛ, monkamfo Awurade, mommɔ ne din, momma wɔnhu ne nneyɔe aman mu. Monka sɛ wama ne din so. Monto dwom ma Awurade, na wayɛ ade akɛseɛ. Momma wɔnhu yei asase nyinaa so. Sion baba kuro na di ahurusie, na Israel kronkronni a ɔwɔ wo mu no so. Yesaia tidumiɛnsa. Babɛɛ ho atemusɛm a Amos ba Yesaia hunu yenie. Monsi frankaa bepɔ petee so. Momma mo nne so mma wɔn. Monhinhim mo nsa, na wɔnhyɛ ne mapɔma abobɔ mu. Me, mahyɛ me kronkronfoɔ. Mafrɛ me nnɔmmarima nso ama mabufuo. Wɔn a wodi me kɛseyɛ ho ahurusie no. Asafo yuu gyegyeegye wɔ mepɔ so, sɛdeɛ nkurɔfoɔ bebree deɛ teɛ no. Ɛte sɛ amanaman a wɔboaboa wɔn ano, ahenni hodoɔ huuyɛ gyegyeegye. Asafo Awurade rehwehwɛ ɔsɛm dɔm. Wofiri akyirikyiri asase so ne ɔsoro awieɛ reba. Awurade ne n'abufuhyeɛ akodeɛ no, sɛ ɔrebɛsɛe asase nyinaa. Muntwa adwo, na Awurade da no abɛn. Ɛreba sɛ ɔsɛe a efiri otumfoɔ no. Enti nsa nyinaa mu bɛgo, na ɔdasani biara akoma bɛnane, na wɔn ho bedwiri wɔn. Nketenkete ne awerɛhoɔ bekuta wɔn. Wobɛhunu yia sɛ ɔwɔfo a ɔreko awoɔ. Wɔbɛhwɛ wɔn ho anim haa. Wɔn anim bɛyɛ sɛ ogyaframa anim. Hwɛ, Awurade da no reba. Atirimɔden ne aniberɛ ne abufuhyeɛ, sɛ ɔrebɛdane asase afo, na wasɛe ɛso nnebɔneyɛfoɔ afiri so. Na ɔsoro nsoroma ne emu akunini renhyerɛn. Owia beduru sum n'adifiri mu, na ɔsrane nso renhran. Na mɛba mabɛtwe wiase aso wɔ ne bɔne ho, ne abɔnefoɔ aso wɔ wɔn amumuyɔ ho. Na mama ahantamfoɔ ahomasoɔ no to atwa, na ahokyerɛfoɔ ahokyerɛ abrɛ ase. Mɛma ɔdasani ho ayɛ na asene sika amapa, na onipa asene ofɛ mpɔkowa. Enti mɛma ɔsoro awoso, na asase ahinhim afiri ne sibea. Asafo Awurade abufufrɛ no ano ne n'abufuhyeɛ da no nti. Na wɔbɛdane wɔn ho akɔ wɔn nkurɔfoɔ nkyɛn, na wɔadwane akɔ wɔn nsaase so sɛ ɔwansane a wɔatutu no, ne nnwan a obi mmoa wɔn ano. Obiara a obebu no, obɛhwere ne mu, na obiara a ɔbɛkye no bɛtɔ nkrantɛ ano. Na wɔbɛposa wɔn mmɔtafoa, wɔn anim, wɔbɛfomfom wɔn afie afa, na wɔabobɔ wɔn yerenom adapaa. Hwɛ, merehanya Mediafoɔ atia wɔn, nnipa a wɔmmu dwetɛ, na sika nso wɔnhwehwɛ. Wɔn agyan bɛbobɔ mmeranteɛ, wɔn yam nhyehye wɔn ɔyɛfunu mpo ho, na wɔn ani nhunu mmɔfra mmɔbɔ. Na Babel a ɛyɛ ahenni mu kunini, ne Kaldeafoɔ kɛseyɛ animonyam no, ɛbɛyɛ sɛ Sodom ne Gomora butu a Onyankopɔn butuu wɔn no. Obi rentena mu da biara da, na obi renkɔtena hɔ. Awoɔ ntoatoaso a edidi soɔ mu, na Arabiani biara rensi ntomadan hɔ. Na nnwanhwɛfoɔ nso remma wɔn mmoa mutu hɔ, na ɛsrɛ so mmoa na wɔbɛda hɔ. Na mpatuo bɛyɛ wɔn adan amaama, na nsohori nso bɛtena hɔ, na nsasabonsam asa hɔnom. Na nkuntumpaa besu n'aban mu, na ɛsrɛ so kraman nso anigye aban no mu. Na ne brɛ abɛn a ɛreyɛ aba, na ne nna renkyɛre bio. Yesaia tidunan. Na Awurade yɛm bɛhyehye no Yakob ho, na wayi Israel bio, na ɔde wɔn adua wɔn asase so, na ananafoɔ de wɔn ho afam wɔn ho, na wabata Yakob fie ho, na aman bɛfa wɔn de wɔn aba wɔn tenabea, na Israel fie afa wɔn adi Awurade asase no so, ma wayɛyɛ nkoa ne mfenaa, na wafa wɔn nomumfafoɔ nomum, na wahom wɔn ahodwanfoɔ so. Na ɛda a Awurade bɛma wo ɔhome afiri wo yea ne w'ahoyera
ne wanyadie denden a wodi wo no mu no wɔde ɛbɛyi bebu Babel hene aka sɛ ɛyɛ dɛn na ɔhafo no agyaye na ahodwan no to atwa yi. Awurade abubu abɔnefo aba ne wɔn a wodi panini puma no mu. Ɔde abufofrɛ bobɔɔ aman ɔbɔ a enyaye. Ɔde abufuo hom amanaman so hyɛ wɔn ahometi a emu nguɔ. Asase nyinaa so adwo. Ayɛ kom. Wɔma dwom so. Pepia nso nya wo ho anigyeɛ. Ɛne Lebanon twini duro no. Na ɛka sɛ wakɔda yi, obiara remforo mma yɛn so mebubu yɛn. Asamando a ɛwɔ aseɛ no ka ne ho behyia wo ba. Ɛhenya nsamanfoɔ ma wo. Asase so akuni ni nyinaa. Ɛma amanaman ahemfo nyinaa sɔre firi wɔn nkonnwa so. Wɔn nyinaa gye so ka kyerɛ wo sɛ, wɔn nso wahodwo sɛ yɛn. Wɔyɛ sɛ yɛn ara pɛ. Okɛseɛ asane aba asamando. Wo mɛntane no nso. Wase kɛta a wasɛ ne mmoa brika. Na wo so nkatasoɔ ne nsonsono. Ɛyɛ dɛn na wofiri ɔsoro ahwe aseɛ. Nsoroma hyerɛnfoɔ. Adekyeɛ ba. Wɔtwa wo ahwe fam. Wo a wobrɛ amanaman aseɛ no. Na wo deɛ wokaa no wakomam sɛ, ɔsoro na mɛforo makorɔ. Nyankopɔn nsoroma na tifi na mɛma mahennwa so asie. Na matena ahyiaeɛ bepɔ no so. Atifi fam, asase tifi ano no ho atɔn. Mɛforo akɔ amununkum soronsorombea. Mɛyɛ me ho sɛ ɔsorosoroni no. Mmom, asamado na wɔresane akɔduru amena no ase tɔn. Wɔn a wohu wo no hwɛ wo din de wɔn ani kari wo kom ka sɛ, ɔbarima a ɔmaa asase wosoeɛ, na ɔmaa ahenni ahinhimyɛ no nie, deɛ ɔmaa wiase dane srɛ soɔ. Na oburiburi emu nkuro, na wanya emu neduafoɔ kwan ankɔ fie no nie. Amanaman ahemfo nyinaa, wɔn nyinaa deda hɔ animuonyam mu. Obiara da ne damena mu. Na wo deɛ, watu wafire wo damena mu atwene sɛ duban a wapoɔ, sɛ atɔfoɔ a afena ahwere wɔn mu, na wasane kɔ aboɔ amena mu no aduradeɛ, sɛ efunu a watietia ne soɔ. Wɔremfa wo nka wɔn ho afunsie mu. Ɛfiri sɛ wasɛe w'asase na wakunkum wo man. Wɔmmɔ nnebɔnyɛfoɔ asefoɔ din da biara da bio. Wɔn agyanom amumuyɔ nti, monsiesie akumiyɛ ma ne ma. Na wansɔre amfa asase ani so, na wamfa nkuro anyɛ asase ani ma. Na mɛsɔre mɛtia wɔn. Asafo Awurade asɛm nie. Na mɛtwa din ne wɔn a aka. Mma ne manana afiri Babel. Awurade na ɔseɛ. Na mede no bɛyɛ mpɛsɛ agyapadeɛ ne nsuo atareɛ. Na mede ɔsɛeɛ praeɛ mapra no. Asafo Awurade asɛm nie. Asafo Awurade aka ntam sɛ, Ampara, sɛdeɛ misusuiɛ no, saa na ɛbɛbɛ mu. Na sɛdeɛ mabɔ me tiri mu no, ɛbɛgyina. Sɛ mebubu Asiriafoɔ masase so, na mɛtiatia ne so, memepɔ so, na ne kɔnnua no bɛfiri wɔn so akɔ, na n'adesoa no afiri wɔn mɛtiri so. Ɛno ne ɛpɔ a wabɔ no asase nyinaa ho. Ɛno ne nsa a wate no amanaman nyinaa soɔ. Na Asafo Awurade abɔ ne tirim. Hwan na ɔbɛma no ayɛ ɔkwa? Na ne nsa atene. Hwan na obesianka no? Afe a ɔhene Ahas wuiɛ no mu na atemusɛm yi baeɛ. Nea hurusie wo Filistia nyinaa, sɛ aba a ɛhwee wɔ n'abu, na ɔwɔ hini mu na ɔkyerɛbini befiri aba, na ne ba nso ayɛ ogyawa a otuo, na mmɔborɔfoɔ makan bedidi, na ahiafoɔ nso adeda hɔ dwoodwoo. Na mede ɛkɔm bekum ohini, na wakyikafoɔ nso mɛma watotɔ. Kuro pono, twaadwo, kuro kɛseɛ, teamuan, wo Filistia nyinaa, ma wakoma ntu, ɛfiri sɛ wisie firi atifi fam aba, na n'asafo mu biara nka akyiri. Na asɛm bɛn na ɔde bebua ɔman no abɔfoɔ, sɛ Awurade de Sion atim, na ne man mu amanehunufoɔ de wɔn ho to ne so. Yesaia tidunum. Moab ho atemusɛm. Ɛnam sɛ anadwo biako wasɛ a Moab abɔ no. Ɛnam sɛ anadwo biako wasɛ Kel Moab abɔ no nti. Wareforo akɔ Bait ne Dibon sorɔnsorɔn bea kosu. Moab retwa adwo. Na ebo ne Medeba
wɔn nyinaa bobɔ tikwa wɔn nyinaa yiyi wɔn bɔdwe sɛ wɔfirifira yitoma wɔn mmorɔ no so na wɔn adan tifi ne wɔn praeɛ so wɔn nyinaa de twa adwo so pii na Hesbon ne Eleale tiam ma wɔte wɔn ne koduru Yahas yɛnti na Moab akofoɔ tiam denden ne kra ho popo makoma suma Moab na n'adwanefoɔ koduru so a koduru Eglat Selisia na Luhit aforoyɛ no wɔde ne suo foro na Horanam kwae mu wɔma ɔsɛeɛ adwotwa so na Nimrim asuo no asɛe pɔtɔɔ na ɛsrɛ adwan na wura asa wura mu no ni hɔ bio enti ade a wanya asie ne wɔn akoradeɛ no wɔso akotwa mpampuro so bonhwa na adwotwa no atwa Moab asase so ahyia ne su aduru Eglam ne su nso aduru Bia Elim na mogya ayɛ Dimon nsuo no ma na mede ade foforo nso meka Dimon ho Jata beba Moab adwanefoɔ ne asase no so nkaeɛ no so. Yesaya tidunsia. Momfa nwaman mfiri Sela mfasrɛ so fam nkɔ Sion babaa bepɔ no so nkɔma asase no sodifoɔ no. Na Moab mama bɛyɛ sɛ noma a otukyini. Prebu a wayi no Anon asutwareɛ. Tufo, buaten, ma wo nwunu nya sɛ anadwo, awia ketee. Fa wɔn a wapam wɔn hunta, nyi adwanefoɔ mma. Ma wɔn a wapam wɔn afiri Moab no nso yɛ wɔn nkyɛn. Yɛ wɔn huntabea, ɔsɛefoɔ anim, na opoobɔfoɔ agyae, ɔsɛeɛ to atwa, nhyɛsofoɔ asa asase no so. Na wɔbɛma adwa bi atim adɔeɛ so, na obi atena so nokure mu. Wɔ David ntomadan no mu a obu aten na ɔpɛ atɛntenene na ɔyɔ adetenene ntem. Yate Moab huhuru a wahuhuru dodoɔ, na hantan ne n'ahokyerɛ ne n'ani ɛden ne n'ahoahoasɛm huhuo no. Enti Moab betwa Moab ho adwo, wɔn nyinaa betwitwa adwo. Ker-Hareset bobe abatatrɛ ho na mubegu ahoyera ahome. Na Hesbon mfuo ahye. Sibma bobe no, amanaman wuranom abubu ne man koraa. Ekoduru Yase, ekyininsrɛ so, ne man trɛtrɛe, ekotwa apo. Enti mede Yase sun misu Sibma bobe no. Mede nisuo guu so, Hesbon ne Eleale, na onua abateɛ ne obobe abateɛ so na ɔkonteateamu aba. Na wayi anigye ne ahosepɛ afiri mfupa mu. Na wɔnte ahorosie dwom anaa nteateamu bobe nturo mu. Nsakyifoɔ nkyi nsakyi amena mu nsa. Atietiafoɔ dwom nso matwa so. Enti mayam deɛ gyegye Moab ho, sɛ sankuyo. Meyam nso hyehye me Ker-Heres ho. Na sɛ Moab yi ne ho adi ba besu, na ɔbrɛ ne ho wɔ sonsonbea hɔ, na ɔhyɛ ne kronkronbea bɛbɔ mpaeɛ a ɔrentumi nyɛ hwee. Yei ne asɛm a Awurade aka atia Moab dadaada no, na afei Awurade rekasa sɛ, ɛhɛ mfie mmiɛnsa a ɛte sɛ ɔpaani mfie no, Moab animuonyam bɛso pa, ɔne ne nipa dodoɔ no nyinaa, na nkaeɛ no bɛyɛ kakraa bi a wɔnyɛ den. Yesaya tidunson. Damasko ho atemusɛm. Hwɛ, Damasko nye kuro bio, na ayɛ nkunkum aboɔ ku. Wagya Aroea nkuro, mmoaku afa na wobutubutu hɔ, na de obetu wɔn ni hɔ. Na wɔbɛsɛ Efraim mu abandenden ne Damasko ahenni, na Siria nkaeɛ bɛyɛ sɛ Israelfoɔ animonyam no, Asafo Awurade na ɔseɛ. Ɛda no, Yakob animonyam no besua, na ne honam a adɔre sradeɛ no betwam. Na ɛbɛyɛ sɛ otwafoɔ buma ayu a esisi hɔ, na ɔde ne nsa twa mɛtem no. Na ɛbɛyɛ sɛ deɛ odi ayu mɛtem mu mpɛpɛwa Refaim bonhwa no mu. Nanso ɛbɛka wɔn mu mpɛpɛwa no bi. Sɛ ngudua poree mu a aba mmienu anaa mmiɛnsa wɔ ntɛntɛno a, nan anaa nnum wɔ ne ban a aso yie no soɔ no. Awurade Israel Nyankopɔn na ɔseɛ. Ɛda no na onipa ani begyina ne yɔfoɔ, na n'ani bɛhwɛ Israel kronkronni no. Na ɔrenhwɛ afɔrebɔkye a ɛyɛ ne nsa no adwuma no. Na Asera nnua ne owia adum a ne nsa tea ayɔ no, ɔremmu bio.
ɛda no na ne nkuro a ɛyɛ den no bɛyɛ sɛ Hewifoɔ ne Amorifoɔ nkuro a wɔagya no kwaeɛ mu ne mepɔ atifi a wɔgyaa no Israelfoɔ anim, na ayɛyɛ akurɔfo, ɛfiri sɛ wɔwurɛ afiri wo nkwagyeɛ Nyankopɔn, na w'ahoɔden botan no, wonkae no. Enti wodua nnua fɛɛfɛ na wotɛ ananafoɔ tɛnnua. Woma no fifiri da a woduaeɛ no, na anɔpa a woduaeɛ no ara, woma no gu nhyerɛne, nanso ɛso aba betu akɔ. Amanneɛ ne ye a ɛnni sabea da no. Ao, aman bebree huuyɛ, wɔyɛ huu sɛ ɛpo huuyɛ, ne aman hooyɛ, wɔyɛ hoo sɛ nsu a ɛyɛ den hooyɛ, aman a wɔyɛ hoo sɛ nsuo bebree hooyɛ. Ɔka wɔn ma wodwane kɔ akyirikyiri, na woti wɔn sɛ mepɔ so ntɛtɛ, mframa anim, ne nkyinhyia mfuturo, ahum anim. Anwummerɛ no, na hwɛ, binimbɔ aba, adeɛ nya nkyeeɛ no, na wonni hɔ bio. Yei ne yɛn dwutwafoɔ kyɛfa, ne yɛn fomfafoɔ adeɛ a wonya. Yesaia ti 18. Due, ntaban han asase a ɛwɔ Etiopia nsubɔntene agya no ho a wɔsoma mpomafo a wɔtete nkyɛnkyɛma akodoɔ mu de nam nsuo ani no fa po soɔ. Abɔfo a mo ho yɛ here, monkɔ ɔman a wɔyɛ atentene na wɔn ho akokwa no nkyɛn. Ɔman a wɔn ho yɛ hu firi ha de rekorɔ no. Ɔman a wɔwɔ tumi a wɔtiatia aman so a nsubɔntene atwitwa n'asase mu no. Mo wiasefoɔ ne asase so tefoɔ nyinaa, sɛ wosi mmepɔ so frankaa a, monhwɛ, na sɛ wɔhyɛ ne totorobɛnto a, montie, na sɛ Awurade aka akyerɛ me nie. Mɛtena m'adwa so mahwe kɔn mu, sɛ awia ketee ahuhuro mu, sɛ twaberɛ ahuhuro mu bosuo mu nunkum. Na enya nu twaberɛ a nhwiren no aporɛ, na aduabafoɔ reyɛ bobe esa a ɛregyegyeɛ no. Ɔde adrɛ betwitwa man no agu, na wayi ne nhoma no abubu mu. Wobegya ne nyinaa hɔ ama mepɔ so nomaa ne asase so mmoa, na nomaa bedi so ahuhuro berɛ, na asase so mmoa nyinaa adi so awɔ berɛ. Ɛberɛ no mu na ɔde ɔman a ɔyɛ atentene, na wɔn ho akokwa bɛyɛ ayɛyɔdeɛ abrɛ Asafo Awurade. Wɔn a wofiri ɔman a wɔn ho yɛ hu ara firi ha de rekoro no mu. Ɔman a wɔwɔ tumi a wɔtiatia aman so a nsubɔntene atwitwa n'asase mu no. Wɔde wɔn bɛba Asafo Awurade din atenaeɛ a ɛne Sion bepɔ no soɔ. Yesaia ti 19. Misraim ho atemusɛm. Hwɛ, Awurade temununkum hahare so reba Misraim, na Misraim abosomhuhuo ho bɛpopo n'anim, na Misraim akoma anane wɔ ne mu. Na mehanya Misraim atia Misraim, na wɔne wɔn ho akoko, onua ne onua, adamfo ne adamfo, kuro ne kuro, ahennie ne ahennie, na Misraim honhom bɛsa wɔ ne mu, na n'agyinatuo nso mahwete, na wakɔ akobisa abosomhuhuo ne nkabrɛhyefoɔ ne asamanfrɛfoɔ ne adonsifoɔ. Na mede Misraim bɛhyɛ owura tirimmɔdenfoɔ nsa, na ɔhene a ɔyɛ den adi wɔn so. Awurade, Asafo Awurade na ɔseɛ. Na ɛpo no mu nsuo bɛmem, na asubɔntene no asa na awe, na nsubɔntene no bɛbɔn, na Misraim nsuka no atwe asa, nemire ne nkyɛnkyɛma benyinyam, Nal nsunua ne Nal anowura a efuo ne ade a wadua no Nal ho nyinaa bɛhye apete asɛe. Na apofofoɔ no begu ahome, na wɔn a wɔto Nal mu narewa adi abooboo, na nsuo no ani asawgufoɔ ahodwo, na siwabere futuro srɛmfoɔ ne nyiranwomfoɔ ani bewu. Asase no adum bebubu, na apaadifoɔ nyinaa werɛ aho. Suan mapɔma yɛ nkwasea ara nko. Farao afutufoɔ mu anyansafoɔ afutuo adane nkwapaesɛm. Adɛn na mose Farao sɛ, Anyansafoɔ ba ne me, tete ahemfo no ba. Ɛhe na afei wanyansafoɔ no wɔ? Ma wonyi nkyerɛ wo, na wonhunu agyina a Asafo Awurade atu no Misraim soɔ. Suan mapɔma adane nkwasea. Wasisi Memphis asafohene nso.
na wɔn a wɔyɛ musuakuo no mu ntweaso tiboɔ adaadaa Misrim. Awurade ahwie anisubiriɛ honhom agu ne mu, na wama Misrim agyigya ne nneyɔe nyinaa mu, sɛdeɛ nsaboni yantam ne fie mu no. Na biribiara ni hɔ a etire anaa dua, papa anaa mɛwa betumi awe ama Misrim. Ɛda no, Misrim bɛyɛ sɛ mmaa, na wobesuro na wɔn ho apopo, asafo Awurade nsa wosoɔ a ɔbɛwoso wɔ wɔn soɔ no nti. Na Yuda asase bɛyɛ hu ama Misrim, obiara bɔ ne din a wɔn ho bɛpopo, asafo Awurade agyina a watu no Misrim ho no nti. Ɛda no, Misrim asase so nkuro num bɛkasa Kanaan kasa, na waka Awurade ntam, wɔbɛfrɛ biako sɛ ɔsɛe kuro. Ɛda no na ɔde afɔrebukyia besi Misrim asase mfimfini ama Awurade, na ɔboɔ dum besi ne hyeɛ so ama Awurade, na ayɛ sɛnkyerɛnneɛ ne adanseɛ ama asafo Awurade Misrim asase so. Na sɛ wosu frɛ Awurade ahafoɔ animu a, wasoma ɔgyefoɔ ne ɔsɛnifoɔ aba wɔn nkyɛn abɛgye wɔn. Na Awurade beyi ne ho adi ama Misrim ahu no. Na Misrifoɔ behunu Awurade ɛda no, na wɔde afɔdeɛ ne ayɔyɔdeɛ asom no, na wahyɛ Awurade bɔ na wama. Na Awurade bɛbobɔ Misrim, ɔbɛbobɔ wɔn, na wasa wɔn yadeɛ, na wɔbɛsane aba Awurade nkyɛn, na watie wɔn asa wɔn yadeɛ. Ɛda no, ɔtempɔn bɛda afiri Misrim akɔ Asiria, na Asiriafoɔ aba Misrim, na Misrifoɔ akɔ Asiria, na Misrifoɔ ne Asiriafoɔ abom asom. Ɛda no, Israel bɛtɔ Misrim ne Asiria so mmiɛnsa ayɛ nhyira. Asase mfimfini, esiane sɛ asafo Awurade ahyira wɔn sɛ, nhyira nka me man Misrim ne me nsa ano adwuma Asiria ne m'agyapadeɛ Israel. Yesaia tiaduonu. Afia Tatan baa Asdod, bra Asiria hene Sargon somaa no na ɔne Asdod kooyɛ na ɔfaaeɛ no. Ɛbrɛ no ara mu na Awurade nam Amos ba Yesaia so kaa sɛ, kɔ na koyi ayituma no firi w'asene mu, na sane wo mpaboa firi wo nan ase. Na ɔyɔɔ saa deɛ dagya ne namɔnhunu nantee, na Awurade kaa sɛ, sɛdeɛ makoa Yesaia nam adagya ne namɔnhunu, na wayɛ sɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ mfensa Misrim ne Ethiopia ho yi, saa ara nso na Asiria hene bɛka Misrim no mum ne Ethiopia tukɔfoɔ, mmeranteɛ ne mpanyin akoro, na wanante adagya ne namɔnhunu, na wɔn to ada hɔ, na Misrim ani awu, na wɔn ho bɛpopo na wɔn ani awu. Ethiopia wɔn ani da so ne Misrim a ɛyɛ wɔn animuonyam no ho, na ɛpo yi anofoɔ bɛka no ɛda no sɛ, hwɛ, sɛdeɛ yɛn ani da so a yɛdwane kɔhyɛɛ hɔ sɛ ɔmmoa yɛn nye yɛn Asiria hene anim no tie nie, na afei yɛn deɛ yɛbɛyɛ dɛn na yɛfiri mu. Yesaia tiaduonu baako. Mpoano srɛ ho atemmusɛm nie. Sɛdeɛ ahum tutu firi anafoɔ fam ba no, saa ara na efiri srɛ soɔ, efiri asase a ɛso yɛ hu so ba. Anisoadehunu a ɛyɛ den na wayi akyerɛ me. Ɔfomfafoɔ refomfa, ɔsɛefoɔ resɛesɛe. Elam, Frobra, Media, bɛka no hyɛ mu. Mɛma n'apinisie nyinaa to atwa. Enti masene mu ka me dwɛɛdwɛɛ. Ɛkyem aka me sɛ ɔwofoɔ kyem. Yɛ a ɛyɛ me nti, mente asɛm. Me ho a ɛyera me nti, menhunu adeɛ. Makoma ka paripari. Ehu ama mayɛ titiritii. Ama anwummerɛ hanna a mehwehwɛɛ no adane me ahopopoɔ. Wɔto pono, wɔsesɛ kuntu akɛtɛ. Wodidi na wɔnom. Asafohene, monsɔre. Monsra akyɛm ho ngo. Na deɛ Awurade ka kyerɛ me nie. Kɔ, fa ɔwɛmfo kogyina hɔ. Deɛ obehunu no, ɔnka. Na ohunu nteaseɛnam. Apɔnkɔfoɔ baanu baanu. Nteaseɛnam ne mfunumu. Nteaseɛnam ne yoma. Na ɔwɛn n'aso wɛn paara. Na ɔteam sɛ gyata sɛ, O Awurade, bigyina awɛneyɛ hara daa adeɛ bɛkye, na migyina mahwɛyɛ ara anadwo nyinaa. Na hwɛ,
tiase nam ne nipa apɔnkɔfoɔ bɛnu na ɔrebɛyi na ɔgye so sɛ ahwease o Babel ahwease na nanyame ahori nyinaa ɔbubu agu fam made a wabɔre ne mayupɔre aseba deɛ mate no Asafo Awurade Israel Nyankopɔn anu mu na makama kyerɛ wo yi duma ho atemsɛm nie obi bɔn me firi sɛ ɔwɛmfoɔ anadwom dasuo beenie ɔwɛmfoɔ anadwom dasuo beenie ɔwɛmfoɔ ne se ade rekye na adesaeɛ nso reba sɛ mubebusa a mummisa monsa mmra Arabia ho atemsɛm nie Dedanim akwantemfo asafo Arabia kwaye mu na mobɛsue momfa nsuo mehyia wɔn a sukɔm de wɔn tema asase sofo momfa paano mehyia adwanefo Efiri sɛ mfena ano na wɔredwane afena a watwe ne tadua a wapono ne ɔko denden ano na deɛ Awurade ka kyerɛ me nie ɛha afe sɛ ɔpɛni mfie tie no na Keda ne munyam nyinaa asa koraa na Keda mamu nɔmmerima tadua dodoɔ nkaeɛ no bisua efiri sɛ Israel Nyankopɔn na aka Yesaia tia 22 Adehunu bɔnhwa no ho atemsɛm ɛdeɛn na ɛreyɛ wɔ na wo nipa nyinaa aforo kɔ adan atifi wo a huuyɛ ayɛ wo ma huuyɛ kuro ahosɛpɛ kuro watɔfoɔ antotɔ afna no na wanwu ɔko mu wo mapɔma nyinaa abom adwane kɔ ɛnyɛ tadua na wɔde kyere wɔn wo nipa a wohunu wɔn no nyinaa wodwane kɔ akyirikyiri nso wɔkyere wɔn nyinaa enti na me se munyi mani mfiri me so na mensusu yaaya monhyɛ me sɛ mobɛkyekye me werɛ me man babaa no sɛ yɛ ho na ɛyɛ Awurade Asafo Awurade anim hooyɛ ne ntietiasoɔ ne ahoyerada adehunu bɔnhwa no mu wodwiri ɔfasuo no wɔteɛ ma no gyegye mmepɔ so na Elam asɔ agya nkotokuo mu de nteaseɛnam ne nipa ne apɔnkɔfoɔ reba na kɛɛ nso ayi kyɛm adi na nteaseɛnam bɛyɛ mmɔnhwa a ɛyɛ fɛ no mu amaama na apɔnkɔfoɔ nso agyinagyina kuropono ano na obeyi Yuda so nkataho no na ɛda no wode w'ani bɛto kwae fie no mu akodeɛ so na David kuro no mu mpapaeɛ no mubehunu sɛ ayɛ bebree na moaboaboa aseɛ tareɛ no mu nsuo ano na mobɛkan Yerusalem adan na moabiri adan no sɛ mode rewowa ɔfasuo no na mubetwa ɛkɔ wɔ afasuo mmienu no ntam ama ɔtareɛ dada no mu nsuo no nanso morenhwɛ deɛ ɔyɔɔ adeɛ no na deɛ teteete no ɔhyehyɛeɛ no moremu no na ɛda no Awurade Asafo Awurade bɛfrɛ nipa aba esu ne adwotwa ne tikwabɔ ne ayitumafra mu na hwɛ ahosɛpɛ ne anigyeɛ anantwie menitwa ne nnwan kum ɛnam die ne nsanom nie momma yɛnidi na yɛnom na ɔkyena na yɛwu na Asafo Awurade ayi me asutire sɛ wɔremfa amumuyɔ yi mfiri mu kosi bere a mubewuwuo Awurade Asafo Awurade na ɔseɛ sɛ Awurade Asafo Awurade sie nie kɔ efie panin Sebna yi a ɔdi efie no soɔ no nkyɛn sɛ ɛdeɛn na wowɔ yɔ wɔ ha na hwan na wowɔ no ɛha na woretwa ɔboda wɔ ha afa ɔretwa ɔboda wɔ deɛ ɛkorɔn ɔreyɛ ne tenabea wɔ ɔbotan mu hwɛ Awurade bɛto wo ɔbrantoɔ atwene na ɔbɛso wo mu denden na wahwimo ato wo sɛ bɔɔl atwene asase a ɛtrɛ so ɛhɔ na wobɛkɔ akɔwuo na ɛhɔ na w'animuonyam teaseɛnam bɛkorɔ wo a woyɛ wo wura fie ahohora na mesum wo afiri wo sibea na wadwiri wo afiri wo gyinabea na ɛbɛba da no sɛ mɛfrɛ makoa Hilkia ba Eliakim aba na mede wo batakari mahyɛ no na mede wabɔsoɔ abɔ no so na mede wo paninnie mahyɛ ne nsa na wayɛ agya ama Yerusalemfoɔ ne Yuda fie na mede David fie safoa mato ne mati na wahini na obi antumu na watumu na obi anhini na mɛyɛ no sɛ pɛɛwa abɔdeɛ ɛhɔ yɛ den na wayɛ animuonyam adwa ama n'agya fie na wɔde n'agya fie animuonyam nyinaa bɛma no
na asefo ne manana nyinaa efiri nyiwa so kosi nhene nyinaa so. Ɛda no asafo Awurade na ɔseɛ, pɛwa a wɔde abɔde ɛhɔ yɛ den no bɛhɔn, na wabu ahwe fam, na ade so a ɛsene soɔ no asɛe, efiri sɛ Awurade na waka. Yesaia ti 23. Tiro ho atemusɛm. Mo Tarsis ahyɛn, montwa adwo, efiri sɛ wasɛe no a efie ni hɔ bio. Obi nkɔ hɔ bio. Efiri Kitim asase so na woyi kyerɛ wɔn. Mo mpoanofoɔ, monyɛ koom. Sidon adwadifo a otwa po no yɛ wɔma. Na wɔfa nsuo bebree so de si hɔ no bae. Na ano ayuo bae. Na ɛyɛ amanaman adwadie mu mfasoɔ. Sidon ma w'ani nwu. Na ɛpo mu abankɛseɛ. Ka sɛ, mankyem na manwo mada. Na manya ne mmeranteɛ. Na manturu maba. Misrim tenkara pɛ na ebedi Tiro asɛm no ho yɛ akɛse. Muntwa nkɔ Tarsis, mo mpoanofoɔ, muntwa adwo. Yei ne mo ahurusidie kura a efiri tete ntrɛdɛ ne nande no dɔɔ mu kɔɔ akyirikyiri kɔtenaa hɔ no. Hwan na ɔbɔɔ ne tirimpo yi tia Tiro, abotirimafoɔ no a n'adwadifoɔ yɛ makoma ara nko, na n'abatafoɔ yɛ asase so animuonyamfoɔ ara nko no. Asafo Awurade abɔ ne tirim, sɛ obehodwo ahoɔfɛ nyinaa ahantan, na wahura asase so animuonyamfoɔ nyinaa ho. Tarsis babaa, yerɛ w'asase so sɛ Nile, nkyekyeremu biara nni hɔ bio. Watene ne nsa akyerɛ po so, wawoso ahenni hodoɔ. Awurade ahyɛ Kanaan so mmara sɛ wɔnsɛe n'abankɛseɛ, na waka sɛ, nkɔ so nni ahurusie bio. Sidon ba ababaa a wabɔ wo adapaa, Kitim na sɔre twam korɔ. Ɛhɔ nso worennya ɔhome. Hwɛ, Kaldeafoɔ asase no, ɔman yi a anka wɔnyɛ ɔman. Asiriafoɔ ayi ama ɛsrɛ so mmoa. Wosii wɔn abantentene wɔ so. Wodwiridwiri n'aban, na wɔmaa no gui. Mo Tarsis ahyɛn, muntwa adwo, na wasɛe mo aban. Nada no, ɛbɛba sɛ wura befiri Tiro mfie 70 a ɛte sɛ ɔhene baako berɛ. Mfirinhyia 70 no akyiri no, ɛbɛyɛ Tiro sɛ odwamanfoɔ no dwom no. Fa sankuo kyini kuro mu, dwamanfo a werɛ afiri woɔ, bɔ sankuo yie, na to dwom pii, deɛ ɛbɛyɛ no wakae woɔ. Na mfie 70 no akyiri no, Awurade bɛba abɛsra Tiro bio, na wasane anya n'apaadeɛ, na ɔne asase so ahenni a ɛwɔ asase ani nyinaa akɔbɔ adwaman bio. Na n'adwadeɛ ne n'apaadeɛ bɛyɛ kronkron ama Awurade. Wɔremfa mmɔ dwetire, na wɔrentia. Na n'adwadeɛ bɛyɛ wɔn a wɔte Awurade anim no deɛ, na wadi amen, na wafira ntoma pa. Yesaia ti 29. Hwɛ, Awurade resɛe asase ama no ada mpan, na wadane ani abutu, na wabɔ ɛsofoɔ apete, na ayɛ ɔman no sɛ ɔsɔfoɔ, akoa sɛ ne wura, afenaa sɛ n'awuraa, ɔtɔfoɔ sɛ ɔtɔnfoɔ, ɔdefirini sɛ ɔdefamni, ɔkafoɔ sɛ ɔkafoni. Wɔbɛsɛe asase pasapasa, na wafom no pasaa afa, efiri sɛ Awurade na waka asɛm yi. Asase aboto, akusa, wiase anyam, akusa, asase so nkurɔfoɔ mu animuonyamfoɔ anyam, asase ho akum wɔ ɛsotefoɔ ase. Efiri sɛ watietia mmara no so, wasakyera ahyɛdeɛ no, na wato daa apam no. Enti na nnome amene asase, na ɛsotefoɔ di so. Enti na asase sofoɔ ahyeɛ, na aka so adasama ketewa bie. Nsam no twa adwo, bobe anyam, wɔn a wɔn akoma tɔ wɔn yam nyinaa si apini. Mpintin ho ahurusidie agyae, ahosɛpɛfoɔ hooyɛ to atwa. Sankuo ho ahurusidie agyae, wɔmfa dwonto nom nsa, nsa yɛ ne nomfoɔ nwono. Waburi sakasaka kuro no, watoto afie nyinaa mu mma obi nkomu. Wosu bobisa ho kɔmrɔ no so, anigye nyinaa agu, asase so ahurusidie atukɔ. Deɛ aka kuro mu ne ɔsɛeɛ, wabubu kuro apono pasaa. Na saa na ɛbɛba asase no soɔ, aman no mu, sɛ ngudua poroeɛ, sɛ bobe abateɛ akyiri mpɛpɛdie. Wɔn deɛ,
wɔbɛma wɔn ne so ato dwom. Awurade kɛseyɛ nti wɔde ahosɛpɛ bɛteam afiri po fam. Enti monhyɛ Awurade animuonyam apueɛ. Po mu nsupɔ mu nso monkamfo Awurade, Israel Nyankopɔn din. Yɛte nnwom a efiri asase ano sɛ, animuonyam nka ɔteneneeni no. Na mese, meresa, minue, afomfafo refom, fom na afomfafo refomfa. Ehu ne eku ne kantankora da wo a wote asase so hɔ. Na deɛ odwa ne firi ehu nkateɛ ho no kɔtɔ eku mu. Na deɛ waforo afiri eku no mu no, wɔde kantankora yi no. Na ohihine so mpoma ma asase nyina soɔ woso. Burie na asase burie. Paye na asase paye. Popoɔ na asase popoɔ. Asase tɔ ntintan sɛ nsabuni. Na ehinhim sɛ asesewa bi. Na ne mmaraton ayɛ no so duru. Na ɛhwe ase a ɛrensɔre bio. Ɛda no, Awurade bɛtwe sorodɔm aso, ɔsoro. Ne fam ahemfo, ɛfam. Wɔbɛboaboa wɔn ano sɛdeɛ wɔboaboa neduafoɔ ano hyɛ amena mu. Na wato wɔn mu neduadan mu. Na ɛnna bebree akyi no, watwe wɔn aso. Na srane ani bewu. Na owia anim agu ase. Efiri sɛ asafo Awurade di hene Sion bepɔ so ne Yerusalem. Ne ne mpanimfo anim animuonyam mu. Yesaia tia duonunum. Awurade, me Nyankopɔn ne wo. Mɛma wo so makamfo wo din sɛ wayɛ anwanwadeɛ. Tetentrede agyina tuo atim ayɛ nokorɛ. Na wadane kuro nkunkum abokuo. Wama abandenden ayɛ abansini. Ananafoɔ aban afɛfɛ nye kuro bio. Na wɔrento bio da biara da. Enti ɔman a ɛyɛ den bɛhyɛ wɔ animuonyam. Amanaman ahoɔdenfoɔ kuro besuro wo. Na wayɛ aban a ɛyɛ den ama mobroni. Aban a ɛyɛ den ama ohiani. Na hohia mu, ahum ano dwanekɔbea. Ahuhuro mu enwunu. Na atimɔdenfoɔ home ayɛ sɛ ahum ne osuo a ɛboro fasuo. Wo brɛ ananafoɔ hooyɛ ase sɛ nkyɛnkyerɛ so ahuhuro. Nhyɛsofoɔ dwɛɛ dwom brɛ ase sɛ mununkum nwunu ase ahuhuro. Na asafo Awurade bɛto aman nyinaa pono wɔ bepɔ yi so. Srade duane, nsa a akyɛ, sradeɛ ne ekyim, nsa a wasɔ ne soɔ. Na bepɔ yi so na obeyi anim ntoma a ɛkata aman nyinaa anim. Ne akataso a ɛkata amanaman nyinaa soɔ no. Ɔbɛmene owuo akosi daa. Na Awurade Nyankopɔn bɛpepa ani nyinaa so nesuo. Na wayi ne man ahohora afiri asase nyinaa so akɔ. Efiri sɛ Awurade na waka. Ɛda no na wɔbɛka sɛ, hwɛ yɛn Nyankopɔn a yɛn ani da no so sɛ ɔbɛgye yɛn no nie. Awurade a yɛn ani daa ne so no nie. Momma yɛn ni ahurisie na yɛn ani nye ne nkwagye no mu. Na Awurade nsa besi bepɔ yi so. Na obetiatia Moab so. Nafa sɛdeɛ wotiatia nwura dodoɔ soɔ wɔ sumina soɔ. Na ɔbɛtrɛ ne nsɛm wɔ mu. Sɛdeɛ osudware ne trɛ ne nsɛm dwareɛ no. Na ɔbɛbrɛ n'ahanta n'ase. Ɛne ne nsa adeyɔ no. Na wafasu a ɛyɛ den a ɛkorɔn no. Ɔbɛbrɛ no ase, adwiri agu fam, mfuturo mu. Yesaia tia 26. Ɛda no na ɔbɛto dwom yi Yuda asase soɔ sɛ, Kura ɛyɛ den wɔ yɛn. Ɔde nkwagye ayɛ afasuo ne epie. Munhini apono no. Na ɔmantene ne nhyɛne mu. Ɔman a wɔkora no kuredie no. Deɛ n'adwene tim wo soɔ na wobɛkora no asomdwie a edi mu mu. Efiri sɛ wo so na ɔde ne ho to. Momfa mo ho nto Awurade so daadaa. Efiri sɛ ya Awurade ne daa botan. Na wɔde wɔn a wɔtete soro ahwe fam. Kura ɛkorɔn no, wabrɛ no ase. Wabrɛ no ase ama no aduru fam. Wama no aka fam mfuturo. Wɔde nan tietia so. Mmɔborɔfoɔ nan. Ahiafoɔ anammɔn no. Ɔteneneeni kwan yɛ tee. Wo na wototo ɔteneneeni tempɔn. Nso watemmuo kwan so na yɛhwɛ wo Awurade kwan. Yɛn kra ani gyina wo din. Ne wo nkaeɛ. Me kra ani gyina wo anadwo. Me mu honhom nso. Mede me few. Na sɛ watemmuo ka asase a, wiasefoɔ sua tenene. Wɔdom ɔbɔnefoɔ a, onsua tenene.
nsɛntenene asase so na odi amumuyɔsɛm, na onhunu Awurade kɛseyɛ. Awurade, womaa wo nsa so, nanso wanhwɛ. Wobehunu na wɔnani awu. Ɔman ho ninkuntwe no, ane watamfo no ogya bɛhye wɔn. Awurade, wobɛhyehyɛ asomdwie ama yɛn, na yɛn nneyɔe nyinaa nso wawie ama yɛn. Awurade, yɛn Nyankopɔn, awuranom a ɛnyɛ woɔ abedi yɛn so, nanso wo nko na yɛkamfo wo din. Awufoɔ rentena ase, nsamanfoɔ wɔrensɔre bio. Ɛno nti na wobɛtwee wɔn aso sɛee wɔn, na womaa wɔn ho nkayɛ nyinaa yeraeɛ. Awurade, woma ɔman no dɔ, w'anim abɛnyam, wotrɛ asase no ahyeɛ nyinaa mu. Awurade, ahohia mu wɔhwehwɛɛ wo, wosii w'atenetene ho apini, sɛdeɛ onyinsɛnfo a ɔbɛn awoɔ kyem na ɔteam ne yɛɛ mu no, sɛdeɛ yɛteɛ, wo Awurade anim no. Yɛnyinsɛnee, yɛkyemee, ɛte sɛdeɛ yɛawo mframa. Yɛntumi nyee asase nkwa, na wiase tefoɔ nhwehwee ase. Wawufoɔ benya nkwa, mafunu bɛsɔre. Munyane nto ahurusie dwom, mo a mote mfuturo mu, na wo bosuo yɛ hann bosuo, na asase beyi nsamanfo agu. Meman, kɔ na kɔhyɛne wo mpia mu, na toto w'akyiri apono mu. Fa wo ho nta kakraa bi, kosi sɛ abufuo no betwam akoro. Na hwɛ, Awurade refiri n'afa akɔtwe asase sofo aso, wɔn amumuyɔ nti. Na asase beyi ne mogya adi, na ɛrenkata wɔn a waku wɔn ɛsoɔ no so bio. Yesaia 37. Ɛda no na Awurade de n'afena denden a ɛso na ɛyɛ den no bɛtwe bonsu a ɔyɛ ɔwɔ a ne ho yɛ here, bonsu a ɔyɛ ɔwɔ a ɔpompono no aso, na wakum ɛpo mu asubu akɛseɛ no. Ɛda no, monto bobeturo fɛɛfɛ no ho dwom. Me Awurade na mehwɛ no, migu ne so nsuo bere nyinaa mu. Mehwɛ no anadwo ne awia, na hwee amɛyɛ no, abohuo biara ne ne mu. Sɛ mehunu nkasɛɛ ne nwerɛɛ, anka mede wɔko bɛwura mu makɔhye no nyinaa. Agye sɛ, odwane bɛtoa me, na wɔne me di asomdwie nsɛm. Asomdwie nsɛm na ma wɔne me die. Nna a ɛbɛba no mu, Yakob bɛgye nhini, na Israel afefɛ agu nhyerɛne, na ɔde aba ahyɛ wiase anim ama. Wahwe no sɛdeɛ ɔhwee n'ahwefoɔ, anaasɛ waku no sɛdeɛ wokum n'akumfoɔ no. Ne bɔne na wosusuu so ne wɔn diiɛ, sɛ wokaa no kɔɔeɛ. Ɔde mframa a ano yɛ den huu no apueɛ mframa da no. Enti, yei na wɔde bɛkata Yakob amumuyɔ soɔ, na yi a wɔreyi ne bɔne akorɔ no so aba nyinaa nie, sɛ ɔbɛma afɔrebukyia aboɔ no nyinaa ayɛ sɛ akaadoo ntoantoa a afurufuru, na asere nnua ne owia adum nsisi hɔ bio. Na kuro a ɛyɛ den no ada mpan ayɛ tenabea a wato no sraha, na wagya no sɛ ɛsrɛ soɔ. Ɛhɔ na anantwie ma didie, na ɛhɔ na obutubutu wie ne mman no weɛ. Sɛ ne mmaboa no dwa no a wobubu, mmaa bɛpɛ kɔsɔ, na wɔyɛ ɔman a wonni nhunumu. Enti wɔn yɔfoɔ no yam nhyehye no mma wɔn, na deɛ ɔnwene wɔn no nhu wɔn mmɔbɔ. Ɛda no, ɛbɛba sɛ Awurade bɛpore n'aba afiri asuo Eufrate no hweamo ano akosi Misraim subɔn no ano. Na watase mo Israel mma maako maako. Na da no, wɔbɛhyɛ ntotorobɛnto kɛseɛ, na wɔn a wɔyeraa Asiria asase soɔ ne wɔn a wosum wɔn kɔɔ Misraim asase soɔ no aba. Na wɔabɛsɔre Awurade bepɔ kronkron no so, Yerusalem. Yesaia 38. Efraim nsabofoɔ ahantana botire, ne wɔn ahokyerɛ ahyehyɛdeɛ nhwiren na ɛretwam no nwie. Kuro a ɛwɔ wɔn a nsa tɔ wɔn tintan no sradeɛ bɔnhwa atifi no. Hwɛ, Awurade wɔ ɔhoɔdenfoɔ ne otumfoɔ bi, sɛ asukɔtwe a ɛreguo, ahum a ɛsɛe adeɛ. Ɔbɛka agu fam ahoɔden so sɛ osuturo a ɛde nsuo bebree a ɛyɛ den a ɛsram soro ba no. Na obetiatia Efraim nsabofoɔ ahantan abotiri no so. Na n'ahokyerɛ ahyehyɛdeɛ nhwiren a ɛretwa mu a ɛwɔ sradeɛ bɔnhwa atifi no,
ayese broduma kanea tie brenya nuya obiara ohunu no nsaka rape na wamene no eda no na asafo Awurade beye animonyam abotire ne ahofe ahenche amane man nkaye no ne atemu honhom amade watena ase ribu aten no ne manyiye ama wona waka dom ma osane kro won group no ano no na yenum nso de nsa reto ntintan na ode nsaden rehinhim osofo ne odiyifo de nsaden reto ntintan nsa amene won nsaden ti wohinhim woto ntintan adehunumu wopododo aseniemu na efie ni efi ayeye apono nyina asoma okwan ni ho hwan na obekire no nimdie na hwan so na obema no ate asenka ase wana otwa onufo wana wate on afri mpokuya no na mratia mra ahyede tia ahyede tia ahyede eha kakra eho kakra na apotofo ano ne techrema foforo na ode bekasa akire omanie ono na okakire won se ohumi nie momma de wabre nhome na ahojuo nie nanso wampese wotie no enti Awurade asembedane won mra etia mra etia mra ahyede etia ahyede etia ahyede eha kakra eho kakra na wako akopini achirichiri na wabubu won na watoto fidie mu na wakyekye won enti muntie Awurade asem mo afedifo a mudi oman na ewo Yerusalem yesuo na mo kase yene owuo apam na yene asamando adi nkasasie mpra ehwetra so no se eretwamu a erenka yen ebise yede atoro ayen dwane kobia na yede nada akata yen so enti se Awurade sienie hwe mede obo bi atim Sion obo a waso no ahwe twiaso tibu a ne bo ye de na etim hotimpa de ogidie no rinwane na mede atemu yo beye susuhuma na mede tenene maye nsania na asukotwea ahum behwim atoro dwane kobia no na huntabia no nso nsuo besram so na mone owuo apam no nso bepepa na mone asamando nkasasie no rinyina mpra ehwetra so no se eritwema ebetietia mo so mpra dodo a eritwamu no ebefamo efirise da nopa ewia ne anajo na ebitwam na eho kase asetie beye ehu aranko na mpa no nware sede obi betene ne mu woso na debua no nso sede ode bebua ne so na Awurade besore sede oyo no Perasim biposo no na nebo ahuru se Gibeon bonhwamu no na wayo na ade bia eye anwade na waye nadwuma bia eye ananadwuma na afei munni few bio na monche homa no mu anya den na mate oseye pasa wasai ato ho Awurade asafo Awurade no nkyɛn sɛ ereba asase nyinaa so monya aso na muntie mene monwan mo aso ntie masem da nyinaa na ofuntumfo funtum sɛ obegu naba otutu siesie na asase ani daa enye sɛ ɔmani TWII a ogu eme na opete tete na odua awio kyerɛ pɛn ne atoko nso wɔ nafa ne kokotewa no efisɛ wakyerɛ no ne yobia eye ne Nyankopɔn na ɔkyerɛkyerɛ no na enye ayupore ade na ɔde pore eme na tiase nam nan mfa tete so na poma na ɔde pro eme na ɔde ababro tete wɔyampa no aburu na wona ho ompre no daapem na se obi tiase nam nan ne na ponko na epetimpo a enye ono na oyam yei nso asafo Awurade nkyɛn na efire na gina tuo ye nwanwa na ne nyansa ania no Yesaya ti aduonunkron die Ariel kura David betna mu no momfa afe nka afe ho momma afahye ntwa nhyia na mema Ariel ho akyere no
na abobo ne abububɔ aba, na adane me sɛ aria aseɛ ne Nyankopɔn bokyea. Na mɛbɔ wo ho nsraba no ahyia, na mede nsrafoɔ atwa wo ho kanko, na mahɔre wo ho pie atia wo. Na wobɛhwe ase, ɛfam na wofiri bɛkasa, mfuturo mu na wasɛm bɛfiri ayɛ huhuhu. Wo nne bɛyɛ sɛ ɔsamandeɛ afiri fam, na mfuturo mu na wasɛm mu asomsɛm ka bɛfiri. Na watamfo bebrebe no bɛyɛ sɛ mfuturo muhumuhu, na atimɔdenfoɔ bebrebe no ayɛ sɛ ntɛtɛ a ɛsene korɔ. Na ɛbɛba mpofirim, amunum. Asafo Awurade bɛba abɛsra wo. Ɔde ɔpranaa ne asase wosoɔ ne gyegyeegye kɛseɛ, kyinhyia mframa ne ahum ne ogyaframa a ɛhye adeɛ na ɛbɛba. Na amanaman bebrebe a watu Ariel so sa no nyinaa, wɔn a wɔtoa no ne n'abane hiahia ne ho no nyinaa bɛyɛ sɛ daeɛ, anadwo adehunu, na ɛbɛyɛ sɛ obi a ɛkɔm de no so daeɛ. Na hwɛ, ɔredidie, na onyane a ɛkɔm da so de no, anaasɛ deɛ sukɔm de no so daeɛ. Na hwɛ, ɔrenom nsuo, na onyane a na wato piti, na sukɔm da so de no. Saa ara na amanaman bebrebe a wabetu Sion bepɔ so sa no nyinaa bɛyɛ. Mo ani so nyɛ mo yaa na mo ho nwiri mo. Monkeka mo ani mfemfam so na mo ani mfira. Wabobo nso ɛnyɛ nsa. Wɔtotɔ ntintan nso emfiri nsaden. Na Awurade de nahɔ honhom agu mo so. Na wamuamua mo ani a ɛne adiyifoɔ no. Na mo tiri a ɛne adehunufoɔ no wakata so. Na yɛn nyinaa ho adehunu bɛyɛ mo sɛ nwoma a wasɔ ano mu nsɛm. Wɔde ma deɛ onnim nwoma sɛ, kenkan yɛ a ɔka sɛ, mentumi na wasɔ ano. Anaasɛ wɔde ma deɛ onnim nwoma sɛ, kenkan yɛ yi a ɔka sɛ, minnim nwoma. Na Awurade se, esiane sɛ ɔman yi di wɔn ano na ɛbɛn me, na wɔde wɔn ano fafa na yɛdi me ni, na wɔn akoma deɛ wɔayi afiri me nkyɛn kɔ akyirikyiri, na suro a wosuro me no ayɛ nnipa ahyɛdeɛ a wɔasua nko nti. Hwɛ, mɛkɔ so me ne ɔman yi adi anwanwasɛm ma no ayɛ nwanwa ne ahodwiri. Na wɔn nyansafoɔ nyansa ayera, na wɔn nhunumufoɔ nhunumu atu. Wɔnnue, wɔn a wɔde agyinatuo ho nte Awurade fee, na wɔn ne yɔyɛ wɔ esum mu, na wɔka sɛ, hwan na wohu yɛn, anaa hwan na wonni yɛn? Musisi nneɛma tiri ase, wobu ɔnwomfoɔ sɛ dɔteɛ, na ayɔdeɛ aka akyerɛ ne yɔfoɔ sɛ, ɛnyɛ ɔno na ɔyɔɔ me, anaa anwonneɛ aka akyerɛ ɔnwomfoɔ sɛ, onim de, ɛnyɛ kakra bi na aka na Lebanon adane nuabɛturo, na nuabɛturo nso wɔbu no sɛ kwaeɛ. Ɛda no, asotifoɔ bɛte nwoma mu nsɛm no, na anifrafoɔ ani afiri kusuu ne sum mu ahunadeɛ. Na mmɔborɔ benya Awurade mu anigye ara. Na nnipa mu ahiafoɔ ho asɛpɛ wɔn Israel Kronkronni no mu. Na tirimɔdenfoɔ ayɛ wɔpa, na ahiyifoɔ asa, na wɔtwa wɔn a wɔdwene amumuyɛ nsɛm nyinaa atwene. Wɔn a asɛm bi nti ɔtoto nnipa ano, na wɔsom deɛ wɔtenetene wɔ kuropɔn mu no fidie, na wɔde asɛmhunu tu ɔteneneeni asɛm guo. Enti sɛdeɛ Awurade a ɔgyee Abraham no ka kyerɛ Yakob fie nie. Afei Yakob ani renwu bio, na afei n'anim rentu fitaa bio. Na sɛ wɔno, ne mma, hu me nsa ano adwuma wɔ wɔn mu a, ɔbɛma me din ayɛ kronkron, na wate Yakob kronkronni no ho, na wafɛre Israel Nyankopɔn no. Na wɔn a wɔfom wɔ honhom mu benya nteaseɛ, na nwinwifoɔ nso besua deɛ wɔkyerɛ afa. Yesaia Tiaduasa. Wɔnnue, mma atuatefoɔ. Awurade na ɔseɛ, wɔn a wodi agyinatusɛm soɔ, na ɛmfiri me, na wɔpam apam bi, na ɛnyɛ me honhom soɔ. Sɛ wɔde bɔne bɛka bɔne ho no, wosim kɔ Misraim a, ɔmmisa m'anum asɛm. Sɛ ɔrekɔtwere Farao ahoɔden, na wakɔhyɛ Misraim nwunu mu. Na Farao ahoɔden bɛdane mo aniwuo, na Misraim nwunu mu dwane kɔhyɛ ayɛ mo ahohoraa. Na Yuda asafohene wɔ Soan, na wɔn abɔfoɔ aduru Hanes. Wɔn nyinaa ani bɛwu ɔman a wɔn ho remma wɔn mfasoɔ no ho. Ɔrenyɛ wɔn mmoa anaa mfasoɔ biara, na mmom aniwuo ne ahohoraa. Anafoɔ fam mmoa ho atemmusɛm,
wɔfa ahohiahia ne ahokyerɛ asase so, die gyatabereɛ ne gyatanini firi no, die ahurutia ne ɔtwease a wotu wɔ no. Wɔde wɔn nneɛma agu mfunumu ma awɔ mu, na wɔde wɔn akoradeɛ agu yoma akyiri apɔ so. Wɔde rekɔ ɔman a wɔn ho rema wɔn mfasoɔ biara no nkyɛn, ɛfiri sɛ Misraim wayɛ adekuku ne adehunu. Enti na mafrɛ no Rahab, aseɛ ne hooyɛni a wɔte hɔ dinn. Afei kɔ na kɔtwerɛ ɛpono bi so ma wɔn, na kuru kyirihyɛ nwoma mu, na ɛntena hɔ nkosi daadaa, na wɔyɛ atuateɛ man. Maatrofoɔ, ma a ɔmpɛ sɛ wotie Awurade mmara, wɔka kyerɛ adehunufoɔ sɛ, Munhunu adeɛ, na ɔka kyerɛ adiyifoɔ no so sɛ, monhyɛ yɛn deɛ ɛtene ho nkɔm, monka adɛfɛdɛfɛ nsɛm kyerɛ yɛn, na monka nnaadaa nsɛm. Momma ne mfiri ɔkwan no so, monkwae atempɔn no, momma Israel Kronkronni no ɛnyera yɛn ani so. Enti sɛ Israel Kronkronni no ka nie. Esiane sɛ asɛm yi afono mo na mo ani da ɔhyɛ ne nkontompo soɔ, na mode mo ho to soɔ nti, amumuyɛ yi bɛdane mo sɛ mpaapayie wɔ fasuo a ɛkorɔn na ɛkurum na ɛreyɛ ahwe aseɛ mu, na ne buo ba mpofirim amonom, na ɔbɛbɔ ɔman no sɛ ɔnwomfoɔ ahina a ɔdwerɛ no dwerɛ bie a ebi nka, na wonya ne sinesine mu kyɛmfrɛ a wɔde bɛtu bukyia mu gya, anaasɛ wɔde bɛsa abura mu nsuo. Na sɛdeɛ Awurade Nyankopɔn, Israel Kronkronni no sie nie. Ɔsane ba ne berɛɛyɛ mu, na wɔbɛgye mo nkwa. Kommyɛ ne anidasoɔ mu, na mo maniyɛ bɛtena. Nanso moampene, na mokaa sɛ, Daabi, na apɔnkɔ so na yɛbɛtena dwane. Enti dwane na mobɛdwane. Na mmoa ahoɔharefoɔ so na yɛbɛtena akorɔ. Enti wɔn a wotim mo no ho bɛyɛ hare. Nipa pemprɛko bɛdwane ɔbaakofoɔ ho yie ano. Nipa baanum ho yie ano na mobɛdwane akosi sɛ, mobɛka sɛ franka dua a esi bepɔ atifi, sɛnkyerɛnne a esi kokoɔ soɔ. Na enti Awurade twɛn ansa na wadom mo, na ɛno nti na ɔmaa ne ho soɔ ansa na wahu mo mmɔbɔ. Na atemmuo Nyankopɔn ne Awurade, nhyira ne wɔn a wɔtwɛn no nyinaa. Na ɔman no bɛtena Sion wɔ Yerusalem, na wɔrensu bio. Dom na wɔbɛdom wɔ atie wo nteamu no. Ɔte ara pa a, ɔbɛgye wo so. Na Awurade bɛma mo ahohia mu aduane ne ahodwan mu nsuo. Na wakyerɛkyerɛfoɔ remfa wɔn ho nsie bio. Na mmom, w'ani behunu wakyerɛkyerɛfoɔ no. Na w'aso nso bɛte w'akyiri asɛm bi sɛ, yei ne kwan, sɛ mofa nifa o, mofa benkum o, monante so. Na mubegu wo dwetɛ ahoni nnura ho ne wo sika agudeɛ nkata ho no ho fi. Wobɛto agu sɛ nsabutam. Wobɛka kyerɛ no sɛ, firi hɔ. Na ɔbɛma osuo agu waba a wagu no fam ne asase nnɔbaeɛ aduane so. Na ayɛ aduane pa sɔɔsɔɔ. Wo mmuakuo bedidi da no, adidibea a ɛtrɛ so. Na anantwie ne mfunumu ma a wɔyɔ mfuo mu adwuma no bedi afrafra aduane pa a wɔde apampa ne apaawa ahusoɔ. Na mepɔ asoronsoron ne nkoko a ɛkoro nyinaa soɔ no, asuasu ne nsubɔntene bɛsene hɔ. Okun kɛseɛ da a aban atentene bɛhwehwe aseɛ no. Na ɔsrane hann bɛyɛ sɛ owia hann. Na owia hann bɛyɛ mmɔho nson, sɛ nanson hann. Ɛda a Awurade bɛkyekyere ne ma no bubuo, na wasa ne hwɛ ano kuro no. Hwɛ, Awurade din firi akyirikyiri reba, na bufuo redɛre. Opumpuni no yɛ duru. Abuhuro ayɛ n'anom ma, na ne tɛkyerɛma te sɛ ogya a ɛhye adeɛ. Na ne home te sɛ asu a ɛyiri beduru kɔn mu. Na ɔde hunuyɛ sɔneyɛ asɔne amanaman so. Na ɔde ntwɛtwɛdɛ wɔ nareka ato aman anumu. Mobɛto dwom sɛ afahyɛ kronkron anadwo no. Na mobo bɛtɔ mo yam sɛ wɔn a wɔnam atɛntɛbɛn ano rekɔ Awurade bepɔ soɔ, Israel botan no nkyɛn. Na Awurade bɛma watene ne kɛseyɛ, na wama wahunu ne nsa a ɛresane, abufuo ahomeguo ne adeɛ hyeɛ gyaframa. Osuo babababa ne osuo yɔɔ ne asukɔtwea mu. Na Awurade ne nti Asiria ho bɛpopo. Ɔde abaa bɛhwe no.
na hyɛbrɛ aba a Awurade bɛma no asi ne soɔ no bɛka no. Mpintin ne asankuo ano, na ɔde nsawosoɔ na ɛne no bɛko. Wofi teteete, na asiesie akyiwadeɛ hyiabea no. Ɔhene no na wasiesie ama no, emu dɔ, ɛtrɛ, ne ntanaa wɔ ogya ne nyentia pii. Awurade home bɛsɔ ano sɛ sɔfe asubɔntene. Yesaia Tiaduasa baako. Wonue, wɔn a ɔkɔ Misrim kɔpɛ ɔboa, na wɔn ani da apɔnkɔ soɔ, na wɔde wɔn ho to nteaseɛnam soɔ, sɛ ɛdɔɔso, ne apɔnkɔsotefoɔ so, sɛ wɔn ho yɛ den pii nti, na wɔn ani nna Israel kronkronni no soɔ, na Awurade akyiri kwan nso, wɔn hwehwɛ. Nanso ɔyɛ onyansafoɔ, na ɔde bɔne bɛba, ne nsɛm nso ɔrensane, na ɔbɛsɔre atia abɔnefoɔ fie ne amumuyɔfoɔ boafoɔ no. Na Misrim yɛ onipa, na ɛnyɛ Onyankopɔn, na wɔn apɔnkɔ nso yɛ ɛnam, na ɛnyɛ honhom. Na Awurade bɛtene ne nsa, na ɔboafoɔ awatiri, na deɛ waboa no no ahwe ase, na wɔn baanu nyinaa abom asɛe. Na sɛ Awurade aka akyerɛ me nie, sɛdeɛ gyata bubom, na gyataburuwa sun ne hanam soɔ, na wɔfrɛ mmoahwɛfoɔ pii ara ba ne so a, wɔn ne ma no mɔbinim, na wɔn hooyɛ nti ɔmmrɛ ne ho ase no. Saa ara na Asafo Awurade beduro sɛ ɔrebedi ako wɔ Sion bepɔ ne ne kokoɔ soɔ. Sɛdeɛ noma a wotuo yɔ no, saa na Asafo Awurade bɛbɔ Yerusalem ho ban. Ɔbɛbɔ ho ban agye no nkwa. Obesa ne ho na wahunu mmɔbɔ. Monsa ne mmra deɛ Israel ma wae firi ne ho no nkyɛn. Ɛda no wɔn nyinaa bɛtoto wɔn dwetɛ ne sika abosonhuhu a monsa ayɔ ama mo de ayɛ bɔne no agu. Na Asiria bɛtɔ afena a ɛnyɛ onipa deɛ ano. Na afena a ɛnyɛ onipa deɛ bɛsɛe no. Na ɔbɛbɔ ne ho adwaa, afena anim, na ɔde ne mmeranteɛ ayi toɔ. Na ne botan de ehu bɛsene akɔ. Na n'asafohene de ahopopoɔ afiri frankaa no ho. Awurade a ne gya wɔ Sion, na ne fononoo wɔ Yerusalem no na ɔseɛ. Yesaia Tiaduasa mmienu. Hwɛ, tenenee mu na ɔhene bi bedi hene, na asafohene nso, atemmuo mu na obedi asafohene. Na wɔn mu biara bɛyɛ sɛ mframa ano huntabea ne osuo ano dwanekɔbea, sɛ nkyɛkyerɛ so nsuwansuwa, sɛ asase a akyɛn so botan kɛseɛ nwunu. Na wɔremfira adehunufoɔ ani. Na wɔn a ɔte asɛm aso bebue. Na wɔn a wɔn akoma pere wɔn no bɛyɛ nhunumufoɔ, na dodoworofoɔ tɛkyerɛma akasa turodo a emu tie. Wɔremfrɛ ogyegyentwie sɛ bapɔnma bio, na wɔrenka sɛ ɔdaadaafoɔ yɛ ɔdɛɛfoɔ. Na ogyegyentwie ka agyegyentwisɛm, na n'akoma adwene amumuyɔsɛm, sɛ obedi ahuhusɛm, na waka Awurade ho asɛm a ɛnyɛ, sɛ ɔbɛma deɛ odi kɔm kra atɔ mpan, na wama anoneɛ abɔ deɛ odi sukɔm. Na ɔdaadaafoɔ adeɛ yɛ bɔne, ɔbɔ ne tirim pɔ bɔne, sɛ ɔde atorosɛm bɛsɛe mmɔborɔni ne ohiani a ɔka nokorɛ. Na ɔdɛɛfoɔ dwene ayamyɛ, na ayamyɛ ara na ɔde gyina. Mo mmaa a mote hɔ dwoodwoo no, monsɔre ntie me. Mmamaa a mo ho dwomo no, monyɛ aso ma m'asɛm. Afe ne akyire na bi mu no, mo a mo ho dwomo no ho bɛpopo, na bobe abateɛ to betwa, nnuaba ano boa remma bio. Mo a mote hɔ dwoodwoo no, mo ho nsa. Mo a mo ho dwomo, mo ho mpopo. Mompa mo ho, monyɛ kwaterekwa. Momfa ayituma mobɔ mo asene. Mommobɔ mo koko wɔ mfuo fɛɛfɛ no nti. Bobe nnua a ɛso pii no ntira. Nkasɛɛ ne nwerɛ fu me man asase no so. Anigye kuro no mu anigye adan nyinaa so mpo. Na aban fɛɛfɛ bo bɛda mpan. Wobegya kuro a nipa dɔɔso wɔ mu no. Ne kokoɔ ne ɔwɛn aban bɛdane atu de akosi daa. Ɛsrɛ so mfunumu anika ne mmoaku adidibea. Ɛde kosi sɛ wobɛfiri soro ahwie honhom no agu yɛn soɔ.
na ɛsrɛ so adane asasebere a ɛma nnɔbaeɛ, na wabu asasebere a ɛma nnɔbaeɛ no sɛ kwaeɛ, na atemmuo bɛtena ɛsrɛ so, na tenenee nso atena asasebere a ɛma nnɔbaeɛ no mu, na tenenee no nneyɔeɛ bɛyɛ asomdwoeɛ, na tenenee so aba ayɛ kommyɛ ne ahotɔsoɔ akosi daa. Na me man bɛtena asomdwoeɛ fie ne ahotɔ tenabea, ne kommyɛ homebea. Na asukɔtwea bɛgu da a kwaeɛ no bɛhwe fam no na wɔbɛbrɛ kuro no aseɛ korakora. Nhyira ne mo a mugu aba, asuo nyinaa ho, na moto nantwie ne mfunumu nan kwan. Yesaia ti 33. Due, ɔsɛefo a wodeɛ wɔnsɛe woɔ, ɔfatwafo a wɔmfaa wo ntwaeɛ. Sɛ wuwie ɔsɛeɛ no a, wɔbɛsɛe wo, na sɛ wonya wie ɔfatwa a, wɔde wo betwa. Awurade, dom yɛn, wo na yɛtwɛn woɔ, wo na yɛ wɔn basa adekyeɛ nyinaa. Aane, yɛn nkwagyeɛ wɔ ahohabere mu. Hooyɛ no ano na aman dwane, wo homasoɔ ano na amanaman hweteɛ, na ɔtase mo asadeɛ sɛ osa tase adeɛ. Sɛdeɛ ntutum ahurihuri no, saa ara na ohurihuri wɔ soɔ. Wama Awurade so, na ɔte soro tɔnn. Ɔde atemmuo ne tenenee ahyɛ Sion ma. Na wo brɛ so na ɔmanyina, nkwagyeɛ, nyansa ne nimdeɛ mmorosoɔ bɛba. Awurade suro ne n'ademudeɛ. Hwɛ, wɔn abra ne retie mmorɔ no so, asomdwoe bɔfoɔ resusu yaaya, akwantempɔn afu, akwantemfoɔ to atwa, wabu apam no so, wabu nkuro animtia, omu ɔdasani bi, asase redi abooboo akusa, Lebanon ani awu, adwan koraa, Saron adane sɛ ɛsrɛ so, Basan ne Karmel so nhahan apo. Awurade se, afei mɛsɔre, afei mɛma me ho so, afei wɔbɛma me so. Moanyinsɛn wura adwaneɛ, mɔre wo nkyɛnkyɛma, mo home ne wogya a ɛbɛhyɛ mu, na aman bɛyɛ akaadoo a wahyeɛ, nkasɛnkasa a wɔtwa a wɔde wogya so ano. Mo a mowɔ akyirikyiri, montie deɛ mayɔ, na mo a mobɛn, monhu me maninyɛ. Sion mu nnebɔnyɛfoɔ ho popo, na ehu aka ahuhufoɔ. Yɛn mu hwan na ɔbɛtena ogya a ɛhye adeɛ ho? Yɛn mu hwan na ɔbɛtena daa hyeɛ mu? Deɛ ɔnam tenenee mu, na ɔka deɛ ɛtene, deɛ okyiri apɛnpɛn sika, deɛ ɔtwe ne nsa na ansɔ anadwodee mu, deɛ osisi n'aso na ante mogya ho asɛm, na omua n'ani na anhunu bɔne. Ɔno na ɔbɛtena sorosorombea, abota n'aban bɛyɛ ne dwanekɔbea. Wɔde n'aduane bɛma no, ne nsuo remmɔ no da. W'ani behunu ɔhene n'ahoɔfɛ mu, ebehunu asase a ɛtrɛ tɛtrɛtɛ. W'akoma bɛdwene ahundeɛ no ho. Ɔkamfoɔ no wɔ he? Ɔkarifoɔ no wɔ he? Deɛ ɔkan abantenten no wɔ he? Worenhunu aneɛdenfoɔ, ɔman a wɔn kasa mu dɔ a wɔnteɛ, na wɔpotɔ a wɔnte aseɛ. Hwɛ Sion, yɛn afahyɛ kuro no, w'ani behunu Yerusalem, efi a ɛyɛ komm, ntomadane a ɛntwe nkoro a wɔrentutu ne mpɛɛwa da biara da, na ne ntampe homa biara renteteɛ no. Na mmom, Awurade bɛtena hɔ ama yɛn, tumidie mu, kuro a ɛho wɔ asuo akɛseɛ ne nsuwansuwa, ntabono ahyɛma biara renkɔ mu, na ahyɛn akɛseɛ rentwam wɔ hɔ. Na Awurade ne yɛn temufoɔ, Awurade ne yɛn mmarahyɛfoɔ, Awurade ne yɛn hene, ɔno na ɔbɛgye yɛn nkwa. Wɔn ntampe homa mu ago, entumi nsosɔ ne hyɛn dua mu, ɛntrɛ frankaa mu. Ɛno na wɔbɛkyɛ asade a wafa no bebree mu, mpakye mpo bɛfom adeɛ afa, na ɔmanfoɔ no mu biara renka sɛ, mahodwo. Ɔman a wɔte mu no, wɔde wɔn amumuyɔ befiri wɔn. Yesaia ti 39. Amanaman, montwe mpini metie, na mo nkurɔfoɔ, monwɛn mo aso. Asase ne ne ma yɛntie, wiase ne deɛ efiri mu bɛ nyinaa. Na Awurade abuhuro bɛba amanaman nyinaa so, na abufuhyeɛ aba wɔn dɔm nyinaa so. Wadome wɔn de wɔn ama okum, na wɔn atɔfoɔ no,
wɔbɛto wɔn agu na wɔn afunu ayi hwakankan na wɔn mogya ahno mepɔ na ɔsoro asafo nyinaa bɛporɔ na wɔabobɔ ɔsoro sɛ nwoma na n'asafo nyinaa apo sɛdeɛ obube so ahahan poɔ anaasɛ borɔdoma so deɛ poɔ no na mafena anom amee wɔ soro hwɛ esiane ba Edom so ɛreba me nnome man no so abebu atɛn mogya aranko adue Awurade afena srade afɔre ho nyama ne mpapon mogya adwenninsa wa ho sradeɛ na Awurade wɔ okum afɔdeɛ bosra ne okum kɛseɛ Edom asase so na ɔkoɔ ne wɔn bɛbom ahwehwe fam ɛne anantwie ne anantwinini akɛse na wɔn asase bɛboro mogya na sradeɛ ayɛ wɔn dɔteɛ sɔɔsɔɔ na Awurade wɔ awerɛtɔda ne anamuhyɛ afe a obedi ama Sion na Edom nsuansuwa bɛdane aman na ne dɔteɛ nso adane sɔfe na n'asase no ayɛ aman a ɛdɛre ɛrennum anadwo ne awia ne wisie bepunu akosi daa na ayɛ amanfo awo ntoatoasoɔ nyinaa mu na obiara remfa hɔ bio koraa na nantwinuma ne apɛsɛ na ɔbɛfa na patuo ne anene atena hɔ na ɔbɛsa so sakasakayɛ homa na amanfoyɛ so mpii boɔ asɛne so na dehyeɛ no obi ni hɔ a ɔbɛka ahenni no ho asɛm na n'asafohene nyinaa bɛyera nkasɛɛ befu n'aba n'afɛɛfɛ mu na nsanso ne nkasɛnkasɛɛ afu n'aban denden mu na ayɛ ɛsrɛ so kraman tenabea ne nsohori adidibea na ɛsrɛ so mmoa ne nkuntumpaa behyia hɔ na nsasabonsam asu afrɛfrɛ wɔn ho ɛhɔ nso na anadwo saman bɛtena na wanya ɔhome ɛhɔ na ɔwɔ homa bɛyɛ ne buo na wato abutu so ahwane na waboaboa ne mmaa no ne nwunu mu na apete nso aboaboa wɔn ano wɔ hɔ monhwehwɛ Awurade nwoma no mu nkenkan nneɛma no mu biako mpo renka ebi ti afɔre mmɔ na Awurade ano na ahyɛ na ne honhom na aboa no na ɔno na watwe tontode ama wɔn na ne nsa de susuhuma akyɛ ama wɔn sɛ woni so nkosi daa na wɔn tena so awo ntoatoasoɔ nyinaa mu. Yesaia ti 35 ɛsrɛ so ne nkyɛkyerɛ benya anika na anwea pradada adi ahurusie na ahane sɛ nhyerɛne ara na ebeguo ahosɛpɛ ne osebomu ara na ebedi ahurusie wɔde Lebanon animonyam ama no Karmel ne Saron ahyehyɛdeɛ nso wɔn na wobehunu Awurade animonyam yɛn Nyankopɔn ahyehyɛdeɛ no monhyɛ nsa a ayɛ bɛtɛɛden mummia anankroma a ago mu monka nkyerɛ wɔn a wɔn akoma atuo sɛ monhyɛ mo ho den monsuro hwɛ mo Nyankopɔn nie ɔde awerɛtɔ Nyankopɔn na muhyɛ na ɛreba ɔno na ɔreba abɛgye mo nkwa ɛno na anifrafoɔ ani bebue na asotifoɔ aso atue ɛno na apakye behuru sɛ ɔforoteɛ na emum tɛkyerɛma ato dwom na nsuo betue ɛsrɛ so na nsuansuwa asene anwea pradada so na kuma foroteɛ bɛdane atareɛ na asase pɛsɛ ayɛ nsuwansuwa ɛsrɛ so kraman tenabea a wobutuiɛ no ewura befifiri aka demmire ne mmɛwa ho na tempɔn ne kwan bɛda hɔ na ɔbɛfrɛ no ɔkwan kronkron deɛ ne ho nteɛ remfa so na ɛno na ɔde bɛma wɔn ntetekwaa mpo remfom kwan wɔ mu gyate biara remma hɔ na anwonwaboa biara rensi so wɔrenhunu bi wɔ hɔ wɔn a wagye wɔn na ɔbɛfa soɔ wɔn a Awurade apono wɔn no bɛsane aba na ɔde dwom aba Sion na daa anigyeɛ bɛtena wɔn atifi ahosɛpɛ ne anigyeɛ bɛka wɔn nsa na awerɛhoɔ ne apinisie adwane. Yesaia ti 36 Na ɛbaa sɛ ɔhene Hesekia fi a ɛtɔ so 14 mu no Asiria hene Sanaherib tu baa Yuda nkura a ɛyɛ den nyinaa so bɛfae. Na Asiria hene somaa Rabsake firi Lakis baa Yerusalem ɔhene Hesekia nkyɛn, na ɔde dɔm a emu yɛ duro bae, na obegyinaa atifi Tarea a ɛwɔ ntomasifoɔ asase watempɔn no soɔ no suka ho. Na Hilkia ba Eliakim a na odi efie no soɔ ne
ɔtwerɛfoɔ Sebna, Asaf ba ɔsɛnkafoɔ Yoa firi adi kɔɔ ne nkyɛn. Na Rabsake ka kyerɛɛ wɔn sɛ, monkɔka nkyerɛ Hesekia sɛ, sɛdeɛ ɔhenkɛseɛ, Asiriahene no sie nie. Ɛdeɛn koraa na wode wo ho to soɔ yi? Wosusu sɛ, anosɛm nko yɛ akodie ho nyansa ne mmaniyɛ no. Na afei hwan so na wode wo ho toɔ, na wate me so atua yi? Hwɛ, wode wo ho ato Misraim so, de mmere a abu a sɛ obi twere a, ɛwɔ ne nsɛm hwere mu no. Saa na Misraim hene Farao te ma wɔn a wɔde wɔn ho to ne soɔ nyinaa. Na sɛ wose me sɛ, Awurade yɛn Nyankopɔn so na yɛde yɛn ho to a, ɛnyɛ ɔno na Hesekia yi ne sorɔnsorɔnbea ne n'afɔrebukyia, na waka akyerɛ Yuda ne Yerusalem sɛ, afɔrebukyia yi anim na monsɔreɛ no. Na afei, wo ne me wura Asiriahene nto nkyea ɛ. Na mɛma wo apɔnkɔ mpinu, kyerɛ sɛ wobetumi ama nnipa atenatena wɔn so anaa. Na nteaseɛ nam ne apɔnkɔsotefoɔ nti, wode wo ho akɔto Misraim so yi, wobɛyɛ dɛn na wapam me wura nko a, nketewa yi mu safohene baako. Na afei, mekwati Awurade na meba asase yi so, sɛ merebɛsɛe no anaa. Awurade na ɔka kyerɛɛ me sɛ, tu kɔ asase yi so kɔsɛe no. Ɛna Eliakim ne Sebna ne Yoa ka kyerɛɛ Rabsake sɛ, yɛsrɛ wo, ɛne wo nko ankasa Siria, na yɛn deɛ yɛte. Na ankasa Yuda kasa nkyerɛ yɛn mma nkurɔfoɔ a wɔboa ɔfasuo soɔ no nte. Na Rabsake se, wura ne wo nkyɛn na me wura somaa me sɛ, memmɛka nsɛm yi. Ɛnyɛ mmarima a wɔtete ɔfasuo soɔ yi nkyɛn, sɛ woni wɔn ara sɛbeɛ, na wɔnom wɔn dwonsɔ sɛ mo. Ɛna Rabsake gyinaeɛ, na ɔde nne kɛseɛ teɛɛ mu Yuda kasa mu sɛ, muntie ɔhenkɛseɛ, Asiriahene no asɛm. Sɛ ɔhene sie nie, momma Hesekia ngyegye mo, na ɔrentumi ngye mo. Nso momma Hesekia ma momfa mo ho nto Awurade so sɛ, gye ara na Awurade bɛgye yɛn. Wɔremfa kuro yi nhyɛ Asiriahene nsa. Muntie Hesekia, na sɛ Asiriahene sie nie, mo ne me ni asomdwoesɛm, na momfiri mmra me nkyɛn. Ɛno na mo mu biara bedi ɔno ara ne bobe, ne ɔno ara ne borɔdoma, na wanom ɔno ara n'abura mu nsuo, akosi sɛ mɛba mabɛfa mo akɔ asase a ɛte sɛ mo asase yi soɔ, ayuo ne nsa asase, aduane ne bobe nturo asase. Na momma Hesekia nto mo tɛkyerɛmakyene sɛ, Awurade bɛgye yɛn. Amanaman nyame mu biara agye n'asase afiri Asiriahene nsam. Ɛhe na Hamat ne Apad anyame no wɔ? Ɛhe na Sefawayim anyame no wɔ? Wagye Samaria firi ne nsam. Nsase yi anyame nyinaa mu, hwanom na wagye wɔn asase afiri me nsam, na Awurade rebɛgye Yerusalem afiri me nsam. Na wɔyɛ kom, na wɔammua no asɛm biara, ɛfiri sɛ ɔhene asɛm a ɔhyɛeɛ ne sɛ, mummua no. Ɛna Hilkia ba Eliakim a odi efie no soɔ no ne ɔtwerɛfoɔ Sebna ne Asaf ba ɔsɛnkaefoɔ Yoa de wɔn ntade a wɔsunsuane mu baa Hesekia nkyɛn bɛkaa Rabsake nsɛm no kyerɛɛ no. Yesaia tia 37. Na ɛbaa sɛ ɔhene Hesekia teeɛ no, osunsuane ne ntadeɛ mu, na ofiraa ayitoma, na osii mu kɔɔ Awurade fie. Na ɔsomaa Eliakim a odi efie no soɔ no ne ɔtwerɛfoɔ Sebna ne asɔfoɔ no mu mpanin a wofirafira ayitoma kɔɔ Amos ba odiyifoɔ Yesaia nkyɛn. Na wɔkɔka kyerɛɛ no sɛ Hesekia sie nie, ahohiahia ne asotwe ne abusisɛn ka da no nnɛ, na mma aduru awutwaa no, na ahoɔden ni hɔ a wɔde bɛwo wɔn. Ebi a Awurade Onyankopɔn bɛte Rabsake a, ne wura Asiriahene asoma no sɛ, ɔmmɛso pa Onyankopɔn teasefoɔ no nsɛm no. Na nsɛm a Awurade Onyankopɔn ateɛ no nti, watwe n'aso. Enti ma wɔn mpaebɔ so ma nkae a wɔwɔ hɔ no. Na ɔhene Hesekia nkoa no baa Yesaia nkyɛn. Na Yesaia ka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ monka nkyerɛ mu wura nie, sɛdeɛ Awurade sie nie, nsuro nsɛm a woteeɛ a Asiriahene nkoa de abɛya me no. Hwɛ, me na mede honhom bi bɛhyɛ ne mu, na wate nka bi, na wasane akɔ n'asase so, na mama no atɔ nkrantaa no n'asase so. Na Rabsake sane,
na ɔkɔtoo Asiria hene sɛ ɔne Libna reko, na wate sɛ watu afiri Lakis. Na ɔte Ethiopia hene TWII Akan ka sɛ, watu ne wo rebɛko. Na ɔteeɛ no, ɔsomaa abɔfoɔ baa Hesekia nkyɛn sɛ, sɛ monkɔka nkyerɛ Yuda hene Hesekia nie, mma wo Nyankopɔn a wode wo ho to ne soɔ no nyegye wo sɛ, wɔremfa Yerusalem nhyɛ Asiria hene nsa. Hwɛ, wara wate deɛ Asiria ahemfo ayeyɛ asase nyinaa asɛe wɔn pasapasa no. Na wo na wɔbɛyi wɔ anaa? Amanamana a m'agyanom asɛe wɔn no anyame no gyee wɔn. Gosan ne Haran, ne Resef, ne Edimfo a wɔwɔ Talasa no. Ɛhe na Hamat hene, ne Apad hene, ne Sefawayim kuro, ne Hena, ne Iwa hene no wɔ. Na Hesekia gye nwoma no abɔfoɔ no nsam, na ɔkenkanee, na ɔforo kɔɔ Awurade fie, na Hesekia trɛɛ mu Awurade anim, na Hesekia bɔɔ Awurade mpaeɛ sɛ, Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn a wote kerubim so, wo nko ne Onyankopɔn asase so ahenni nyinaa so. Wo na woyɛ ɔsoro ne asase. Brɛ w'aso ase, Awurade, na tie. Bue w'ani, Awurade, na hwɛ, na tie Sanaherib nsɛm a wasoma de abɛso pa Onyankopɔn teasefoɔ no nyinaa. Ɛwom, Awurade, Asiria ahemfo asɛe aman no nyinaa ne wɔn nsase, na watoto wɔn anyame agu ogya mu, efiri sɛ wɔnyɛ anyame, na ɛyɛ onipa nsa no adwuma, dua ne ɔboɔ nko, na wasɛe wɔn. Na afei, Awurade, yɛn Nyankopɔn, gye yɛn firi ne nsam, na asase so ahenni nyinaa hunu sɛ wo ne Awurade, wo nko ara korɛ. Ɛna Amos ba Yesaia soma maa wɔkɔɔ Hesekia nkyɛn sɛ, sɛdeɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, deɛ wobɔɔ me ɛho mpaeɛ wɔ Asiria hene Sanaherib ho no, yei ne asɛm a Awurade aka ne ho. Ɔbaabon Sion babaa no bu animtia si wɔ atwetweɛ. Wakyiri na Yerusalem babaa rewusu ne tire. Hwan na wasopa no na waya no? Na hwan nso na wama wo ne soɔ, na wama w'ani atra wo ntɔn? Wode atia Israel kronkronni no. Wonam nkoa so asopa Awurade aka sɛ, mede me nteaseɛ nam dodoɔ maforo makɔ mepɔ atifi, Lebanon mu no ho atɔn, na metwitwa ne ntwene duro atenten ne ne pepe a ɛyɛ fɛ no agu. Na makɔma koduru ne mepa a ɛwɔ akyirikyiri no so, ne ne kwae brentuo mu, me na matutu mmura manom emu nsuo, na mede me namro mu bɛwe Misraim nsubɔntene nyinaa. Wontee sɛ mehyɛ me too hɔ akyɛ, tete mmerɛ mu na mehyehyɛɛ no saa. Afei na mama no aba mu, sɛ ma afasuo mu nkuro no na ne dane akuyɔfo akuakuo, na emufo a wahodwo no ho adwiri wɔn, na wɔn ani awu, na wadanedane sɛ mfofoa so nhahan ne wuram no. Adan atifi wura ne ayu a enyama ne ho so na adwan. Na minim wasetena ne kro ne ba ne dam a wobɔ no meso no. Esan sɛ wobɔ me so dam, na wodwa ɛbɔ afro abedu masom nti, mede me kaa bɛhyɛ wo hwenim, na mede me maniamfrɛ ato w'anum, na masane wafa kwan a wonam so baeɛ no so akɔ, na yenya wo nsɛnkyerɛnneɛ. Afe yi mu, munni ntwakae a efifiriɛ, na afe a etia mmienu no mu, modi deɛ ebedi akyiri aba, na afe a ɛtɔ so mmiɛnsa mu no, mungu na muntwa, na monte bobe nturo, na munni mu aba, na Yuda fie mu nkae a wafiri mu afiri no, wɔbɛgye nhini bio, na waso aba, na Yerusalem na nkae bi befire, na wɔn a wafiri mu afiri no afiri Sion bepɔ so. Asafo Awurade ne nkontwe na ɛbɛyɛ yei. Enti sɛdeɛ Awurade ka no Asiria hene ho nie, ɔremma kuro yi mu, na ɔrento agya no ma ha, na ɔremfa ɛkyɛm mehyia no, na ɔrenhɔre epie ntia no. Ɔkwan a ɔnam so baeɛ no so na ɔnam bɛsan akorɔ, na kuro yi deɛ ɔrenhyɛ ne mu, Awurade na ɔseɛ, na mɛwa kuro yi ani agye no. Miara ne makoa David ntira. Ɛna Awurade bɔfo afiri kɔkum Asiria nsraban mu nnipa 180,000, na wɔsɔree anɔpa no, na hwɛ, wɔn nyinaa yɛ afunu. Na Asiria hene Sanaherib tu sii mu sanee, na ɔkɔtenaa Ninewe, na ɔresɔre wɔ ne nyame Nisrok fie no. Ne mma Adramelek ne Saresa de nkrante kum no,
na ofiri mu dwane kɔɔ Ararat asase so, na ne ba Esarhadon sii n'anan mu dii hene. Yesaia tie 38. Nna no mu no, Hesekia yaree owuyareɛ, na Amos ba odiyifoɔ Yesaia baa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, sɛ Awurade sie nie, hyɛ wo fie nsamanseɛ, na worebewu, na worenya nkwa. Ɛna Hesekia danee n'ani kyerɛɛ ɔfasuo, na ɔbɔɔ Awurade mpaeɛ sɛ, Ao Awurade, kae sɛdeɛ manante w'anim nokware mu, ne akoma a edi mu, na mayɛ deɛ ɛyɛ w'ani so. Na Hesekia suu esu kɛseɛ. Ɛna Awurade asɛm baa Yesaia nkyɛn sɛ, Kɔ na kɔka kyerɛ Hesekia sɛ, sɛdeɛ Awurade, w'agya Dawid Nyankopɔn sie nie, mate wo mpaebɔ, mahunu wo nisuo, hwɛ, mede mfeɛ 10 bɛto wo na so, na mɛgye wo ne kuro yi afiri Asiria hene nsam, na mabɔ kuro yi ho ban. Na yɛnyɛ wo Awurade nsɛm nsɛnkyerɛnneɛ, sɛ Awurade bɛyɛ ade a waka no. Hwɛ, meresane owiadɔn so sunsum a owiama no sanee Ahas owiadɔn soɔ no, mama no akɔ akyire nkyekyɛmu 10. Na owia sanee n'akyi owiadɔn no so nkyekyɛmu 10 a asane dada no. Yuda hene Hesekia nsɛm a ɔyareyɛ na onyaa ne yadeɛ mu nkwa no ɔtwerɛeɛ nie. Me deɛ, mekaa sɛ, me nna mu kommyɛ mu na merekɔ asamando aboboa no. Ɔregye me nsɛm memfie nkaeɛ, mese, merenhunu yɛ bio wɔ ateasefo asase so. Merenhunu nnipa bio, wɔn a wɔte wiase no mu. Wɔayi me tenabea ma no atu afiri me ho kɔ sɛ odwanhwɛfoɔ ntomadan. Mebobɔ me nkwa sɛ ɔtomanwenfoɔ. Anka ɔrebetwa me afiri asadua no mu. Worewie me da koro adesaeɛ. Medwodwoo me ho mikosii anɔpa. Obubuu me nnompe nyinaa sɛ gyata. Worewie me da koro adesaeɛ. Mesii apene sɛ asumfra katakyi, sɛ asukɔnkɔn. Medii abobo sɛ aburuburo. M'aniwa yɛ samoo hwɛ ɔsoro sɛ, Awurade, me ho kyere me, di ma me. Menka sɛn, waka akyerɛ me na wayɔ. Mɛnante kɔɔ mu me nkwa mfie nyinaa, me kra awerɛhoɔ no nti. O, Awurade, ɛno so na nnipa nam tena aseɛ, na ɛno nkutoo mu na me honhom nkwa wɔ. Ɛneɛ na ma me ho nsane, na ma menya nkwa. Hwɛ, m'awerɛhoɔ kɛseɛ adane asomdwoe. Na wo na wayi me kra afiri ɔsɛe amena mu, de afam wo ho. Efiri sɛ wotow me bɔne nyinaa guu akyi, na ɛnyɛ asamado na ɛda wo aseɛ. Ɛnyɛ owuo na eyi wayɛ. Wɔn a wɔsiane kɔ amena mu no ntwɛn wo nokorɛ. Ɔteasefoɔ na ɔda wo aseɛ, sɛdeɛ meyɔ nnɛ yi. Agya, ma ne manhunu wo nokorɛ. Awurade regye me nkwa, na yɛbɛbɔ m'asɛnkuo yɛn nkwa nna nyinaa Awurade fie. Nso Yesaia kaa sɛ, wɔmfa borɔdoma ɛtoa ɛntare kuro no so, na obenya ahoɔden. Na Hesekia nso kaa sɛ, ɛdeɛ ne sɛnkyerɛnneɛ sɛ mɛkɔ Awurade fie. Yesaia tie 39. Ɛberɛ no mu no, Babelhene Merodak Baladan a ɔyɛ Baladan ba soma ma wɔde nwoma ne ayɛyɛdeɛ brɛɛ Hesekia, ɛfiri sɛ ɔtee sɛ ɔyaree na ne ho ayɛ no den. Na Hesekia nyaa wɔn ho anigyeɛ, na ɔkyerɛɛ wɔn n'akorade dan, dwetɛ ne sika ne nnuhwam ne ngopa ne n'akode dan nyinaa ne deɛ ohunu no n'adekora dan mu nyinaa. Biribiara ne ne fie ne deɛ odi soɔ nyinaa mu a Hesekia amfa nkyerɛ wɔn. Ɛna odiyifoɔ Yesaia baa ɔhene Hesekia nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, sɛn na nipa yi seɛ, na ɛhe na wofiri baa wo nkyɛn yi? Na Hesekia se, ofiri akyirikyiri asase bi so na wɔbaa me nkyɛn. Ofiri Babel. Na ɔkaa sɛ, ɛdeɛn na wahunu wo fie? Na Hesekia se, deɛ wɔ me fie nyinaa wahunu. Biribiara nni m'adekoradan mu a mamfa mankyerɛ wɔn. Ɛna Yesaia ka kyerɛɛ Hesekia sɛ, tie Asafo Awurade asɛm. Hwɛ, nna bi reba a wɔbɛsoa deɛ ɛwɔ wo fie nyinaa, ne deɛ wagyanom akora de abeduru nnɛ yi akɔ Babel. Biribiara renka, Awurade na ɔseɛ. Na wo ara wo mma a wobɛwo wɔn no mu binom, wɔbɛfa wɔn na wakɔyɛ Babel hene aba no mu ayi totofoɔ. Ɛna Hesekia ka kyerɛɛ Yesaia sɛ, Awurade asɛm a waka no ɛyɛ.
ɛfiri sɛ ɔse, ɛneɛ na asomdwoe ne ɔmaanwee bɛba me berɛ so. Yesaia ti 40. Monkyekye me mma no werɛ, mo Nyankopɔn na ɔseɛ. Monka abodwosɛm nkyerɛ Yerusalem, na mommɔ no kaseɛ sɛ n'akodie asa, sɛ wɔde ne mfomsoɔ akyɛ, sɛ ne bɔne nyinaa ho, wanya Awurade nsɛm mmɔ ho. Obi ne team sɛ, mommɔ Awurade kwan, ɛserɛ so. Montene anweapra dada so tempɔn ma yɛn Nyankopɔn. Wɔmmɛma mmɔnhwɛ nyinaa so, na ɔmmrɛ mmepɔ ne nkokoɔ nyinaa ase. Na deɛ ɛyɛ afuafu nyɛ asaseta, na mmɔnkyemmɔnka nyɛ tonomtonom. Na Awurade animonyam bɛyi ne ho adi, na honam nyinaa abom ahunu, ɛfiri sɛ Awurade ano na aka. Ɛne bi se, team. Na me se, menteam sɛn. Honam nyinaa yɛ wura, na ne papa nyinaa te sɛ wura mu hwire. Nwura dwan, nhwire ntwam, na Awurade home hu fa so. Ampa, ɔman no yɛ wura, nwura dwan, nhwire ntwam, na yɛn Nyankopɔn asɛm tim hɔ daa. Frokɔ bepɔ a ɛkorɔn so, ɔsɛmpakafoɔ Sion. Ma wo ne so ahoɔden so, ɔsɛmpakafoɔ Yerusalem. Ma so nsuro, ka kyerɛ Yuda nkuro sɛ, hwɛ, wo Nyankopɔn nie. Hwɛ, Awurade Nyankopɔn de tumi reba, na ne basa bɛdi nim ama no. Hwɛ, n'akatua ka ne ho, na n'anamusa di n'anim. Ɔbɛyɛ ne nnwankuo sɛ odwanhwɛfoɔ. Obeturu nnwama ne basa so, na wasoa wɔn ne kukum. Nnwan maatan no, ɔbɛka wɔn brɛɛ. Hwan na ɔde ne nsa yam susu nsuo, na ɔto ɔsoro saama, na ɔde susukora hyɛ asase so mfuturo, na ɔkari mmepɔ nsania mu, ne nkokɔ nsania koraa mu? Hwan na ɔtenetene Awurade honhom, na ofutufoɔ bɛn na ɔmaa ne hunu adeɛ? Ɔne hwan na atu agyina, na wama no ahunu biribi, na wakyerɛkyerɛ no atemmuo kwan, na wakyerɛ no nimdeɛ, na wama no ahunu nhunumu kwan? Hwɛ, amanaman te sɛ bokiti ho nsukokoko a ɛresosɔ, na wobu wɔn sɛ nsania mu mfuturo bi. Hwɛ, ɔmema mepɔ so sɛ mfuturo muhumuhu, na Lebanon nso hye, na ne mmoadoma nso ɔhye afɔdeɛ. Amanaman nyinaa nyɛ hwee n'anim, obu wɔn sɛ ade a ɛnyɛ hwee ne adehunu. Na hwan ho na mode Onyankopɔn bɛtoɔ? Na suban bɛn na mode besusu no? Ohoni deɛ, odwumfoɔ na oguo, na sika dwumfoɔ de sika dura ho, na ɔde dwetɛ ntweaba no gugu ho. Deɛ ayɛyɛdeɛ abɔ no yi dua a ɛmporɔ, ɔhwehwɛ odwumfoɔ nyansafoɔ fa, na wasene ohoni a ɛnkeka ne ho. Munhuni, monte, wɔmfiri mfitiaseɛ nka nkyerɛ mo. Efiri asase nyinaasoɔ so, monte biribiara asase aseɛ. Ɔno na ɔte asase kɔntɔnkron soɔ, na ɛso tenafoɔ te sɛ ntutummɛ. Ɔno na ɔtrɛ soro mu sɛ ntentantam, na ɔyere mu sɛ ntomadan a wɔtena mu. Ɔno na ɔma abrempɔn yɛ sɛdeɛ wɔnyɛ hwee. Ɔdane asase so atemmufoɔ sɛ ahuhudeɛ. Wɔtɛɛ wɔn ara pɛ, wodua wɔn ara pɛ, wɔn dua gyee asase mu nhini ara pɛ, na wahu afa wɔn so, ama wakusa na ahum asoa wɔn kɔ sɛ ntɛtɛ. Na hwan ho na mode me bɛtoɔ nam no no ase? Ɔkronkronni no na ɔseɛ, momma mo ani so nhwɛ soro, na monhwɛ deɛ ɔbɔɔ yeyinom. Ɔno na obu wɔn dɔm ano yi wɔn adie, na ɔbobɔ wɔn nyinaa din frɛfrɛ wɔn. Ne tumi dodoɔ ne n'ahoɔden kɛseɛ nti, obiara nka akyiri. Adɛn nti na Yakob woka, na Israel wokasa sɛ, me kwan ahunta Awurade, na me Nyankopɔn abu n'ani agu m'atemmu so? Wonhunu, wonte, daa Nyankopɔn ne Awurade a ɔbɔɔ asase awieɛ no. Ɔmmerɛ, na ɔmpa aba. Ne nhunumu mu nni ahwehwɛeɛ. Ɔno na ɔma deɛ wabrɛ tumi, na ɔma deɛ onni home ahoɔden dɔɔso. Mmeranteɛ brɛ, na wɔpa aba, na nkwankwa ahwehwe ase, na wɔn a ɔtwɛn Awurade no nya ahoɔden foforo.
wɔde ntaban foro sɛ akɔdeɛ, wɔtu mmirika na wɔmpa aba, wɔnante na wɔmmerɛ. Yesaia ti 41. Nsua no aman, mummua mo ano manim, na aman nhyɛ wɔn ho den foforɔ. Ma wɔn pinkyɛn mɛkasa, momma yɛmmom hyia asɛnniɛ. Hwan na onyane deɛ ofiri apueɛ no a tenenee hyia no baabiara a ɔnam? Ɔde amanaman gu n'anim, na ɔde ahemfo hyɛ n'ase, na fena ma wɔyɛ sɛ mfuturo, ne tadua yɛ wɔn sɛ ntɛtɛ a ɛbɔ guo. Oti wɔn na otwam sɔnsɔn, ɔkwan a ne nan nsi so da so. Hwan na ɔyɛɔyɛ, na ɔmaa no baeɛ, na ɔfrɛ awoɔ ntoatoasoɔ firi mfitiaseɛ? Me Awurade na medi kan, na akyirikafoɔ mu nso, me ne ɔno ara. Nsua no aman hunui, na wosuroe. Asase awieɛ ho popoe, wopinkyɛe na wɔbae. Oyi boa ne yɔnko, na oyi ka kyerɛ ne nua sɛ, hyɛ wo ho den. Odwumfoɔ hyɛ sikadwumfoɔ den, deɛ ɔde saeɛ tonontonom ho yɛ deɛ ɔbɔ tommoɔ soɔ saa ara. Ɔka wɔ ɛsɔ no ho sɛ, ayɛ yie, na ɔde nnadoa bobɔ mu na antu. Na wo, makoa Israel, Yakob wa mayi no, medɔfo Abraham asefoɔ, wo a masɔ wo mu afiri asase ano, na mafrɛ wo afiri n'ahyeɛ so aba, na maka makyerɛ wo sɛ, makoa ne wo, mayi wo, na merento wo mentwene. Nsuro, na me ne wo wɔ hɔ. Mma w'akoma ntu, na me ne wo Nyankopɔn. Mehyɛ wo den, nso meboa wo, nso mede me tenenee nifa me kura wo mu. Hwɛ, wɔn a wɔn bo afuo nyinaa ni bewu, na wasopa, na nnipa a wɔne wo anya no bɛyɛ sɛdeɛ wɔnyɛ hwee, na wayera. Wɔn a wɔne wo ham no, wobɛhwehwɛ wɔn, nanso worenhu wɔn. Na wɔn a wɔne wo di ako no bɛyɛ sɛdeɛ wɔnyɛ hwee, na wasa. Na me, Awurade wo Nyankopɔn, mekura wo nifa mu. Me na mesew sɛ, nsuro, me ara mɛboa wo. Nsuro, aboawa Yakob, ne mu Israel mma. Me ara mɛboa wo. Awurade na ɔkae, na ɔgyefoɔ ne Israel kronkronni no. Hwɛ, mede wo meyɛ ɔporoeɛ afidie nam foforɔ anufanu, na woapore mmepɔ ayam no dukunduku, na woayɛ nkokoɔ sɛ ntɛtɛ. Wobehu so na mframa aso akɔ, na ahum abɔ apete. Na wo deɛ, wobedi Awurade mu ahurusie de Israel kronkronni no ahyehyɛ wo ho. Mmɔborɔfoɔ ne ahiafoɔ a ɔhwehwɛ nsuo na ebi ni hɔ a sukɔm nti wɔn tɛkyerɛma so awo no. Me Awurade, mɛgye wɔn so. Me Israel Nyankopɔn, merinnya wɔn. Metue mpampaprede so nsuwansuwa, ne mmɔnhwa mu nsuo aniwa. Mede srɛ so mɛyɛ tadeɛ, na mede asase pɛsɛɛ mayɛ asutiri. Mɛma ɛsrɛ so aba ntwiniduro, okuyo, ohiama ne ngunua. Mɛma pepea, asɛsɛ ne kwabɔhoro abɔma sisi srɛ so. Sɛ wɔnhunu nte aseɛ mfa nsie akoma mu, na wɔnwene ho prɛko sɛ, Awurade nsa na ɛyɛɛ yeinom, na Israel kronkronni no na ɔbɔɔyɛ. Momfa mo asɛm mmra, Awurade na ɔseɛ. Momma kyerɛ mo nsɛm ase. Yakob hene na ɔseɛ. Wɔmfa mpinkyɛn mɛkyerɛ yɛn deɛ ɛbɛba. Monkyerɛ yɛn akane nneɛma no sɛdeɛ ɛteɛ, na yɛnwene ho nhunu na wieɛ, anaa deɛ ɛbɛba no, momma yɛnte. Monka deɛ ɛbɛba daakye no nkyerɛ yɛn, na yɛnhunu sɛ anyame ne mo. Aane, monyɛ papa anaa bɔne, na yɛn ho nwiri yɛn, na yɛnsuro. Hwɛ, monyɛ hwee, na mo ne yɔyɛ yɛ adehuhuo. Akyiwadeɛ ne deɛ ɔfa mo. Mahanyan obi afiri atifi fam ama no aba. Awiapue bia na obefiri abɔ me din, na ɔbɛba amradofoɔ so sɛ anwomwɔ so. Na ɔte sɛ ɔnwomfo a ɔwɔ dɔteɛ. Hwan na ofiri mfitiaseɛ kaeɛ, na anka yɛnhunu, anaasɛ waka ato hɔ, na yɛnka sɛ, ɔyɛ ɔnokwafoɔ. Ampa, deɛ ɔkaeɛ ni hɔ, deɛ ɔmaa ɔteeɛ ni hɔ, deɛ ɔtee mo nsɛm ni hɔ. Me na medii kan meka mekyerɛɛ Sion sɛ, hwɛ, wɔnnie,
na Yerusalem na memaa no ɔsɛmpakafo, na mehwɛɛ na obiara ni hɔ. Na wɔn mu nso ofutufo ni hɔ a mebisa anka obebua me. Hwɛ, wɔn nyinaa yɛ ɔkwa, wɔn ne yɔyɛ nyɛ hwee, wɔn guo ahoni yɛ mframa ne ahuhudeɛ. Yesaia ti 42. Hwɛ, makoa a mehyɛ no mpamden nie, deɛ mayi no a mekra ani sɔ no. Mede me honhom magu ne so. Ɔde atemmuo befiri akɔ amanaman mu. Ɔrenteam na ɔremma ne so, na ɔremma wɔnte ne ne abɔntene so. De mmerɛ abuka no, ɔremmumu, na asaawa a ɛrefiri wisie no, ɔrennum. Nokorɛ mu na obeyi atemmuo adi, na sɛm ano rennwo, na ɔrempa aba de bɛkɔ akɔsi sɛ wɔde atemmuo tenenee besi asase soɔ, na nsu ano aman bɛtwɛn ne mmara. Sɛ Onyankopɔn, Awurade, deɛ ɔbɔɔ ɔsoro trɛ mu, na ɔyerɛɛ asase ne ne mfifiriye mu, na ɔde ahome ma ɛso nkurɔfoɔ, na ɔde honhom ma wɔn a wɔnam soɔ no sie nie. Me, Awurade, mafrɛ wo tenenee mu, na masɔ wo nsa, na makora wo, na mede wo ma yɛ ɔman apam ne amanaman han, sɛ buani a efura. Yi apokyerɛfoɔ firi afiase, ne wɔn a wɔtete so mu firi nneduadan mu. Mene Awurade, me din ne no, na meremfa m'animuonyam mma wo bi, na m'ayɛyie nso meremfa mma ahoni. Aka ne deɛ no, hwɛ, aba mu, na nneɛma foforɔ na merekyerɛ. Ɛnyɛ mfifiri yɛyi, merema moate. Monto dwom foforɔ ma Awurade, momfiri asase ano nto na yɛyie dwom. Mo a mokɔ ɛpo ne deɛ ɛwom nyinaa aseɛ, nsua no aman ne wɔn a ɔtete soɔ, ɛsrɛ ne ɛso nkuro ma wɔn ne so, nkurowa a Keda te soɔ no, abotan mufoɔ nto ahurisie dwom. Wɔmfiri mepɔ atifi mmɔ ahosɛpɛse, wɔnhyɛ Awurade animuonyam, na wɔnka na yɛyie nsua no aman mu. Awurade befiri adi sɛ dɔmarima, ɔbɛhanya n'abufuo mu sɛ ɔkofoni. Obehuru, ɔbɛbɔ ose, obedi n'atamfo so ma ne nsɛm. Mefiri mu amano akye, ma yɛ komm, mɛsanka me ho. Afei mɛbom sɛ ɔwofo a ɔrekyem. Mɛho me fofo na magu ahome prɛko. Mɛma mepɔ ne nkoko atwintwam, na mamɛso hahan nyinaa adwinwan, na madane nsubɔntene nsupɔ, na marentareɛ nyinaa, na megya anifirafoɔ ɔkwan a wonim mu so. Mɛma wanante atempɔn a wonim soɔ so. Mɛma sum ayɛ hann wɔ wɔn anim, na deɛ ɛyɛ mmɔnkyemmɔnka no, mɛyɛ no tamaa. Adeɛ yei na mɛyɛ mama wɔn, na merennya wɔn, na wɔn a wɔn ho da abosom soɔ no, ɔbɛsane wɔn akyi, na wɔn ani bɛwu, wɔn a wɔka kyerɛ ekuo ahoni sɛ mo ne yɛn anyame no. Asotifoɔ, muntie, na anifirafoɔ, monhwɛ na monhunu. Hwan ani na ɛfira sɛ makoa? Hwan na n'aso asie sɛ mebɔfoɔ a mesoma no no? Hwan ani na ɛfira sɛdeɛ wɔwɔ m'asomdwoe apam mu? Hwan na n'ani ɛfira sɛ Awurade akoa no? Wɔhunu nneɛma pii nso wɔnhwɛ, wɔbue n'aso nso wɔnte asɛm. Awurade tenenee nti na ɛsɔɔ n'ani, sɛ ɔbɛma mmara no ayɛ kɛseɛ na anya animuonyam. Nanso wɔyɛ ɔman a wɔatwa wɔn dwo afom wɔn afa. Wɔama wakɔka ntokuro mu, wɔde wɔn ahunta nneduadan mu, wɔatwa wɔn dwo a ɔgyefoɔ ni hɔ. Wɔafom wɔn afa a deɛ ɔbɛka sɛ danema nni hɔ. Mo mu hwan na ɔbɛyɛ yei ho aso, na wawɛn n'aso atie akyire yi? Hwan na ɔde Yakob maa adwotwa, na ɔde Israel maa afomfafoɔ? Ɛnyɛ Awurade a yɛayɛ no bɔne no, na wampɛ sɛ wɔnante n'akwan mu, na wantie ne mmara no. Enti na ohwiee n'abufuhyeɛ ne akodi a ano yɛ den no guu ne soɔ, na ɔsɔɔ ne ho gya hyiaeɛ, nanso wanhunu, na ɛhyee no, nanso wamfa nsie n'akoma mu. Yesaia ti 43. Na afei, sɛdeɛ Awurade a ɔbɔɔ woɔ Yakob na ɔnwonoo woɔ Israel no ka nie. Nsuro, na magye wo, mabɔ wo din mafrɛ wo, me na wowɔ me. Sɛ woretwa nsuo a, me ne wo na ɛwɔ hɔ. Na sɛ worefa nsubɔntene mu a, ɛremfa wo nkɔ. Sɛ wonam ogya mu a, ɛrenhye wo, na ogyaframa renhye wo. Na me,
Awurade me ne wo Nyankopɔn, Israel Kronkronni, wo gyefo no, mede Misraim ayɛ agyedie ama wo. Mede Ethiopia ne Saba esi w'anan mu. Sɛ wo som bo m'anim, w'anim abɛnyam, na me na madɔ wo nti. Mede nipa bɛma esi w'anan mu, na mede aman bi esi wo kra anan mu. Insuro, na me ne wo teɛ. Mede w'asefo befiri apuei aba, na mefiri atɔyɛ maboa wo ano. Mɛka makyerɛ atifi fam sɛ, fama, na maka makyerɛ anafo fam sɛ, mfa nkora. Fa me mabɛni firi akyirikyiri bra, ne me mama firi asase ano. Obiara a wobɔ me din frɛ no na mebɔɔ no mema m'animonyam. Menwono no na meyɔɔ no no. Fa ɔman a wɔyɛ anifirafoɔ, nanso wɔwɔ ani no firi bra, ɛne asotifoɔ a wɔwɔ ason no. Amanaman nyinaa, munhyia faako, na aman hodoɔ mmoa ano. Mo mu hwan na wɔbɛka yie, na akane nneɔma no. Wɔma yɛntie, wɔma wɔn adansefoɔ mmra, na wɔnni bem, anaa ɔnte, na wɔnka sɛ, nokorɛ, mo ne madansefoɔ. Awurade na ɔseɛ. Ne mako a mayi no no, sɛ monhunu na monyimini, na monhunu mu sɛ me ara me ne no. Ɔnwene wɔ nyame bi m'anim, na matwiri nso biara remma. Me ne Awurade, na ɔgyefo biara nni hɔ sɛ me. Me na maka, na magye nkwa, na mama wate, na ɔfoforo bi nni mu, na mo ne madansefoɔ. Awurade na ɔseɛ. Me ne Onyankopɔn, na efiri ne nso me ne no, na obiara nni hɔ a oyi firi me nsam. Mɛyɔ adeɛ, na hwan na ɔbɛdane anim? Sɛ Awurade, mo dimafoɔ, Israel Kronkronni no sie nie. Monti mɛsoma akɔ Babel, na mabubu adaban nyinaa, na mama Kaldeafoɔ ahurusidie adane adwotwa. Me Awurade, me ne mo Kronkronni, Israel bɔfoɔ, mo hene no. Saa na Awurade seɛ, deɛ ɔma ɛpo mu da ɔkwan, na ɛsa da asu a ɛyɛ den mu no, deɛ ɔmaa nteaseɛnam ne apɔnkɔ, ɛdɔm ne nnɔmmarima firi adie no, wɔn nyinaa dedae, na wɔansɔre bio, wɔsan, wɔdunumui sɛ asaawa. Monkae aka ne nsɛm, na monnwene atetedeɛ. Hwɛ, mereyɔ ade foforo bi, afei na ɛre fifiri. Monhunu, mɛbɔ ɛserɛ so kwan, mɛma nsubɔntene aba anwea pradada so. Wura mu mmoadoma bɛhyɛ m'animuonyam, ɛserɛ so kraman ne nsohori. Sɛ mama nsuo aba ɛserɛ soɔ, na nsubɔnten aba anwea pradada soɔ. Na mede mama me man a mayi wɔn no anom, ɔman a manwene wɔn mafa no, na waka m'ayɛyie akyerɛ. Nanso ɛnyɛ me na wofrɛ me, O Yakob, na me ho ayɛ wo mfoni, O Israel. Woammrɛ me wo hyeɛ afɔdeɛ nnwan, na woamfa w'afɔdeɛ anhyɛ m'animuonyam. Mama woamfa aduane afɔdeɛ ansom me, na mama woammrɛ aduhwam ho. Woamfa dwetɛ antɔ ahwedeɛ amma me, na woamma w'afɔdeɛ sradeɛ ammee me. Na mmom wode wo bɔne yɛɛ me adesoa, na wode wɔ mumuyɔ maa me brɛe. Me ara me ne deɛ ɔpepa wo mmarato. Me ara me nti na wo bɔne nso merenkaeɛ. Kae me na yɛmmu aten. Wo deɛ ka na wadi bem. Wagya a wodi kan no ayɛ bɔne, na wo kasamafoɔ afomfom me. Enti na mɛhura kronkronbea hɔ mapɔnma no ho, na mayi Yakob mama musuo, na mede Israel mama adapaabɔfoɔ. Yesaia, tie 49. Na afei tie, makoa Yakob ne Israel a mayi wɔ, sɛ Awurade a ɔyɛ ɔwɔ, na ɔnwene wo firi yɛfunum, na ɔboa wɔ no sie nie. Insuro makoa Yakob, ne Yesro a mayi wɔ, na mehwie nsuo agu die sukɔm di no so, ne nsuwansuwa agu asase pɛsɛɛ so. Mehwie me honhom agu asefoɔ so, na menhyira agu wɔn a wofiri wo mu so. Na wafefe wura ntɛm, sɛ nsunoa nnua, nsu tene so. Woyi bɛsi sɛ, meyɛ Awurade dea, na woyi nso de Yakob din afrɛ ne ho. Na woyi nso bɛtwerɛ ne nsa ho sɛ, Awurade dea, na wɔde Israel din ato ne ho. Sɛ Awurade, Israel hene, ne ne dimafoɔ, asafo Awurade sie nie. Me ne odikanfoɔ, na me ne okyiridifoɔ, na Onyankopɔn biara ni hɔ gye me nko. Hwan na wɔte sɛ me, ma no nkɛn, ma no mpae mu nka mfa nsi m'anim. Hwan na ofiri tetenkyere de kyerɛɛ ɔman a mede besi hɔ daa ne nneɛma a ɛbɛba no.
ma wɔnkyerɛ yɛn deɛ ɛbɛba no. Moma makoma ntu na munsuro. Ɛno ɛmfiri tentere na mema a ɔtee yɛ na mekaeɛ. Na mo ne madansefoɔ. Onyankopɔn bi wɔ hɔ sɛ menko. Na ɔbotan biara ni hɔ. Minnim obiara. Ahoninwumfoɔ nyinaa yɛ wɔ kwa. Na deɛ wɔn ani gye ho no ho nni mfasoɔ. Wɔn ara wɔn adansefoɔ nhunu adeɛ na wonim. Enti wɔn ani bɛwu. Hwan na ɔnwene wɔ nyame bi na ogu ohoni bi a ɛho nni mfasoɔ. Hwɛ, ne mfɛfoɔ nyinaa ani bɛwu. Na adwumfoɔ no nso yɛ nipa. Ma wɔn nyinaa nhyia nyina hɔ. Wɔn ho mpopo na wɔn ani wu. Ɔtomfoɔ se ne dwunadeɛ yɔ ogya mu adwuma. Na wɔde asaeɛ bɔ. Na wɔde ne basa a ahoɔden wɔ mu yɔ ɛho adwuma. Wɔdi kɔm so ahoɔden ne ho bio. Ɔnom nsuo a ɔtɔ piti. Dua adwumfoɔ yere homa mu. Wɔde pensere sensan ho. Wɔde adwunadeɛ yɔ. Na wɔde kɔmpaase sensan ho. Na wɔyɔ no ɔbarima nsɛ so. Onipa ahoɔfɛ so. Sɛ ɛntena ɛdan mu. Obi kɔbu twene duro. Anaa oyi dua aboɔ. Anaa odum wɔ kwaeɛ mu nnua mu ma no nyini ma no. Ɔte sɛ nnuro. Na osuo ma no nyini. Na ɛyɛ ogya ma onipa. Ɔfa ebi to. Ɔsɔ bi to paano. Ebi mpo wɔde yɔ onyame sɔre no. Ɔde sene ohoni koto no. Ɔde gya hye fa. Na ɛfa nso so na odi nam. Ɔkye so nam di mee. Ɔto nso na ɔse. Wie, me ho ayɛ me hye. Mahu no ogya. Na nkaeɛ no, wɔde yɔ onyame ne honi. Ɔkoto no sɔre no. Bɔ no mpaeɛ. Na ɔse. Gye me, menyame ne wo. Wonim na wonim hunumu. Na wasram wɔn ani so. Na wɔn hunu adeɛ. Ne wɔn akoma nso. Na wɔante aseɛ. Na obiara nwene ho. Na nimdeɛ biara ni hɔ. Na hunumu biara ni hɔ. Na waka sɛ. Mahye ɛfa ogya mu. Na mato ne nsrama so paano. Na makye nam madi. Na nkaeɛ no. Memfa menwɔ akyiwadeɛ. Duasini na menkoto no anaa. Enso na wodie. Wadada na kuma ama no ato kwan. Na ɔntumi nyene kra. Enso wɔnka sɛ. Ɛnyɛ atoro na ɛwɔ me nifa mu yi. Kae yeinom, Jacob ne Israel. Na makoa ne wo. Me na menwono wo. Woyɛ makoa, Israel. Merɛ remfiri wo. Mapepa wo mmara ato nsɛ murunkum. Ne wo bɔne nsɛ suwisie. Sane bra me nkyɛn na magye wo. Ɔsoro, monto anigye dwom. Na Awurade na wayɔ. Asase ase no hɔ a, mommɔ ose. Mompaepae ahurusie dwom mu. Mepɔ, kwaeɛ ne emu nnua nyinaa. Na Awurade agye Yakob, na wahyɛ ne ho animonyam Israel mu. Sɛdeɛ Awurade, wo dimafoɔ ne deɛ ɔnwene wo firi yafunu mu no sie nie. Me, Awurade, me ne deɛ ɔyɔ ade nyinaa. Deɛ ɔtwe ɔsoro mu no, me nko ara. Deɛ ɔtwerɛ asase mu no, na obiara nka me ho. Deɛ ɔma adebisafoɔ nsɛnkyerɛnne yɛ ɔkwa. Na wɔma nkɔmhyɛfoɔ bobɔ adam. Deɛ wɔma anyansafoɔ sane akyirɛkyiri. Na ɔdane wɔn nimdeɛ nkwaseasɛm. Deɛ ɔma n'ako asɛm gyina. Na ɔma n'abɔfoɔ gyina etusɛm ba mu. Deɛ ɔka Yerusalem ho sɛ, nipa ntena mu. Ne Yuda nkuro ho sɛ, ɔnkyekye. Na mɛma n'akurɔfoɔ nso agyinagyina. Deɛ ɔka kyerɛ ebunu sɛ, we. Na mɛma wɔn nsutene awewe. Deɛ ɔka Kores ho sɛ, medwanhwɛfoɔ nie. Na ɔbɛma deɛ ɛsɔ m'ani nyinaa aba mu. Na waka Yerusalem ho sɛ, ɔnkyekye. Na asɔrefie nso, ɔnto fapem. Yesaia, tie 45. Saa na Awurade ka kyerɛ deɛ wasra no. Kores, deɛ masɔ ne nifa sɛ mɛbrɛ amanaman ase n'anim. Na masane ahemfo abɔsoɔ, sɛ mebue apono n'anim, ne nkuro apono, na wantutu mu no. Miara medi w'anim, na mafɛntɛm deɛ ɛkronkron. Mebubu kɔbere apono, na metwitwa dadeɛ adaban mu. Na mede sum mu akoradeɛ, ne aboɔden a ɛhontane bɛma wo. Na woahu sɛ me, Awurade, me ne deɛ mebɔɔ wo din mefrɛ wo no. Israel Nyankopɔn no. Makoa Yakob ne Israel a mayi no nti na mede wo din mefrɛ wo. Na mebɔɔ wo abɔdene no, enso wonya nhunu me. Me ne Awurade, na obiara ni hɔ bio. Onyankopɔn ni hɔ sɛ me nko. Me na mebɔ wo abosoɔ, enso wonni me. Na wɔhunu afiri awia pueɛ ne atɔyɛ nso. Sɛ obiara ni hɔ, gye me. Me ne Awurade, na obiara ni hɔ bio. Me na mebɔ hann, na mebɔ sum.
mema asomdwie na mede amane ba me Awurade na meyɛ yɛnum nyinaa ɔsoro momma tenene mfiri soro nsoso na emfiri mununkum mu ntɔ asase mue na emfa ogye mmra na ene tenene mmom mfifi me Awurade na mebɔɔyɛ deɛ ɔne ne nnwomfo ham fam nkyɛmfrɛ mu nkyɛmfrɛ no nue dɔteboa ka kyerɛ ne nnwomfoɔ sɛ woreyɛ ɔdeɛn anaa w'adwuma no nni nsa deɛ ɔka kyerɛ agya sɛ ɛdeɛ na wowoeɛ anaa ɔbaa sɛ ɛdeɛ na wokyem woeɛ no nue sɛ Awurade Israel Kronkronni ne ne nnwomfoɔ no sie nie nneɔma a ɛbɛba no mumisa me monkyerɛ me deɛ menyɔ wɔ me ma ne me nsa ano adwuma ho me na meyɔɔ asase na mebɔɔ ɛso nipa me na me nsa trɛɛ ɔsoro mu na mehyɛɛ mu asafo nyinaa me na mama ne so tenenee mu na mɛtenetene n'akwan nyinaa ɔno na ɔbɛkyerɛkyerɛ me kuro na wobɛgya me tukɔfoɔ kwan a ɔrenyi tiradeɛ anaa akyɛdeɛ biara asafo Awurade na wɔka sɛ Awurade sie nie Misrim adwumadeɛ ne Ethiopia adwadeɛ a wonyaeɛ ne Sebafoɔ mmarima atentene no bɛsene aba wo nkyɛn abɛpɛ wo deɛ wobɛdi w'akyi enkyi nwoma mu na wɔbɛsene aba abɛsɔre woɔ na wɔabɔ wo mpayɛ sɛ ampa wo mu na Onyankopɔn wɔ na obiara ni hɔ bio Onyankopɔn biara ni baabi ampa ara wo ne Onyankopɔn a ohunta Israel Nyankopɔn ɔgyefoɔ no wɔn nyinaa ni bɛwu na wɔn anim agu ase ahonidumfoɔ nyinaa bɛbom ayɛ ahohora Awurade de daadaa nkwagye agye Israel mɔne remmu na mɔnim remmu ase bio da biara da na sɛ Awurade a ɔbɔɔ ɔsoro na ɔnwono asase na ɔyɛɔyɛ no sie nie ɔne Nyankopɔn ɔno na ɔde sii hɔ wɔammɔ no hunu na ɔnwono no sɛ wɔntena so mene Awurade na obiara ni hɔ bio ɛnyɛ ahuntaeɛ mu na mekasaeɛ ɛnyɛ sum mu asase so baabi manka mankyɛ Yakob asefoɔ sɛ monhwehwɛ me kwa mene Awurade a mekasa nokorɛ mu meka deɛ ɛtenee monhyia mmra mommɔ mu mpinkyɛ mo a mɔfiri mu afiri wɔ amanaman mu wonim de wɔn a wɔsoso wɔn ahoni nnua na wɔbɔ onyame a ontumi nye nkwa mpaeɛ monkasa monka mo asɛm ɔmmɔ mu ntu agyina hwan na wɔma a wɔtee yie firi teteete na wɔka firi tetenterede ɛnyɛ me Awurade na Onyankopɔn biara ni hɔ gye me nko Onyankopɔn a wɔtene na wɔgye nkwa obi ni baabiara gye me nko monnane mo ho mmra me nkyɛn na wɔnye mo nkwa mo asase ano nyinaa na me ne Onyankopɔn na obiara ni hɔ bio maka me ho ntam tenenee anum na asɛm afiri na ɔrensane sɛ me na nkotodwe nyinaa bɛkoto me na tɛtrɛma nyinaa aka me ntam ɔbɛka me ho asɛm sɛ Awurade mu nko na tenenee ne ahoɔden wɔ ne nkyɛn na wɔbɛba na wɔn a wɔn bo afu no nyinaa ni bɛwu Awurade mu na Israel asefoɔ nyinaa bɛdi bem ahyehyɛ wɔn ho Yesaia tie 46 Bel butu Nebo koto akwantuo mu a ne anantwie soso wɔn ahoni wakyekyere mo ne soa asoasoa mo a wɔrebrɛ wɔbom koto butu wantumi ansoyɛ ne soa no na wɔn ara nso kɔ atukuro mu Yakob fie ne Israel fie nkae nyinaa mo a wɔtoro mo afiri yɛfunu mu na wasoa mo afiri awotwaa mu no monya aso ma me na ekosi wakɔkorabo mu me ne me ara na ekosi adwunufuo mu mpo mede wo bɛbɔ akɔnkɔn me na mayɔ na me na mɛsoa me na mede wo bɛbɔ akɔnkɔn na mɛsi wo hwan na mode me bɛto ne ho na mode me agyina ne ho na mode no bɛsusu me na yɛase wɔn deɛ wohwie sika firi futuo mu na wɔde nsani akari dwetɛ wɔma sika dwumfo apɛnsa sɛ wɔnyɛ no onyame ɔkoto na wɔsɔre no wɔma no so bɔ no akɔnkɔn kɔsoa no si ne sibia na esi hɔ ɛntwene ho mfiri n'afa wɔteɛm frɛ no a omua na wɔntumi nyi wɔ bi na ahohia mu monkae yɛn na monwene ho mo mmaratofoɔ momfa nhyɛ mo akoma mu monkae akane nneɔma a ɛfiri tete no sɛ me ara me ne Onyankopɔn na obiara ni hɔ bio me ne Onyankopɔn na deɛ wɔte sɛ me nni hɔ koraa me a mefiri mfitiaseɛ meka awieyi asɛm
na mefiri tetemmerɛ no meka deɛ ɔnyɔɔyɛ no. Meka sɛ, metiri mu po bɛgyina, na deɛ ɛsɔ m'ani nyinaa mɛyɔ. Mɛfrɛ ɔkoropɔn bi afiri apueɛ, ne magyina mu barima afiri akyirikyiri asase so. Makasa, na mɛma no aba mu, madwene na mɛyɔ. Montie me, asobrakyefoɔ a mo ne tenenee ntam twe. Mede me tenenee apinkyɛn, ɛni akyiri, na me nkwagyeɛ renka akyi. Mede nkwagyeɛ bɛsi Sion, na mede m'animuonyam mama Israel. Yesaia ti aduanan nson. Sane, na tena mfuturo mu, ababaa, Babel babaa, tena fam, ahengua bi ni hɔ, Kaldeafoɔ babaa, na wɔremfrɛ wo ɔbaa bere a ɔkorɔkorɔ ne ho bio. Fa ayuyamoɔ ne ne ba kɔyam ayuo, yi wo nkataanimu, ma wo gya wurusie so, yiyi w'aserɛ, twitwa asuo, w'adagya bɛda adi, na wahunu w'ahohora, mɛtɔ were, na merenhunu onipa mmɔbɔ. Yɛn dimafoɔ no, Asafo Awurade ne ne din, Israel Kronkronni no, tena ase din, na kɔ sum mu, Kaldeafoɔ babaa, na wɔremfrɛ wo ahenni hodoɔ no awuraa bio. Mibu fuw me man, migu m'agyapadeɛ ho fi, na mede wɔn mehyɛɛ wo nsa. Wɔanyi ayamhyehyeɛ ankyerɛ wɔn. Akɔkora so mpo, woma wo konnua yɛ duru dodo, na wokaa sɛ, mɛyɛ awuraa kwasi daa. Na ama woamfa yeinom anhyɛ w'akoma mu, woankae na wieɛ. Na afei tii yɛn, ahodɔni a wote hɔ anibiana soɔ, wo a wose no w'akoma mu sɛ, Miara minie, na obiara ni akyerɛ bio. Merentena kuna mu, na merenni m'asogya. Na adeɛ mmienu yi bɛba wo so amonom da koro. Mma a ɛbɛbɔ woɔ ne kunayɛ, ɛbɛba wo so ama no duru pɛ. Ontafoɔ yie dodoɔ, ne wo nkabrekyekyere a ano yɛ den no ara mu. Na wode wo ho to wo bɔne so kaa sɛ, obi nhome. Wo nyansa ne wo nimdeɛ bɔ w'adwene ko, ma wokaa no w'akoma mu sɛ, Miara minie, na obi ni akyerɛ bio. Na musuo bɛto wo a worenhunu yi, na ebuo bɛbu wo a worentumi mpata. Na mpofra mu na ɔsɛeɛ bɛba wo soɔ, worenni no ho nkan. Sɔre gyinae, fa wo nkabrekyekyere ne wo ntafoɔ yie dodoɔ a wofiri wo mmɔfraase berɛ mu no. Ebia wobɛtumi de ayɛ biribi, ebia wode bɛyi hu, woabrɛ w'agyinatuo pii no mu. Ma ɔnsɔre nyinae na wɔnye wo nkwa. Ɔsoro anim kyekyɛfoɔ no, nsoromahwɛfoɔ a ɔsrane foforɔ daa wɔkyerɛ nneɛma a ɛbɛba wo soɔ no. Hwɛ, wɔayɛ sɛ ɛsire dwaneɛ, wogya ahye wɔn, ɔrentumi nye wɔn kra mfiri gyaframa nsɛm. Ɛnyɛ nsrama a wode huahua wɔn ho, anaasɛ ogya a wɔtena ho. Saa na wɔn a wɔabrɛ wɔn ho no bɛyɛ ama wo, wɔn a wo ne wɔn adi dwa firi wo mmɔfraase no. Ɔbɛyera akɔ wɔn fam, obiara ni hɔ a ɔbɛgye wo nkwa. Yesaia ti aduanan nwɔtwe. Muntie yei, Yakob fie, mo a wɔde Israel din ato mo, na mufiri Yuda asene mu no. Mo a mode Awurade din ka ntam, na mobɔ Israel Nyankopɔn din, na ɛnyɛ nokorɛ anaa tenenee mu no. Na wɔfrɛ wɔn ho sɛ wofiri kuro kronkron no mu, na wɔtwere Israel Nyankopɔn na Asafo Awurade ne ne din no. Aka ne nnoɔma no, mefiri me kaa yɛ nyɛ na efiri m'anum na mama wate, bofrɛ mu na meyɔɔyɛ, na ɛbae. Efiri sɛ minim sɛ woyɛ asoɔden, na wo kɔn yɛ daban, na wo moma yɛ yaawa. Enti na meka mekyerɛ wo akyɛ, enya maayɛ no, memaa wo tee, na woanka sɛ, Madwini honini na ɔyɔɔyɛ. Me honi a wasene ne me guo honi na ɔhyɛeɛ. Wate, hwɛ yɛn nyinaa, na wo nso worenka nkyerɛ. Merema wate nsɛm foforɔ, afiri sɛsɛɛ, ne deɛ wakora a wonhuiɛ no. Afei na wabɔ, na emfiri tete, na wonte dagye nne, na woanka sɛ, hwɛ, minim dada. Wonte pɛn, nso wonhuni, efiri tete na waso muoyɛ, na minim sɛ nkontompo ara na wotwa, na wɔfrɛ wo mmaratofoɔ firi yɛfunu mu. Me din nti na metwentwɛn m'abufuw aseɛ, na mayɛ yie nti medwo m'ani memaa wo, na manku w'ase. Hwɛ, manane wo, nso ɛnyɛ sɛ dwetɛ, mayi wo amanneɛ fononoo mu. Me nti ara na meyɔ, efiri sɛ ɔngu me din ho fi sɛe.
meremfa m'animuonyam mema wo bi. Tie me, Jacob ne Israel mafrɛ wo. Me ne ɔno ara, me ne odikanfoɔ, na me ara nso ne otwiridifoɔ. Enso me nsa na ɛhyɛ asase aseɛ, na me nifa de ɔsoro trɛɛ hɔ. Me na mefrɛeɛ, na ne nyinaa begyinagyina hɔ. Mo nyinaa mommoaboa mo ano ntie. Wɔn mu hwan na wɔkaa yei no? Deɛ Awurade dɔ no no bɛyɛ n'anisɔdeɛ Babel ho, na ne basa ayɛ Kaldeafoɔ ho. Me na maka, enso mafrɛ no, mama no aba, na ne kwan yɛ no siadeɛ kwan. Montwimpene me, montie yei. Ɛnyɛ ahuntaeɛ mu na mefiri mfitiaseɛ mekasaeɛ. Ɛfiri bere a ɛbaeɛ no, na mewɔ hɔ. Na afei, Awurade Nyankopɔn asoma me ne ne honhom, sɛ Awurade, wo dimafoɔ, Israel Kronkronni no sie nie. Me Awurade, wo Nyankopɔn, me ne deɛ wɔkyerɛkyerɛ wo deɛ ɛyɛ ma woɔ, na wogya wo kɔ ɔkwan a fa soɔ no soɔ. Sɛ wowɛn w'asoma me mmara nsɛm ɛ, anka w'asomdwie bɛyɛ sɛ asubɔntene, na wo tenene ayɛ sɛ ɛpo asorɔkyeɛ, na w'asefoɔ adɔre sɛ anwea, na wo yɛfunumufoɔ ayɛ sɛ n'abosea. Wɔrentwa ne din ntwene, na wɔrensɛe no mfiri m'anim. Momfiri Babel, momfa ahurusidie nne nnwane mfiri Kaldeafoɔ mu. Monka, momma wɔnte yie, momma no mfiri nkoduru asase ano. Monka sɛ, Awurade agye n'akoa Yakob. Wɔde wɔn nam anweaprada soɔ no, sukɔm a ne wɔn. Otuee nsuo firi ɔbotan mu maa wɔn. Ɔpaee ɔbotan mu maa nsuo sene. Asomdwie ni hɔ mma abɔnefoɔ, Awurade na ɔseɛ. Yesaia 49. Montie me, nsua no aman, na monyɛ aso, akyirikyiri aman. Awurade afrɛ me afiri yafunu mu. Ofiri me na yam na ɔbɔɔ me din, na ɔyɛ ɔma no sɛ afenaa namnam. Ne nsa ase nwunu mu na ɔde me sieɛ, na ɔde me yɛ agya na ɛho akokwa. Ɔde me sie ne kotokuo mu, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, makoa ne wo, Israel a menya wo ho animuonyam. Na me deɛ mekaa sɛ, mabrɛ magu, masɛe m'ahoɔden ama adehunu ne ahuhudeɛ, nanso matemmuo wɔ Awurade nkyɛn, na madwuma so adeɛ wɔ me Nyankopɔn nsam. Na afei Awurade se, deɛ ɔnwenoo me firi yafunu mu sɛ memɛyɛ no akoa, na mensane Yakob memmra ne nkyɛn, na memmoa Israel ano memmrɛ no, ɛfiri sɛ m'anim abɛnyam Awurade anim, na me Nyankopɔn ayɛ m'ahoɔden. Ɔse, ɛyɛ hare sɛ wobɛyɛ makoa, na woama Yakob musuakuo so, na wode Israel mu wɔn a wakora wɔn no asane aba, na mede wobɛyɛ amanaman hann, na woayɛ me nkwagyeɛ akoduru asase ano. Saa na Awurade, Israel dimafoɔ, ne Kronkronni no ka kyerɛ deɛ wobu ne kra animtia, deɛ ɔman kyiri no, deɛ ɔyɛ nhyɛsofoɔ akoa no sɛ, ahemfo behunu, na wasɔresɔre, asafohene nso, na wakoto asɔre, Awurade a ɔyɛ nokwafoɔ, Israel Kronkronni a oyi woɔ no nti, sɛ Awurade sie nie. Ɛnisobere mu na mɛtie woɔ, na nkwagyeɛ da mu na maboa woɔ, na mɛkora wo, na mede wo ma yɛ ɔman apam sɛ, ma asase no so si hɔ, na ma wɔmfa agyapade a ayɛ afo no nni so bio, na ka kyerɛ nneduafoɔ sɛ, momfrɛ di, ne wɔn a wɔwɔ sum mu no sɛ, mompue. Akwan so na wobedidie, na mpampa patan nyinaa so bɛyɛ wɔn adidibea. Ɛkɔm renne wɔn, na sukɔm renne wɔn, na kumaforoteɛ ne owia renka wɔn, na deɛ ohu wɔn mmɔborɔ no begya wɔn, na wakyerɛ wɔn masuo so kwan. Na mereyɔ me mmepɔ nyinaa akwan, na matempɔn akorɔn. Hwɛ, yenum firi akyirikyiri reba, na hwɛ, yenum firi atifi fam ne atɔyɛ fam, na yenum nso firi sinifoɔ asase so. Ɔsoro monto dwom, na asase di ahurusie. Mmepɔ nso momfrɛ nsrehehe dwom, na Awurade akyekyere ne man werɛ, na wahunu ne mmɔborɔfoɔ mmɔbɔ. Na Sion kaa sɛ, Awurade agya me, na Awurade werɛ afiri me. Ɔbaa werɛ bɛfiri ne ba akoko a, na ne yam renhyehye no ne yɛfonoma ho. Sɛ yenum werɛ bɛfiri mpo a, me deɛ, me werɛ remfiri wo. Hwɛ, mede wo mɛkuru kyere me nsa yam.
wafɛsue sisi m'anim daa. Unkuro kyekyerefoɔ ho bɛyɛ hare ase no wɔdwirifoɔ, na wasɛefoɔ bɛfiri wo mu akɔ. Ma w'ani so hwɛ wo ho hyia. Yenum nyinaa rehyia aba wo nkyɛn. Sɛ mete ase yi, Awurade na ɔseɛ, wobɛhyɛ wɔn nyinaa sɛ ahyehyɛdeɛ, na wode wɔn abɔ abosoɔ sɛ ayeforo. na w'amanfo ne wo nkuro a asɛeɛ no, ne w'afasusini asase no. Afei wobɛyɛ hiahia a wɔn a wɔbɛtena soɔ no rensene, na wɔn a wɔmene wɔ akɔ akyirikyiri. Nso mma a akane no ɛbɔɔ wɔ no benya aka no w'asom sɛ, Afa hiahia ma me, pinido, na menya tenabea. na wobɛka no w'akoma mu sɛ, hwan na ɔwoo yeinom maa me? Na me deɛ, mma bɔɔ me. Na meyɛ obonini, wotuu me kɔe, na wosunsun me. Na yeinom deɛ, hwan na ɔyɛne wɔn? Hwɛ, me deɛ, ɛkaa me nko, ɛno mu na yeinom wɔ he? sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, mɛma me nsa so makyerɛ amanaman, na masi me frankaa ama aman, na wɔturu wo mmabani wɔn kokum, na wo mmama nso wɔabɔ wɔn akɔnkɔn aba. Na ahemfo bɛyɛ wo ɔbagyegyefoɔ, na wɔn ahemmaa ayɛ wo mfumafoɔ. Wɔde wɔn anim bɛbutubutu fam ama wo, na watafere wo n'ase mfuturu. Na wɔhunu sɛ me ne Awurade a wɔn a wɔn ani da me soɔ no ani renwu. Wɔgye dɔmmarima nsɛm ade a wafa, anaasɛ deɛ ɔyɛ den no nomum bɛfiri mu afi, na sɛ Awurade sie nie. Dɔmmarima no mu mpo ɔbɛgye, deɛ ne ho yɛ hu nso adeɛ a wafa bɛfiri mu afi. Na meara me ne deɛ wɔne wo ham no bɛham, na meara mɛgye wo ma nkwa, na mɛma w'ahafoɔ adi wɔn ara wɔn nam, na wo mogya abo wɔn sɛ nsamo. Na honam nyinaa ahunu sɛ me Awurade, me ne wo gyefoɔ, na wo dimafoɔ ne Yakob tumfoɔ no. Yesaia ti 50. Sɛ Awurade sie nie. Ɛhen ara na mo na kɔn nwoma a mede me kɔn no no wɔ? Anaasɛ makafoɔ mu hwan na metɔn mo maa no? Hwɛ, mo amumuyɔ nti na watɔn mo, na mo mmarato nti na wakom mo na. Adɛn nti na mebaeɛ, na obiara nni hɔ? Mefrɛeɛ, na obiara anye soɔ. Me nsa yɛ tiase mentumi menyɛ, anaasɛ tumi a mede bɛyie bi ne me mu. Hwɛ, mede me nka ani me mapowe. Mema nsubɔntene danedane ɛsere so. Nsu a ɛne hɔ nti, emu nam porɔporɔ. Na sukɔm kuku wɔn. Mede tum me kata wɔ soro, na mede ayituma meyɛ ne nkata ho. Awurade Nyankopɔn ama me asuafoɔ tɛkyerɛma, sɛ menhunu sɛdeɛ mede asɛm bɛwowa deɛ wabrɛ. Onyane me daa nɔpa, onyane masoma me, sɛ memfa mentie sɛ asuafoɔ. Awurade Nyankopɔn abue maso, na me nso mante atua mansa ne makyi. Medane makyi me maa maakafoɔ, ne mafono nso me maa enwi tutufoɔ. Manyi m'anim amfiri ahohoradeɛ ne ntasuo ho, na Awurade Nyankopɔn bɛboa me. Enti na ahohora amfa me soɔ, enti na mayɛ m'anim sɛ twerɛboɔ. Na minim sɛ m'ani rengu, deɛ obu me bem no bɛn, hwan na ɔne me bedi asie? Ɔma yɛnyina nhyiam, hwan na ɔne me anya? M'ano mpinkyɛ me, hwɛ, Awurade Nyankopɔn bɛboa me. Hwan ne deɛ obebu me fɔ? Hwɛ, wɔn nyinaa besu sɛ ataadeɛ, nweweboa bɛwe wɔn. Mo mu hwan na osuro Awurade, na otie n'akoa asɛm? Deɛ ɔnam sum mu na hann bi nhyerɛn ma no. Ma no mfa ne ho nto Awurade din so, na ɔntwere ne Nyankopɔn. Hwɛ, mo a mosusɔ ogya, na mode nyenti a ɛdɛreɛ mmea no nyinaa. Monkɔ mogya no drɛ, ne nyenti a moasusɔ no mu. Me nsɛm na yei bɛfiri ayɛ mo, ɛyeyɛ mu na mobɛdeda. Yesaia ti 51. Muntie me, mo a mode trenee akyiri na mohwehwɛ Awurade no. Monhwɛ ɔbotan a ɔpae mu firi mu, ne abura a wotuu mu firi mu no. Monhwɛ mo agya Abraham ne Sara a wɔkyɛn mo woo mo no. Sɛ ɔyɛ ɔbaakofoɔ na mefrɛ no, na mihyiraa no me maa no dɔree. Na Awurade rekyekyere Sion werɛ, ɔkyekyere n'amanfo nyinaa werɛ, na wadane ne srɛ so sɛ Eden, ne n'anwe a pradada sɛ Awurade turom.
wobehunu mu ahosɛpɛ ne anigye aseda ne dwomto. Me nkurɔfo muntie me na me man munya asoma me na mmara befiri me nkyɛn akɔ na mama matemmuo atim hɔ ayɛ amanhan. Metene ne reba ntɛm me nkwagyeɛ afiri adi na mabasa bebu aman atɛn. Mesu na nsuo no aman anida na me basa na wɔtwen. Momma mo ani so nkɔ soro na monhwɛ asase ɛfam na ɔsoro bɛyera sɛ wisie na asase asu sɛ ataadeɛ na ɛsofoɔ awuwu sɛ anwansena na me nkwagyeɛ bɛtena hɔ daa na metenenee rensa da. Montie me, mo a munim tenenee, ɔman na me mmara wɔ wɔn akoma mu. Monsuro ɔdasani ahohorabɔ na momma wɔn ahinyie nyɛ mo ahopopoɔ. Na nweweboa bɛwe wɔn sɛ ataadeɛ na abubumaba awe wɔn sɛ kuntu. Na metenenee bɛtena hɔ akosi daa na me nkwagyeɛ afa awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Awurade basa, nyaneɛn, nyaneɛn, hyɛ ahoɔden, nyane sɛ akane nna no mu, teteete awoɔ ntoatoasoɔ mu. Ɛnyɛ wo ne deɛ otwitwaa Rahab na ohwiree asuboa kɛseɛ no mu no. Ɛnyɛ wo ne deɛ ɔmaa po weeɛ no, ebunu kɛseɛ mu nsuo no, deɛ ɔde po ase yɛɛ kwan maa wɔn a wagye wɔn sɛ wontwa no. Na wɔn a Awurade agye wɔn no bɛsane, na ɔde ahurusie aba Sion, na daa anigyeɛ bɛtena wɔn atifi. Ahosɛpɛ ne anigyeɛ bɛka wɔn nsa, na awerɛhoɔ ne apinisie adwane. Me ara me ne mo werɛkyekyefoɔ. Hwan ne wo na wusuro ɔdasani a wowuo, ne onipa ba a wɔyɔɔ no sɛ wura. Na wo werɛ afiri Awurade a wɔyɔɔ woɔ na wɔtrɛ wɔ soro mu, na ɔhyɛɛ asase ase no. Na ɔho popo daadaa nyinaa. Ɔhodwanfoɔ abufuo nti, sɛdeɛ ɔresiesie ne ho abɛsie bibie. Na ɛhe na ɔhodwanfoɔ abufuo no wɔ? Ɔbɛyɛ ntɛm atu pukyerɛni, na ɔrenwu nkɔ amena mu, na n'aduane remmɔ no. Na me ne Awurade, wo Nyankopɔn a wɔhanyaa ɛpo ma n'asorɔkye yɛ hu no. Asafo Awurade ne ne din. Na mede me nsɛm mahyɛ w'anom, na mede me nsa ase nwunu makata wo so, na matrɛ ɔsoro mu, na mato asase fapem, na maka makyerɛ Sion sɛ, me man ne wo. Nyaneɛn, nyaneɛn, sɔreɛn, Yerusalem, wo a wanom Awurade nsɛm n'abufuo kuruwa no, ntintanto kuruwa no na wanom ahwe mu. Wɔanya ne mma a ɔwoo wɔn nyinaa mu biara ankogya no, na wɔanya ne mma a ɔyɛnee wɔn nyinaa mu biara amma no ansɔ ne nsa. Adeɛ mmienu yi na ɛtoo wɔ. Hwan na obegyam wɔ? Ɔsɛeɛ ne bubuo ne ɛkɔm ne afena. Mɛkyekyere wo werɛ sɛn, wo mma totɔɔ piti boaboa hɔ mmorɔno nyinaa ntwea so sɛ ɔforoteɛ, fidie mu. Na Awurade abufuhyeɛ, wo Nyankopɔn anim ka, ayɛ wɔn amaama. Enti tie yɛn, mmɔborɔni, wo a waborɔ nanso ɛnyɛ nsa, sɛ wo wura, Awurade ne wo Nyankopɔn a odi ma ne man no sie nie. Hwɛ, megye wo nsɛm tintanto kuruwa no, m'abufuhyeɛ kuruwa no, ɔrenkɔ so nnom bio. Na mede mahyɛ w'ahafoɔ no nsa, wɔn a wɔka kyerɛɛ wo sɛ, koto, na yɛmfa wo so, na wode w'akyiri to hɔ sɛ fam, anaasɛ borɔno maa wɔn a ɔfa soɔ no. Yesaia ti 52. Sion, nyaneɛn, nyaneɛn, hyɛ w'ahoɔden. Yerusalem, kuro kronkron, hyɛ w'animuonyam ataadeɛ. Na momnotuni ne deɛ ne ho nteɛ biara renkɔ so nhyɛne wo mu bio. Yerusalem, porepore wo ho mfuturo, sɔre, tena ase. Sion babaawa fa wo domum, sanesane wo kɔn mu nkye homa, na sɛ Awurade sie nie. Wɔantɔn mo anyɛ hwee, na ɛnyɛ sika na wɔde bɛgye mo. Na sɛ Awurade Nyankopɔn ka nie. Me man sane kɔɔ Misraim akane kɔyɛɛ hɔ ahɔhoɔ, na Asiria nso hyɛɛ wɔn so kwa. Na afei, ɛdeɛn na mewɔ meyɔ no ha? Awurade asɛm nie. Na wafa me man kwa yi, wɔn a wodi wɔn soɔ no teatea mu. Awurade asɛm nie. Na wɔka me din ho abususɛm daadaa nyinaa. Sɛ nti me man behu me din,
Senti danwara ubehunu se miara meni die wokase minie sɛdeɛ obi a ɔnam mmepɔ so ka asɛmpa no nansi yɛ fɛfa ɔno na ɔka asomdwoesɛm ɔka papa ho asɛmpa ɔma wɔte nkwagye asɛm na ɔka kyerɛ Sion sɛ Onyankopɔn di hene. Tie wawɛmfo bom ma wɔne so to dwom efisɛ wɔnani tua Awurade sɛ ɔresane aba Sion. Yerusalem amanfo mummom to anigye dwom na Awurade akyekyere ne manwerɛ wagye Yerusalem Awurade ayi ne basa kronkron no ho amanaman nyinaa nim na asase ano nyinaa ahunu yɛn Nyankopɔn nkwagye. Montwe mo ho mfiri hɔ nkɔ monka ade a ɛho nteɛ momfiri adi mfiri ne mu monte mo ho mo a mosoa Awurade nwiniɛ no na ɛnyɛ ɛherɛ so na mobɛfiri adie na ɛnyɛ dwane so na mobɛnanteɛ na Awurade redi mo anim na Israel Nyankopɔn abɔ mo kyidɔm. Hwɛ makoa bedi no nyansɛm ɔbɛsɔre na wama no so na wakorɔn sɛdeɛ ne ho yɛɛ nipa pii ahodwiri no ɛsiane sɛ n'anim asɛe a ɛnte sɛ onipa deɛ na ne nipa ban te sɛ nipa mmadeɛ bio no nti saa ara na ɔbɛma amanaman pii abobɔ pirie na ahemfo amuamua wɔn ano wɔ ne ho ɛfiri sɛ deɛ wɔnka nkyerɛ wɔn no wohunu na deɛ wɔntee da no wɔte aseɛ. Yesaia ti 53. Hwan na wagye yɛn asɛnka no adie na Awurade basa no hwan so na ada adie ama no ahunu na ofifiri sɛ dufrɔ n'anim sɛ asase pɛsɛɛ mu nhini oni ahoɔfɛ na oni animuonyam na yehunu no na oni suban a ɛbɛma ne ho ayɛ yɛn fɛ wobu no animtia na marima po no ɔyɛ onipa a ohunu ayayadeɛ na onim yadeɛ na wobu no animtia sɛ obi a nipa yi wɔn ani hunta no na yɛamu no hwee ampa yɛn nyarewa no ɔno na wafa na yɛn ayayadeɛ nso wasoa na yɛn deɛ yebu no sɛdeɛ wahwe no deɛ Onyankopɔn aka no de no ahyɛ amanneɛ mu na ɔno deɛ yɛn mmarato nti na wopira no yɛn amumuyɔ nti na wɔdwerɛɛ no yɛn asomdwie ho asotwe daa ne so na ne mma ntampeɛ na wɔde asa yɛn yadeɛ yɛn nyinaa wowɔ ntwɛtwɛdɛ sɛ nnwan yɛdane fefaa yɛn akwan so na Awurade maa yɛn nyinaa amumuyɔ kɔhwee ne so wɔhyɛɛ no ahoɔyɛ a na ɔno deɛ ɔbrɛɛ ne ho ase na wɔammue n'ano sɛ adwamma a wɔde no rekɔ akoku no sɛ odwantena a watɔ ne ho nwi twitwafoɔ animmum no ɔno nso wɔammue n'ano wɔde ahodwan ne atemmuo yii no kɔe ne brɛ sofoɔ nso hwan na ɔdwenee ho sɛ wahwim no afiri ateasefoɔ asase so korɔ na memma mmarato nti na wɔbobɔɔ no na wɔmaa ne damena fra abɔnefoɔ ne ɔdefoɔ deɛ mu wɔ ne wuo mu nanso wɔanni abɔnefosɛm na naadaa ni n'anum na ɛsɔ Awurade ani sɛ ɔdwerɛ no bɔɔ no yadeɛ sɛ onya de ne kra to hɔ yɛ asodie afɔde a obehunu asefoɔ ne na bɛware na deɛ ɛsɔ Awurade ani afa ne nsa so ayɛ yie obehunu ne kra brɛ no ho adeɛ amee ne hunu mu na makoa tenenee no benya tenenee ama nipa pii na ɔno ara afa wɔn amumuyɔ nso asoa saa nti mɛkyɛ adeɛ mu mama no nipa bebree mu na ɔne ahoɔdenfoɔ akyɛ asadeɛ ɛfiri sɛ ɔde ne kra too hɔ maa owuo na wabu no atia mmaratofoɔ nso ɔno na wasoa nipa bebree bɔne na wadi ama mmaratofoɔ. Yesaia ti 54. To dwom uboni a wanwo to anigye dwom ne fa ahosane tia mu wo a wonkyem ma na woni bie ma bɛdɔ so asene die wo kunuma Awurade na ɔseɛ ma wontoma dan mu ntrɛ na wɔntwe wo tena bia ho nkata ho no mu no do ho ma wontampe ho manware na ma wompɛ wantintim na wobɛtwerɛtwerɛ akɔ nifa ne benkum na wasefoɔ afa amanaman no
na wama watenatena nkurɔfo so. Insuro na wɔne ringu, nsi wo twiase na wɔne ringusa, na wo werɛ bɛfiri wo mmabaabrɛ mu aniwuo, na wo kunu ayɛ ahohora no worenkae bio. Na wo kunu ne wo yɔfoɔ, Asafo Awurade ne ne din, na wo dimafoɔ, Israel Kronkronni no, wɔfrɛ no asase nyinaa Nyankopɔn. Na Awurade afrɛ wo sɛ ɔba a wagya no na ɔredi honhom mu yi a, sɛ mmerantebere mu yere a wapa no. Wo Nyankopɔn na ɔseɛ. Migyaa wo kakraa bi ketewa sɛ, nanso ayamhyehyɛ kɛseɛ na mede bɛboa wa no. Abufuo mmorosoɔ mu na mede m'anim huntaa wo kakraa bi, nanso mede daa dɔe bɛhu mmɔbɔ. Wo dimafoɔ Awurade na ɔseɛ. Na yɛyɛ me sɛ Noa na no, sɛdeɛ mekaa ntam sɛ Noa nsuo no mfa asase so bio no, saa ara nso na maka ntam sɛ mebɔ remfuwo na merenteatea wo bio. Na mepɔ bɛtwe akɔ, na nkokoɔ atutu, na madɔyɛ deɛ ɛrentwe mfiri wo so, na m'asomdwoe apam no rentutu. Awurade a ne yam hyehye no ma wɔ no na ɔseɛ. Mobroni a ɛho bɔɔ wo a wɔnkyekyere wo werɛ. Hwɛ, me ara mede w'aboɔ bɛtoto anintɔnkan adubere mu, na mede hoaboɔ mato wo fapem, na mede bogya aboɔ ma yoyɔ w'abantifi, na mede nsrama aboɔ ma yɛ w'apon kɛseɛ, ne wo nkurotia nyinaa aboɔ afɛɛfɛ. Na wo mma nyinaa bɛyɛ Awurade asuafoɔ, na wo mma asomdwoe bɛdɔɔso. Tenenee mu na wase betim, wɔne nhyɛsoɔ ntɛm bɛtwe, na worensuro, na wɔne ahudie nso ntɛm bɛtwe, na ɛremmɛn wo. Hwɛ, wɔpɛ wo ntɔkwa, nso ɛmfiri me. Deɛ osɔ a wosoɔ no, wo nti wɔbɛhwe ase. Hwɛ, me na mebɔɔ ɔtomfo a ofite gyabidie mu, na wɔbɔ akodeɛ sɛdeɛ ne dwuma teɛ, na me ara na mebɔɔ ɔsɛefoɔ sɛ ɔnsɛ yie. Akodeɛ biara a wobɔtia wɔ renyɛ yie, na kyerɛkyerɛma biara a ɛbɛsɔre atia wo atemmuo mu no, wobɛbu no fɔ. Ɛno ne Awurade nko agyapadeɛ ne wɔn tenenee a ɛfiri me no. Awurade asɛm nie. Yesaia ti 55. Mo asukɔm di mu nyinaa, mommra nsuo ho. Na mo a moni sika no, mommra mɛtɔ na muni. Mommra mɛtɔ nsa ne nufusuo. Ɛnyɛ sika na wɔde tɔ, na ɛni boɔ nso. Adɛn na mokari sika gye deɛ ɛnyɛ aduane, ne mo berɛ so adeɛ gye deɛ ɛmee mo. Muntie mien, muni nipa, na srade duane nyɛ mo krade. Monyɛ asoɛn, na mommra me nkyɛn. Muntie, na mokra nya nkwa, na me ne mo bɛpam daa apam. David adɔyɛdeɛ a ɛsi wɔ pintin no, hwɛ, mede no ma yɛ aman dansefoɔ, aman safohene, ne mmarahyɛfoɔ. Hwɛ, wobɛfrɛ ɔman a wonni wɔn aba, na ɔman a onni woɔ no de mmirika bɛba wo nkyɛn. Awurade wo Nyankopɔn nti, ne Israel Kronkronni no nti, ɛfiri sɛ wahyɛ wo animuonyam. Monhwehwɛ Awurade, bere a ɔma wo hunu no. Momfrɛ no bere a ɔbɛn no, ma ɔbɔne nna ne n'akwan nya, na onipa huhuo nna ne n'adwene nya, na ɔnsa ne mmra Awurade nkyɛn, na ne yam bɛhyehye no ama no, ne yɛn Nyankopɔn no nkyɛn, na ne firi a ɔde bɛfiri dɔɔso. Na ɛnyɛ m'adwene ne mo adwene, na ɛnyɛ mo akwan ne m'akwan. Awurade asɛm nie. Na sɛdeɛ ɔsoro korɔn sen asase no, saa ara na m'akwan korɔn sene mo akwan, na m'adwene nso sene mo adwene. Na sɛdeɛ wusuo ne sukyerɛma firi soro gu fam, na ɛnsane nkɔ hɔ bio, gye sɛ ɛfɔ asase ansa, ma no ba aduane na ɛso aba, na ɛde aba ma ogufoɔ, ne aduane ma odifoɔ no, saa ara na m'asɛm a ɛfiri m'anum bɛyɛ. Ɛrensane ma me nkyɛn kwa, gye sɛ ɛyɛ deɛ mepɛ, na ewie die nti a mesoma ano. Na anigyeɛ na mode bɛfiri akorɔ, na wɔde asomdwoe agya mo kwan. Mo nti mmepɔ ne nkokoɔ bɛto anigyeɛ dwom, na wuram nnua nyinaa abobɔ wɔn nsam. Pepea bɛfifiri asi nkasɛɛ anan mu, na ohwam dua bɛfifiri akrateɛ anan mu. Na ɛbɛyɛ din ama Awurade ne daa nsɛnkyerɛnne a wɔrentwa ntwene.
Yesaya tia aduonum nsia. Sɛ Awurade sie nie. Muni atemu so, na munya adetenene, na me nkwagye reyɛ aba, na ɔrebeyi me tenene adi. Nhyira ne ɔdasani a woyɛ yei, ne onipa ba a okura mu no. Die odi homeda a wongu ho fi, na wɔhwɛ ne nsa, na anyɛ bɔne biara no. Na ɔnanani a ɔde ne ho abɛbata Awurade ho no, ma ne nka sɛ, tio na Awurade betumi afiri ne man mu. Na ma ayi totoni nso nka sɛ, hwɛ, me deɛ meyɛ duawuyɛ. Na sɛ Awurade ka kyerɛ ayi totofoɔ nie. Wɔn a wodi me homeda, na woyi adeɛ a ɛsɔ m'ani, na wokura m'apam mu no, bɛma wɔn me fie ne m'afasuo mu afa, ne din a ɛyɛ sene mabani ne mama. Daa din a ɔrentwantwene nam de bɛma wɔn. Na ananafoɔ a wɔbɛbata Awurade ho sɛ ɔresom no na wadɔ Awurade din, na wabɛyɛ no nkoa no, obiara a wodi homeda a wongu ho fi, ne wɔn a wokura m'apam mu no, mede wɔn bɛba me bepɔ kronkron no so, na mama wɔn ani agye me mpaebɔ fie. Wɔn hyeɛ afɔdeɛ ne wɔn kum afɔdeɛ bɛsɔ m'ani, m'afɔrebukyia so, na me fie no, wɔbɛfrɛ no mpaebɔ fie ama aman nyinaa. Awurade Nyankopɔn a ɔboa Israel adamfikyi ano no asɛm nie. Mɛkɔ so maboa nnipa no mapae ɛno so maka wɔn a wɔaboa wɔn ano no ho. Wura mu mmoadoma nyinaa, mommra me didi. Kwaye mu mmoadoma nyinaa, na wɛmfoɔ yɛ anifirafoɔ. Wɔn nyinaa nim de, wɔn nyinaa yɛ akraman mu. Ontumi mu bom. Wɔyɛ nam kasafoɔ deda hɔ pɛ nkotɔ. Na akraman no yɛ adufudipɛfoɔ sɛɛ. Wonim ɔmenyɛ. Wɔyɛ nwanhwɛfoɔ a wonim hunumu. Wɔn nyinaa adanedane wɔn ani akyerɛkyerɛ wɔn akwan so. Obiara hwehwɛ ne mfasoɔ, obiara biara. Wɔka sɛ, Mommra, merekɔfa nsam aba. Na yɛawe nsa bɛn, na ɔkyena bɛyɛ sɛ nnɛ, ɛbɛso aboro so pii. Yesaya tia aduonum nson. Ɔteneneeni yera, na obiara mfa nhyɛ n'akoma mu, na ɔfa marima pakɔ, na obiara anwene ho, sɛ bɔne a ɛbɛba no anim na oyi tenenee no firi korɔ. Ɔkɔ asomdwie mu, wɔhome wɔn nayɛ so, wɔn a wɔnante wɔn teeɛ mu no. Na mo deɛ, montwe mmra ha, ɔbaa bayifoɔ mma, ɔwaresɛefoɔ ne odwamanfoɔ asefoɔ. Hwan ho na mudi fɛw? Hwan so na motrɛtrɛ mo anumu na motwe mo tɛkyerɛma mu yi? Ɛno, ɛnyɛ mmaratoma n'asefoɔ atorofoɔ ne mo anaa? Mo a mo ani so yɛ hyeɛ abosonnua no ho, nnua frɔmfrɔm nyinaa ase, na mokunkum mmɔfra asubonhwa mu, abotan mpaapaeɛ ase, asubonhwa mu aboɔ torotoro mu na wo kyɛfa wɔ. Ɛno ne wo ntonto, nso ɛno so na wohwie ahwiesa, na wode ayɛde eguiɛ. Yeinom so na mebo bɛdwo anaa? Bepɔ sorɔnsorɔ na ɛkorɔ nso na wotoo wo mpa. Ɛhɔ ara nso na woforo kɔkɔbɔɔ afɔdeɛ. Na wode wo nkaeɛ adeɛ no si ɛpono ne aponnwa emu fam. Na wofiri m'akyi koyii wo nayɛ so foroe. Na wobaee mu, na wo ne wɔn dii deɛ wobɛgye wɔn no ano. Wopɛɛ wɔne wo na wohunu wɔn adagya mu. Na wode ngo tuu kwan de kɔmaa ɔhene no. Na womaa wo nuhwam dɔɔso. Na wosomaa w'abɔfoɔ akyirikyiri. Na wobrɛ wo ho ase kɔɔ asamando. Wo kwan tentene no nti wobrɛe. Nanso woanka sɛ, ama mapa aba. Wonyaa wo nsɛm akwanhosa no nti, anyɛ wo ya. Na hwan nti na wakoma tuiɛ, na wusuroeɛ, na wudii atoro, na wankae me amfa nhyɛ wakoma mu yi? Me deɛ, ɛnyɛ kɔm a mefiri titima yɛ nti na wusuro me yi. Mɛka wo tenenee ne wo nneyɔe makyerɛ. Enso ɛrenyɛ wo mfasoɔ biara. Woteɛ mu a, ma w'abosompem a waprapra aboa ano no nye wo. Na mframa bɛsoa wɔn nyinaa. Okuo bɛfa wɔn kɔ. Na deɛ odwan bɛtoa me no benya asase adi. Na wonya me bepɔ kronkron atena so. Na wɔbɛka sɛ, Muntungu so. Momma kwan, munyi kwansideɛ mfiri me man kwan mu. Na sɛdeɛ ɔkron,
na wama no so de ɔte hɔ daa na ne din yɛ kronkron no sie nie. Mete soro ne deɛ ɛhɔ yɛ kronkron, ne deɛ wɔbubu na ne honhom brɛ aseɛ no nkyɛn so. Sɛ mɛma ahobrasefoɔ honhom anya nkwa, na mama wɔn a wɔbubu wɔn no akoma anya nkwa. Na merenham me nkosi daa, na meburu mfu daa, na anka honhom bɛtɔ bra m'anim. Ne akra a me ara na meyɔɔyɛ, na nibere a ɛyɛ amumuyɔ nti na mebufuiɛ. Na mehwee no, mihuntae na mebufuiɛ. Nanso ɔkɔɔ so sane n'akyi faa n'akoma kwan so. Mahunu n'akwan, enso mɛsa no yadeɛ, na mɛkyerɛ no kwan, na masane makyekyere ne werɛ, na mabɔ ano fafaaso aba ama n'abɔɔbɔ odifoɔ. Asomdwie nka deɛ wɔwɔ akyirikyiri ne deɛ wɔbɛn. Awurade na ɔseɛ. Na mɛsa no yadeɛ, na abɔnefoɔ te sɛ ɛpo a ehuru kukukuku, na entumi nyɛ koom, na emu nsuo po atɛkyɛ ne dɔte egu. Asomdwie ni hɔ ma abɔnefoɔ. Me Nyankopɔn na ɔseɛ. Yesaia ti 28. Tia mu dendene no do ho, ma wɔne so sɛ totorobɛnto, na ka me mman mmarato ne Yakob fie bɔne kyerɛ wɔn. Ewom, wɔhwehwɛ me da biara, na wɔpɛ sɛ wɔhunu m'akwan, sɛ gyama ɔyɛ ɔman bi a wodi asɛntenene, na wɔnyaa Onyankopɔn ahyɛdeɛ no. Obisa me hɔ asɛntenene, wɔpɛ sɛ opinkyɛ Onyankopɔn. Wɔka sɛ, adɛn nti na yɛdi mmuada na wonhunu? Yɛbrɛ yɛn kra ase na wonnim yi. Hwɛ, mmuabua dada no, moyɛ deɛ mo ara mopɛ, na moteetee mo adwumayɛfoɔ nyinaa. Hwɛ, ɔham ne ntɔkwa mu na modidi mmuada, na mobɔ kuturuku atirimuɔden so. Ɛnyɛ mo nne yi mmuada yi na ɛbɛma wate mo ne wɔ soro. Sɛdeɛ mmuada a mepɛ no ɛda a onipa brɛ ne kra ase no tie nie. Sɛ obi si ne tiri ase sɛ mmewa, na wɔsɛ ayitoma ne nson da so a, yei na wofrɛ no abuadadie ne da a ɛsɔ Awurade ani yi. Ɛnyɛ yei ne abuadadie a mepɛ. Sɛ mobɛsane abɔnefoɔ apɔ, ahotiri konnua ahoma, ama wɔn a wɔhom wɔn nsɔ no afa wɔn ho akodie, na mɔbubu konnua nyinaa. Ɛnyɛ yei nso, sɛ wobubu wo paano ma deɛ wodi kɔm, na wode mmɔborɔfoɔ adamfikyi ba wo fie. Sɛ wohunu dagyani a wokata ne ho, na womfa wo ho hunta wo yɔnko. Ɛno na wo hann bɛgyegye sɛ adekyeɛ, na wakɔ ahosan afefɛ ntɛm. Wɔtenenee bɛdi w'anim, na Awurade animonyam abɔ wo kyidɔm. Ɛno na wobɛfrɛ, na Awurade bɛbua. Wobɛteam, na ɔbɛka sɛ, hwɛ, minie. Sɛ woyi konnua firi wo mu, nsa teatene ne awuwu kasa, na wode deɛ wo kra pɛ ma deɛ ɛkɔm de no, na woma ɔkra a wɔyɛ mmɔborɔ no mee a, ɛno deɛ wo hann bɛpue sum mu, na wo kusu bɛyɛ sɛ awia ketee. Na Awurade bɛkyerɛ wo kwan daa nyinaa, na wama wo kra amee deɛ ɛhɔ awoɔ, na wahyɛ wo nnompe mu den, na wayɛ sɛ turo a nsuo sini wom ne nsuo aniwa a emu nsuo nni hwammɔ. Na wo mufoɔ bɛkyekyere tete akurɔfo. Wobɛma awoɔ ntoatoasoɔ hodoɔ fapem agyina. Na wɔafrɛ wo ɔpamago, deɛ ɔtoto kwan sɛ nnipa ntena hɔ. Sɛ wosanka wo nan homeda, na meda kronkron no woanyɛ deɛ wopɛ, na wofrɛ me homeda sɛ anigyidie, ne Awurade da kronkron no sɛ da a ɛsɛ anidie, na wodi no ni, na woamfa wo ara w'akwan so, na woanyɔ deɛ wo ara wopɛ, na woankeka nsɛm a, ɛna w'ani bɛgye Awurade ho. Na mɛma wafa asase so sorosorombea so, na mɛma wadi w'agya Yakob agyapadeɛ no, ɛfiri sɛ Awurade ano na aka. Yesaia ti 29. Hwɛ, Awurade nsa nye ti a ɛnso ɔgyeɛ, na n'asom mu nye duru a ɛrente asɛm. Na mmom, mo amumuyɔ ne deɛ ɛma mo ne mo Nyankopɔn ntam twe. Na mo bɔne na akata n'ani afiri mo ho a enti ontie. Na mogya akeka mo nsam, na amumuyɔ agu mo nsa tea ho fi. Mo ano keka atorosɛm, mo tɛkyerɛ maworo nkontompo.
obiara nsaman asɛntene ne so, na obiara inni asɛm nokura mu. Wɔde wɔn ho to nsɛnhunu so, na wɔka nsɛnhuhuo. Wɔnyinsɛn ɔhaw, na wɔwo musuo. Wohwane ɔkyerebene nkosua, na wɔnwono anansententan, deɛ odi wɔn kosua wu, na wotie bi so a ɛpae ahurutia. Wɔn tenta no renyɛ ataadeɛ, na nnipa remfa deɛ wɔyɔ nkata wɔn ho. Wɔn nnwuma yɛ abusudwuma, na aboɔdusɛm die wɔ wɔn nsam. Wɔn nan tutu mmirika kɔyɛ bɔne, na wɔyɛ ntɛm kɔhwie mogya a edi bim gu. Wɔn adwene yɛ abusudwene, ɔsɛeɛ ne obubuo wɔ wɔn atempɔn mu. Asomdwie kwan deɛ wonim, na atɛntene nni wɔn akwan mu. Wɔayɛ wɔn akwan nkontonkyi, obiara a ɔfa so nnim asomdwie. Enti na atemmuo ne yɛ ntɛm awareɛ. Na tenene nso nto yɛn no, yɛtwɛn han, na hwɛ, esum nie. Ne ɔhyerɛn nso, na sum kabii mu na yɛnam. Yɛkeka ɔfasuo ho sɛ anifirafoɔ, na yɛkeka sɛ wɔn a wonni ani. Yɛsunti awia ketee sɛ kusuu mu. Yɛhinhim atwentwemfoɔ mu sɛ awufoɔ. Yɛn nyinaa pɔ so sɛ asisire, na yɛsi apini sɛ mmuruburo. Yɛtwɛn atemmuo nso, ebi ni hɔ, ne nkwagyeɛ, na ɛne yɛn ntɛm ware. Na yɛn mmarato dɔɔso w'anim, na yɛn bɔne di yɛn adanseɛ. Na yɛn mmarato da yɛn anim, na yɛn amumuyɔ nso yɛnim. Yɛato Awurade mmara atwa no nkontompo, na yɛapa yɛn Nyankopɔn akyi. Yɛkasa nhyɛsoɔ ne mfomsoɔ kasa. Yesusu atosɛm wɔ akoma mu yi no adi, na wɔde atemmuo asa ne akyiri kɔ, na tenenee akogyina akyirikyiri, na nokorɛ ahwe ase edwam, na deɛ ɛtene ntumi mma mu, na nokorɛ ayɛ ade a ɛho yɛ na deɛ ɔtwe ne ho firi bɔne ho no, wɔfom no fa. Na Awurade hunui, na ɛyɛ n'ani so bɔne sɛ atemmuo biara nni hɔ. Na ohunu sɛ ɔbarima biara nni hɔ, na ɛyɛ no nwanwa sɛ ɔkamafo biara nni hɔ. Ɛna ne basa gyee no, na ne tenenee wowaa no, na ɔhyɛɛ tenenee sɛ nkataboɔ, na nkwagyeɛ dadeɛ kyɛ hyɛɛ ne ti, na ɔhyɛɛ awerɛtɔ ataadeɛ kataa ne ho, na ofiraa ne nkontwe sɛ ntoma. Sɛ wɔyɔɔɛ no, saa ara na ɔbɛhyɛ wɔn anan mu de abufuhyeɛ ama n'ahohiahiafoɔ, ne akatua ama n'atamfo. Nsua no ama nso, ɔde akatua bɛhyɛ wɔn anan mu, na wobesuro Awurade din afiri atɔyɛ, ne n'animonyam afiri owiapuebea. Na ɔbɛba sɛ asu a ano yɛ den a Awurade ahum de reba, na ɔbɛba sɛ ɔgyefoɔ ama Sion ne Yakob mu wɔn a ɔsane firi mmarato mu no. Awurade asɛm nie. Na me deɛ, yɛn ne me ne wɔn apam no, Awurade na ɔsie, me honhom a ɛwɔ wo soɔ no, ne me nsɛm a mede mahyɛ wɔn mu no, ɛremfiri wɔn mu ne w'asefoɔ wɔn mu, ne w'asefoɔ asefoɔ no mu, Awurade na ɔsie, ɛfiri sɛsɛɛ de bɛkɔ akosi daa. Yesaia tiaduosia. Sɔre, hyerɛn, na wo han reba, na Awurade animuonyam apue wo so. Na hwɛ, esum bɛkata asase so, na esum kabii akata aman so. Nanso, Awurade bepue wo so, na n'animuonyam abɛda adi wo so. Na amanaman bɛnante aba wo han no ho, na ahemfo aba hyerɛn a apue wo soɔ no ho. Ma w'ani so hwɛ wo ho hyia, wɔn nyinaa abɔ ano reba ama wo. Wo mma bɛne firi akyirikyiri reba, na wo mama nso, wotutu wɔn nkyɛn mu reba. Ɛno na wobɛhunu, na w'anim ate, wakoma de ahosɛpɛ bɛdi ahurusie, ɛfiri sɛ ɛpo ahonyadeɛ dodoɔ redane abɛyɛ wo deɛ. Amanaman ahodeɛ reba wo nkyɛn. Yoma menyamenya bɛkata wo so. Midian ne Efa yoma foro no, wɔn nyinaa afiri Seba reba. Sika ne aduhwam na wɔsoso. Na wɔkeka Awurade ayɛ yie. Ɔbɛboa Kildar nnwankuo nyinaa ano abrɛ wo. Ne Bayot adwennini bɛsom wo. Wɔde ani sɔ bɛforo m'afɔrebukyi a, na mɛhyehyɛ m'animuonyam fie no. Hwannom ne yeinom a otu sɛ mununkum, ne mmuruburu a ɔba wɔn ani ahunu ankasa mu yi. Ane, me na nsuo ano aman bɛtwɛn me,
na Tarsis ahyɛn na ebedi kan. Na wɔde wo mafiri atwiritwiri aba a wɔn dwetɛ ne wɔn sika ka wɔn ho. Wɔde rebrɛ Awurade wo Nyankopɔn din ne Israel Kronkronni no, ɛfiri sɛ ɔno na wahyɛ wɔ animuonyam. Na ananafoɔ ma bɛto w'afasuo na wɔn ahemfo asom wo. Na m'abufuo mu na mehwee woɔ. Na m'adɔyɛ mu na mahu wo mmɔbɔ. Na wo kuro apono ano bɛda hɔ daa. Ɔrentutu mu awia ne anadwo. Na nkurɔfoɔ de amanaman ahonyadeɛ abrɛ wo a wɔn ahemfo ka wɔn ho. Na ɔman ne ahenni a ɛrensom wɔ no bi gu. Na saa aman no, sɛeɛ na ɔbɛsɛe wɔn. Lebanon ne mmonyam bɛba wɔn nkyɛn. Pepea ne sɛsɛ ne kɔbɔhoro bɛbom ahyehyɛ me kronkronbea hɔ. Na mɛhyɛ me nantiabea animuonyam. Na wo nhyɛsofoɔ ma de akotoakotoɔ bɛba wɔn nkyɛn. Na wɔn a wobu wɔ animtia nyinaa bɛba abɛbu wo nan ase. Na wɔafrɛ wɔ Awurade kuro, Israel Kronkronni no, Sion. Deɛ anka wogya woɔ na wɔtane woɔ na obiara ɛmfa wo mu no, mɛma wo daa kɛseyɛ na mayɛ w'awoɔ ntoatoaso edidi so anigye. Na wobɛnum amanaman no fu, na wɔnum ahemfo nkukua, na wɔhunu sɛ me Awurade, me ne wagye nkwa ne wo dimafoɔ, Yakob tumfoɔ no. Kɔbere anan mu nam de sika besi maba, na dadeɛ anan mu nam de dwetɛ besi maba, na kɔbere asi nnua anan mu, na dadeɛ asi aboɔ anan mu, na mɛma asomdwoe adi wo so panyin ahwɛ wo. Na mede tenenee ma yɛ wo kafoɔ. Ɔrente nhyɛsoɔ nka w'asase so bio. Wɔrente wɔ sɛ yie no bubuo nka w'ahyɛ mu. Na wobɛfrɛ w'afasuo nkwagyeɛ, ne wo kuro apon nso ayɛ yie. Ɛnyɛ owia na ɛbɛyɛ wo hann awia bio, na ɔhyerɛn nso ɛnyɛ ɔsrane na ɛbɛhran ama wo. Na mmom, Awurade na ɔbɛyɛ wo daa hann, na wo Nyankopɔn ayɛ w'animuonyam. Wo wia rentɔ bio, na wo srane nso rengu, na Awurade bɛyɛ wo daa hann, na w'abɔɔbɔɔdie na awie sa. Na wo man deɛ, wɔn nyinaa bɛyɛ teneneefoɔ. Wɔbɛdi asase no so akosi daa. Wɔbɛyɛ me tedua duban a afefɛ. Me nsa ano adwuma a ɛhyɛ me animuonyam. Deɛ wosua koraa no bɛdane apem, na akumaa adane wɔ man a ɛyɛ den. Me Awurade, mɛyɛ no ntɛm ne bere mu. Yesaia, tia 61. Awurade Nyankopɔn honhom wɔ me so, ɛfiri sɛ Awurade asra me sɛ menka asɛmpa menkyerɛ amanehunufoɔ. Wasoma me sɛ memmɛkyerɛkyerɛ wɔn a wɔn akoma abubuo werɛ. Mempae ahofadie menkyerɛ nnomum, ne neduadan bue menkyerɛ apokyerɛfoɔ. Na mempae Awurade ani so afe, ne yɛn Nyankopɔn awerɛtɔ da no. Menkyekyere aboobɔodifoɔ nyinaa werɛ. Menhyehyɛ Sion aboobɔodifoɔ, memma wɔn nanso, nsi nson mu da anan mu. Memma wɔn anika ngo nsi aboobɔɔ anan mu. Memma wɔn ayɛyie ntadeɛ nsi honhom a watɔ bra anan mu. Na wɔmfrɛ wɔn tenenee nnua, Awurade tennua a ɛhyɛ no animuonyam. Na wɔbɛkyekyere tete akurɔfo ama akanefoɔ amanfo so agyina. Na wɔayɛ nkuro agoago ne awɔ ntoatoasoɔ santene amanfo no foforɔ. Na ahɔhoɔ begyina ahwɛ mu nwan, na ananafoɔ ma ayɛyɛ mo akuafoɔ ne mo turuyɛfoɔ. Na mo deɛ, wɔbɛfrɛ mo Awurade asɔfoɔ, na wɔase mo sɛ, yɛn Nyankopɔn asomfo. Mubedi amanaman ahonyadeɛ, na wɔn ade dodoɔ mu na mobɛhoahoa mo ho. Mo aniwuo no anan mu mubenya mmɔho, na ahohora anan mu mubedi mo kyɛfa ho ahurusie. Ɛno nti mubenya mmɔho mo asase so, daa anigyeɛ bɛyɛ mo dea. Na me Awurade, medɔ atemmuo, mekyerɛ tirimɔden so twitwa, na metua wɔn ka nokore mu, na me ne wɔn apam daa apam. Na wobɛhunu wɔn asefoɔ amana. Yesaia, tia 62. Sion ti, meremmuama no, na Yerusalem ti, merenyɛ kom, de bɛkɔ akosi sɛ, ne tenenee bɛpue sɛdeɛ adekyeɛ hran. Na ne nkwa. Yesaia, tia 63. Hwan ne oyi a ofiri Edom reba, deɛ ne ntaadeɛ bere kɔ a ofiri Bosra reba yi. Oyi a wahuhuro wɔ n'adurade mu, na ɔkyea ne tumi kɛseɛ mu yi.
ɛyɛ me a mekasa tenenee mu na meso nkwagyeɛ no. Adɛn na weduru adeɛ bere sɛ na wo ntaadeɛ te sɛ nsakyi amena mu tietiafoɔ deɛ yi? Nsakyi amena no menko na metietia mu, na aman sofoɔ mu biara nka me ho, na metietia wɔn so m'abufuo mu, na mawɔ wɔn m'abufuhyeɛ mu, na wɔn mu nsuo abɔ apete me ntaadeɛ mu, na akeka meduru adeɛ nyinaa mu, na awerɛtɔ da bi wɔ m'akoma mu, na megyeɛ afe no aba, na mehwɛe nso na ɔboafoɔ biara nni hɔ, na ɛyɛɛ me nwanwa sɛ obiara nni hɔ a wɔsɔ mu abia, ɛna me basa gyee me, na m'abufuhyeɛ nso sɔɔ me mu abia, na metietia aman so m'abufuo mu, na memaa wɔboboroe m'abufuhyeɛ mu, na mehwie wɔn mogya gu asase so. Mɛbɔ Awurade adɔyɛdeɛ din, Awurade ayɛyɛdeɛ no, sɛ ɛfata deɛ Awurade ne yɛn adie no nyinaa, na maka Israel fie yie pii a ɔde ayɛ wɔn no, sɛdeɛ n'ayamhyehyeɛ ne n'adɔyɛdeɛ dodoɔ no teɛ no. Na ɔse, me man ara ne wɔn, mma a ɔrenni atoro. Na ɔyɛɛ wɔn agyenkwa, wɔn ahohia nyinaa mu no, ne ho hia no, na n'animbɔfoɔ no gyee wɔn. Ne dɔ ne ne mmɔborɔhunu mu na ɔgyee wɔn, na ɔmemaa wɔn so, na ɔsoaa wɔn tete nna no nyinaa. Na wɔn deɛ, wɔtee atua, na wɔhyɛɛ ne Honhom Kronkron no yɛ a, enti ɔdanee wɔn ɔtamfo, na ɔno ara ne wɔn dii ako. Ɛna ne man kaee Mose tete nna no sɛ, ɛhe na deɛ oyii wɔn ne ne nnwankuo no firii po mu no wɔ? Ɛhe na deɛ ɔde ne Honhom Kronkron sii wɔn mu no wɔ? Deɛ ɔmaa n'animuonyam basa no dii Mose nifa, deɛ ɔpaee nsuo mu, wɔn anim de gyee daa din faeɛ no, deɛ ɔmaa ɔfaa ebunu mu sɛ ɔpɔnkɔ fa ɛsrɛ so na wɔanwatiri no. Awurade Honhom maa wɔhomee sɛ mmoa a wɔsane kɔ bɔnhwa mu. Saa na wokyerɛɛ wo man kwan de gyee animonyam din faeɛ. Brɛ w'ani ase firi soro, na firi wo kronkronyɛ ne w'animonyam tenabea hɔ hwɛ. Ɛhe na wo ni nkontwe ne wo maniniɛ no wɔ? W'ayam hyehyeɛ ne wo mmɔborɔhunu no afiri me ho. Na wo ara wo ne yɛn agya, na Abraham nni yɛn, na Israel nhu yɛn. Wo Awurade ara ne yɛn agya, yɛn gyefo ne wo din firi tete ntredee. Awurade, adɛn nti na woma yɛfiri wo kwan so kɔwɔ ntwɛtwɛdɛ, na wopirim yɛn akoma na yɛnsuro wo? Sane bra, wo nkoa nti, w'agyapadeɛ mu suakuo no nti. Wo man kronkron kuraa wo kronkronbea no kakraa bi, yɛn ahohiahiafoɔ atietia so. Yɛadane sɛ wɔn a wonnii wɔn so da, sɛ wɔn a wɔmmɔɔ wo din wɔ wɔn soɔ da. Yesaia 64. O, sɛ wosunsane ɔsoro mu sane, na mepɔ wo so w'anim ɛ, sɛ ogya sɔ maboa, na ogya huru nsuo no, na wama w'atamfo ahunu wo din, na amanaman ho apopo w'anim. Woyɛ ɔnoɔma a ɛyɛ nhu a yɛn ani ana kwan no. Wosane sii fam, na mepɔ wo so w'anim. Na ɛfiri tete ntredee, wɔntee, ɛnkɔɔ obiaso mu. Ani nso nhunu sɛ, Onyankopɔn bi wɔ hɔ a odi ma deɛ n'ani da ne soɔ. Gye wo nko. Wohyia deɛ ɔde anigye di asɛntenenee, wɔn a wɔkae wo w'akwan soɔ no. Hwɛ, wo bo fu yi, na yɛyɛ bɔne, na ɛno mu na yɛwɔ dadaada yi. Na wɔbɛgye yɛn nkwa anaa? Na yɛn nyinaa ayɛ sɛdeɛ ne ho nteɛ. Na yɛn adetenenee nyinaa te sɛ ntomago afiafi, na yɛn nyinaa kusa sɛ nhahan. Na yɛn amumuyɔ soa yɛn kɔ sɛ mframa. Na obiara nni hɔ a ɔbɔ wo din anaasɛ ɔkanyaa ne ho sɔ wo mu. Na woayi w'ani ahunta yɛn, na yɛn amumuyɔ nti, woama yɛayera. Na afei, Awurade, yɛn agya ne wo. Yɛn deɛ, dɔteɛ ne yɛn, na wo ne yɛn nnwomfoɔ, na wo nsa ano adwuma ne yɛn nyinaa. Awurade, mma wo bo mfu bebree, na nkae amumuyɔ nkosi daa. Hwɛ, ma w'ani mmra so ɛ, wo man ne yɛn nyinaa. Wo kronkronyɛ nkuro adane ɛsrɛ so, Sion adane ɛsrɛ so, Yerusalem ayɛ akorɔfo,
Yɛn kronkronyɛ ne yɛn animuonyam fie a yɛn agyanom yii wo emu ayɛ no wɔde gya ahye na yɛn afɛɛfɛdeɛ nyinaa ayɛ amamfo. Yɛnum nyinaa mu, wobɛhyɛ wo ho so ara. Awurade, wobɛyɛ komm abrɛ yɛn ase koraa. Yesaia 35. Medaa me ho so metwɛn wɔn a wɔamisa m'akyiri kwan no, na wɔn a wɔanhwehwɛ me no, metwɛnee sɛ anka wobehu me. Mekaa sɛ, minie me kyerɛ ɔman a wɔamu me din no. Mebae me nsɛm daa nyinaa me kyerɛ ɔman asobrakyefoɔ, wɔn a wɔnam ɔkwan a ɛnyɛ so di wɔn adwene akyiri no. Ɔman a woyi m'ahi m'anim daa, wɔbobɔ afɔdie nturo mu, na wɔhye nnuhwam ntayaa asoɔ. Wɔtenatena adamena mu, deda nkokoam, wodi prako nam, na akyiwadeɛ nkwan wɔ wɔn kwansen mu. Wɔka sɛ, twe wo ho, nka me, na me ho te sere woɔ no. Yeinom ne me hwenem wisie, wogya a ɛdɛreda nyinaa. Hwɛ, wɔatwerɛ no wɔ m'anim. Merenyɛ komm, na metua so ka. Ane, metua so ka agu wɔn kukum. Mɛka mo mmuyɔdeɛ, ne mo agyanom amumuyɔdeɛ abɔ mo atua so ka. Awurade na ɔseɛ, sɛ wɔahye aduhwam wɔ mmepɔ soɔ, na wɔasopa me wɔ nkokoɔ so nti, mesusu wɔn akanee nneyɔeɛ no agu wɔn kukum. Sɛ Awurade sie nie, sɛdeɛ nsa ba bobe aba esam mu a ɔka sɛ, nsɛe no na nhyira wɔ mu no, saa na me nkoa nti mɛyɛ, na mansɛe wɔn nyinaa. Na meyi asefoɔ afiri Yakob mu, ne me bepɔ sodifoɔ afiri Yuda mu, na wɔn a meyi wɔn no bi di so, na me nkoa atena hɔ. Na Saron bɛdane nnwankuo adidibea, na Akɔ bɔnhwa no ayɛ anantwie dabea ama ne man a ɔhwehwɛ m'akyiri kwan no. Na mo a mogya Awurade, na mo werɛ firi me bepɔ kronkron no, na moto pono ma siadeɛ bosom, na mohyɛ mfransa nkuruwa ama mahyɛ brɛ bosom no. Me nso mede mo bɛma afena, na mo nyinaa moakoto ama ekum, ɛfiri sɛ mefrɛe na moanyɛ so, mekasae na moantie, na moyɛɛ deɛ ɛyɛ m'ani so bɔne, na deɛ mempɛ na moyiiɛ. Enti sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, hwɛ, me nkoa bɛdidi, na mo deɛ mubɛdi kɔm. Hwɛ, me nkoa bɛnom, na mo deɛ mubɛdi so kɔm. Hwɛ, me nkoa ani bɛgye, na mo deɛ mo ani bɛwu. Hwɛ, me nkoa de akoma pa bɛto ahurusie dwom, na mo deɛ mode akoma mu yɛ a bɛteam, na mode honhom a abubuo asu yɔɔ. Na mobɛgya mo din de ayɛ ntanka ama wɔn a mayi wɔn. Na Awurade Nyankopɔn bɛkum wo, na wato ne nkoa din foforɔ, na ama deɛ ohyira ne ho asase soɔ no ahyira ne ho wɔ nokoredie Nyankopɔn mu. Na deɛ ɔka ntam asase soɔ no de nokoredie Nyankopɔn no aka ntam. Na wɔn werɛ bɛfiri akane ama ne hunu no, na ahunta afiri m'anim. Na hwɛ, merebɔ ɔsoro afoforɔ ne asase foforɔ, na ɔrenkae kane die no, na ɛremma akoma mu bio. Na mmom, momma mo ho nsɛpɛ mo, na munni ahurusie daadaa. Adeɛ a merebɔ no nti. Na hwɛ, merebɔ Yerusalem ama no ayɛ ahurusidie, ne ne man ama no ayɛ ahosɛpɛ. Na medi Yerusalem ho ahurusie, na me ho asɛpɛ me man ho, na ɔrente esu ne nteateamu wɔ mu bio. Wɔrenhunu emu abotafo a ne nanware bio, anaa akɔkora a wɔanwie ne n'eti. Na aberanteɛ bɛgye mfirinhyia wɔ ha ansa na wɔwu, na ɔde bɔneyɛni a wɔadome mu mpo adi mfie wɔ ha. Na obesisi adan atena mu, na wɔayeyɛ bobe nturo adi mu aba. Ɔrensisi adan ma obi ntena mu, na wɔrennua ama obi nni. Na me man na bɛyɛ sɛ dua na wɔn a mayi wɔn bɛdi wɔn nsa ano adwuma. Wɔrenyɔ adwumayɛhunu, na wɔrenwo mama mpɛkyɛwuo, ɛfiri sɛ wɔyɛ wɔn a Awurade ahyira wɔn asefoɔ, wɔne wɔn ma. Na wonya mfrɛeɛ no, mɛgye so. Wɔda so rekasa no, metie. Abɔdɔm ne odwamaa bɛdidi faako, na gyata awewura sɛ nantwie. Na ɔwɔ deɛ, dɔteɛ na ɛbɛyɛ n'aduane. Ɔrenyɛ bɔne, na ɔrensɛe adeɛ bio. Me bepɔ kronkron no nyinaa so. Awurade na ɔseɛ. Yesaia 36.
sɛ Awurade sie nie. Ɔsoro yɛ m'adwa, na asase yɛ me nan ntiasoɔ. Ɛdan bɛn na mubesi ama me, na ɛhe na me homebea wɔ? Na yenum nyinaa me nsa na ɛyɔ maa yenum nyinaa baeɛ. Awurade asɛm nie. Na deɛ mehwɛ no nie, deɛ wɔyɛ mmɔborɔ, na ne honhom abubuo, na ne ho popo masɛm ano. Deɛ wokum nantwie no te sɛ deɛ wokum nipa. Deɛ wokum odwan bɔ afɔdeɛ no te sɛ deɛ wobu ɔkraman kɔn mu. Deɛ ɔbɔ aduane afɔdeɛ no te sɛ deɛ ɔde prɛko mogya aba. Deɛ wɔhye aduhwam no te sɛ deɛ wohyira ohoni. Wɔn deɛ wɔyi wɔn akwan, na wɔn krae ne sɔ wɔn akyiwadeɛ. Me nso meyi amanneɛ bi mama wɔn, na mede tie wo soro aba wɔn so. Ɛfiri sɛ mefrɛe na obiara anye so, mekasae na wɔantie, na wɔyɛɛ m'ani so bɔne, na deɛ mempɛ no na woyiiɛ. Montie Awurade asɛm, mo anasɛm ti mo ho popoɔ. Mo nuanom a wɔtane mo a me din nti wotu mu no ka sɛ, Awurade nya animuonyam, na yɛnhu mo anigye, nanso wɔn ani bɛwu. Montie o, ɛne bi firi kuro no mu, ɛne bi firi asɔrefie. Awurade a otua n'atamfo ne yɛyɛ so ka no ne. Wonya nkyɛmeɛ no, na wawo. Awoɔ yɛ nya nkaano no, na wawo ɔbabarima. Hwan na wate yɛ bi pɛn? Hwan na wahu yɛ bi da? Wɔkye mo asase da koro, anaasɛ wɔwo ɔman prɛko. Ɛfiri sɛ awoɔ kaa Sion ara pɛ na wɔwo ne ma. Me, bɛma wɔbue awotwaa no, na merema wɔn wɔ. Awurade na ɔseɛ. Ɛno, me a mema wɔwoɔ no, mesi ano anaa? Wo Nyankopɔn na ɔseɛ. Mo ne Yerusalem ani nye, na mo ne ne ho ahurusie. Mo a modɔ no nyinaa, mo ne ne ho nsɛpɛ mo. Mo a modi ne ho abobo nyinaa, na moanum n'awerɛ kyekyerɛ nufu amen. Na mafi n'anim onyam mmorosoɔ ama mo bo atɔ mo yam. Na sɛ Awurade sie nie. Hwɛ, merekoa ayidie mama no, sɛ asubɔntene, ne amanaman ahonyadeɛ nso, sɛ asutena a ayiri, na moanom. Nkyɛn mu na wobɛturu mo, na wagyegye mo anankoroma so. Sɛ obi na kyekyere ne werɛ no, saa ara na me nso mɛkyekyere mo werɛ, na mo werɛ akyekyere Yerusalem ho. Na mobɛhunu, na mo akoma ho asɛpɛ no, na mo nnompe ayɛ huruhuru sɛ wira frɔmfrɔm. Na wobɛhunu Awurade nsa, ne nkoa ho, ne abufuo a emu yɛ den n'atamfo so. Na hwɛ, Awurade de ogya ne ne nteaseɛ nam a ɛte sɛ ahum bɛba, de abufuhyeɛ abetua n'abufuo so ka. Na ɔde gyaframa ayɛ n'ateatea, na ogya na Awurade de bebu atɛn. Na ɔde afena ne honam nyinaa adi, na wɔn a Awurade behwire wɔn mu bɛdɔɔso. Wɔn a wɔte wɔn ho dwira wɔn ho kɔ nturo mu, na wodi ɔbaakofoɔ a wodi mfimfini akyiri, na wodi prɛko nam ne akyiwadeɛ ne nkura no, ɔbɛbɔ mu awie sa. Awurade asɛm nie. Na minim wɔn ne yɔe ne wɔn adwene, na ɛbɛba sɛ mɛboa amanaman ne ɔkasa hodoɔ nyinaa ano, na waba abɛhu m'animuonyam. Na mɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ wɔn mu, na masoma wɔn mu nnipa a wɔafiri mu afiri no akɔ amanaman nkyɛn. Tarsis, Put, ne Lut, Tɛduakuntumfoɔ no, Tubal, ne Yawan, nsuo ano aman a wɔwɔ akyirikyiri a wɔntee me nka, na wɔnhunu m'animuonyam no, na wɔkɔka m'animuonyam amanaman no. Na wɔde mu nuanom nyinaa bɛfiri amanaman no nyinaa mu abɛyɛ ayɛyɛdeɛ ama Awurade. Apɔnkɔ so, ne nteaseɛ nnan mu, ne asako mu, ne mfurumu pɔnkɔ, ne yoma so, aba me bepɔ kronkron Yerusalem so. Awurade na ɔseɛ. Sɛdeɛ Israel amade aduane afɔdeɛ a ɛwɔ adeɛ a emu tie mu ba Awurade fie no, na meyi wɔn mu binom nso ayɛ asɔfoɔ ne Lewifoɔ. Awurade na ɔseɛ. Na sɛdeɛ ɔsoro foforɔ ne asase foforɔ a mɛyɛ no bɛgyina m'anim no. Awurade asɛm nie. Saa ara na mo asefoɔ ne mo din bɛgyina. Na ɛbɛba sɛ ɔsrane foforɔ daa, ne homeda daa na honam nyinaa bɛba abɛsɔre m'anim. Awurade na ɔseɛ. Na wɔbɛfrɛ di akɔhwɛ nnipa a wɔato me mmara no afunu a wɔn mu mmoa renwu da,
na wɔn gya nso renum da na wɔn ho bɛpuru honam nyinaa